Sɛn? Mpakyɛ mo ho yɛ? Ayo. Woba soro nso a yɛwɔ Bible, Quran, Abibifoɔ kosua kasa prɛko, Hyirapo, bodua ne krɔɔs, wopɛ deɛ he? Mede menim o. Na akɔ he asɔre? Kofi Gyadu no, ɔfrɛ wo fon so na ɛyɛɛ dɛn? But ɛna obisa me sɛ me sɔfo Isaac na mete ha na. Ɔfrɛ wo na ɔse deɛ? Ɔse me sɔfo Isaac ni. Ɔsɔfo Isaac ni. Ayo. Ɔde me nim na mete ha. Yee, ne nwe abɔ sɛ bi na ɔsan yale latrik. Asɛm Abigye, adɛn, adɛn, nnipa ɛwɔ akwankyerɛ mu, mo de nsɔhwɛ ɛne amanehunu. Sɛbi sɛbi mpɛduasa, sista yi, wɔyale ɛyi, tɛna, ɛna ɔsan ɛyale latrik. Wode no abɛtra TV so. Woka sɛ asɛm ho nni a, yɛbɛka sɛ woyɛ nyiyimu. Kofi Abigye. Awurade, boy wei. Ne yere no amɛfa no ankɔ a ɛnyɛ papa. Ɛna ɔfrɛ ɔfon so na ɛyɛ dɛn? Ɔfon fon na ɔto ɔpɛ me se me to ɛɛ me so me kunu. Nti wopɛ no? Ɛna ɔkaa sɛ membra Asen Dama no mekɔe na. Na asɔre firi aduru Asen Dama hɔ. Ayo. Mekɔ na ɔse mebɛhu n'abusuafo na ɔno nso ɔnkɔhu m'abusuafo no ɔma no meka sɛ. Ee TV so ne nsɛm. Me nso me ne maame no me papa o me maame o me nso me. Wo ne obiara. Ɛna mekɔ na ɔkyerɛ na ɔne bɛtena na ɔhwɛ me afei de ɛduru baabi ɛmba asɛm. Na wo ankasa woyɛ de adwuma? Me metɔn nsuo ne drink. Ahaa, wokɔɔ sukuu no duru sɛn? Mewie JSS. Ahaa, eti agya wo so ɔne wo bɛtena ɛna nso wopene so. Mo firi me ntie wɔ. Ɛna ɛyi ne yɛte hɔ ɔhwɛ me ɛduru baabi ɛmba asɛm. Ɛna ɔde ha wo. Mpakyɛ ɛna ɔkra me to ɔba Kumasi. Ɛna ɔsan si me sika sɛ mempra mefrɛ no a ne phone ɔtom mefrɛ no a ne phone sɛ mesan akɔ na ɔbaeɛ ɔbaeɛ a wafra sɛ me mɛkɔ Kumasi abɛpii n'akyi aba bɛrima deɛ a antoa na mankum. Ɛna Kofi Dadu no deɛ antoa nsuo nya ma gyina wo. Ɛpɔ dua ɛna tu ɔtaa kaa sɛ ɛna ɔno na ɛkaa sɛ me na ɔbi na ɔkaa sɛ mempena deɛ antoa na ma nkum ɛna mebaa Kumasi na Richard mu mebɛka mebaa me. Sɛ wowɔ mpena no mmienu baako de na Richard nso wɔ Kumasi ɛna Dadu nso wɔ Asen Dankaman sɛ ɔte hɔ yi woafa mmarima mmienu na na ɛte sɛn? Sɛ mebaeɛ no ɛna bɛrima no dɛ ɔbaa Kumasi ɛna mefrɛ no a na ne phone gya mekɔɔ gyaa bɛrima no hɔ. Wokɔɔ Richard hɔ? Ɛna meka kyerɛ no dɛ mepa me kunu hɔ ne phone adum. Ɛna ɔno nso ɔne me ɛdaeɛ. Wokɔ ka kyerɛ no sɛ wokɔ wo kun hɔ no phone adum no ɛna Richard no nso no wodaeɛ. Na adɛn na adɛn na wopene Felicity? Meka kyerɛ no dɛ me ne obi amfa mpɛ sika akɔ. Ɛna ɔsɛ agye ɔno da nsa. Na ɔde menta ne nkyɛn na kyerɛ sɛ mo nyinaa mo wɔ plan. Mo a yɛsom mo a yɛbɔ yɛsrɛ yɛsrɛ Awurade sɛ ɔbɛhu mo mmɔbɔ Felicity. Wotu ɔnom electric wo no a yɛ wokura yɛhu mmɔbɔ no. Wokura plan saa de nam yɛka mmarima mmienu abɔ. Ka sɛ. Ɛna ɔkaa sɛ menda ade kye a ɔbɛma me. Ɔne wo daeɛ ma adeɛ kyee. Ano bɛrɛ menim sɛ ɔne me bɛyɛ pii. Na na akɔhyɛ ne dɛm na ase nka mokɔyɛ mokɔto no. Eti da no wokɔ ɔne wo daa dodoɔ sɛn? Ato tu ɔne me daa ade kyeeɛ. Ɔne wo daa dɛm ɔna ade kyee. Na ɔne wo daa sei ɔne wo yɛ ne dodoɔ sɛn? Ɛdɔɔto. Hey, Felicity. Ɔne wura dɛm ɔna ɛdɔɔto. Abusuafoɔ calendar ababaawa adi aba ni o. List no. Bɛn mo monhwɛ list a wayɛ. Sisterhood ani da hɔ o. Wo ne ne da bi a na wabɔ date. Awurade Nyankopɔn. Ei! Felicity. Eti ɔmo ne wo da a na wabɔ date. Ah, wei yɛ Kwabena deɛ. Kwabena nko ato pa. Ah, Ɔne me da ade kye a na mamaake. Na adɛn na womaake? Ei, adɛn na me nso mekasa bie? Ɔde asaa me firi tra yee abirikyi ɛde asɛm bɛbrɛ na ɔno ɔde n'asɛm no wasere atwa. Ei, ɛnɛ deɛ adi no yie. Asɛm no agya agya agye tɛ o. Sɛ deɛ abigye deɛ ehu deɛ yɛ no o. Ei, abigye deɛ asɛm aba. Ei, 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 ei. Yɛnkɔ yɛnyɛ nkuo aka ho anaa? Ɛyɛ nkuo aka ho fire ointment. Free City. Na. Hey, ti wo so baeɛ na Bla Richard nso ne wo daeɛ. Ah, ne ɛsi w'asɛm wode akɔma ma efi hɔ. Wode akɔ Otec. Ɛno deɛ ɛyɛ aduabɔ no. Aduabɔ no na ade kɔɔ ho. Yes, wode kɔɔ Mama Efe. Anaa ade kɔɔ Otek. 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 Ɛna asan de kɔɔ Lawson. Ah, Lawson deɛ mepa ayi, mepa fourth one. Wo ba fourth na wo ma yɛ sɛn? Four. Abena mpatra sɛ, sɛ ɛnyɛ agorɔ. Woawo nkwadaa anan. Wo ne mmarima sɛn na awo nkwadaa nan? Three. Wo ne mmarima three na awo nan. Seesei sɛ wonyem. Yo, enti ɛno baabi a ɛhɔ no deɛ yɛ asɛm foforɔ na ade kokɔɔ ho. Mm. Nti afei na me me so aduru me nso me so. Meda ase. Eti wokɔɛ na Richard sɛ ɔno bɛda na ɛyɛ dɛ. Mekɔɛ mese me kunu waba Kumasi no mefrɛ no a ayi mefrɛ no ne Na Richard na wonim no dada? Ɔde daabi. Ah, na wokɔɔ ne hɔ? Ada ɔne ne te bɛn? But me ne no nte bɛn. Kasa. Ɛna mekɔɛ na mete me kunu mehwehwɛ no na mefrɛ no ne phone sɛ mete ne nɔmba no maa no. Ɔfrɛɛ no a ɔtee ne ɔtee bɛrima no nne na ɔkatee no. Ɔfrɛ no bio ma ɔmfa na mese no bɛsa akɔ no ɔma me tuo ɛɛ ɔde na me ntɛ na atekyea no mekɔ. Saa Richard ne sɛ saa da hɔ. Atekyea no mekɔ na ɔma me 2 million na atekyea na. 2 million. Ɛyɛ ne Richard wɔ tua ka sɛ ɔyɛ de adwuma. Ɔhwɛ ɔmaame toilet to ɛso ama. Ah, toilet deɛ sika nyɛ na ka sɛ. Ɛna mɛkɔɛ na bɛrima no ɔbaa hɔ na ɔtee me ɛhɔ na. Na wodi gyina kwan ade nkansia wanyɛ neɛ ɛkyɛn so ɛna wobɛyɛ ɛnea onyamo ka na nka woka wurade asɛm wo deɛ wo no nyaneɛ ntomɛ no na wahɛn mu den ɛyɛ Felicity wonim obiara no watumi akɔdi ne dan mu wo sɛ anadwo no nyinaa wɔne wo daayaa no woakɔ woku ho asa bɛdi ne dan mu 3 days. Hwɛ yie na wonya adwaman. Manka nkyerɛ sɛ mumufoɔ ɔmo pɛ sex. Ɔho sɛ wei nka ɔyɛ ayɛ mu ne hwene no ayɛ saa no kɛɛ mu mu lie ɔtete ne ho. Ɔho wura a wawura si fifi wura si fifi sɛ kye ate woyɛ pɛ nso ne wɔsere fili. Ah, Awurade ɔtumi o. Ɛna Richard nso san no wokɔdi 3 days wɔ hɔ na ɛyɛ dɛn? Ɛna ɔkaa ɔma me ɛyi 2 million sɛ memfa nkɔyɛ adwuma na mekɔnya nsuo ɛtɔn. Ɔbɔ wo dwantene 2 million. Na ɔde me mfa nkɔ na mekɔpɛ adwuma yɛ. Ɛna mekɔnya nsuo ɛtɔn bi a na metɔn. Ɛhɔ na ɔfrɛ me a na mekɔ. Tuntun pɔpɔ na ɔne me ada. Ɔfrɛ wo a na wayɛ dɛn? Ɔfrɛ me dɛ wafe me a na mekɔ. Ɔfrɛ wo sɛ wafe wo. Ei, Free City, ɛne agya ma mu ɔdɛ. Na wowɔ phone. Nti ɔfrɛ si wo phone so sɛ mafe wo na akɔ. Na wɔne yere. Ɛno na ɔka kyerɛ me sɛ ɔne mmaa five na awo five nkwa nyinaa wɔ ɛna de five fifa no deɛ ɔne no wɔ ɔno ni ha. Wɔne mmaa five awo five. Wo nso ne mmarima mmiɛnsa awo four. Ɛna mode akɔbɔ mu. Ɔbaa pa, ɛdeɛ na asie? Free City. Mede Kofi Gyadu momfrɛ no na ɔmpagya ne dua no, wampagya ne dua no a na momfa no mente ne dua no ngu n'akyi. Ɛna Rachel nso. Wo plan a wo wafa no wobɛkyerɛ yɛmfrɛ Kofi Nnatu na ɔmɛdane ne dua wanane a yɛmfrɛ dua no. Sɛ ɛyi mefrɛ no ne nua ba tɛ ɛyi edua no de ɔmo ba. Na ɛsɛ nyinsɛ wei no ne hwan na ɛnyam? Richard. Richard. Na wagye. Ɔno ɛn hmm ɔno mmea mma ahwete bɛka ɔte a ɔmo bi me anka me ɔne me da anka bɛyɛ ma manyem. Ɔse dɛ. Ɔte ɔno ɔmo bi me ɔne me da anka bɛyɛ ma manyem. Yɛ nkwanhyia korɛ. Ɔse ɔnyɛ deɛ. Ɔse ɔnwo bio ma wo ne Ɔnwo bio. Ɛna ɔse ɛyi ɔno ne me sɛ de bi anka bɛnyɛ ma manyem dadaada. Eti ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wei nyɛ nyɛ ɔno a. Na saa list wei yɛ hwan list? Ɔde ɔne me da ɔne me da atete a na mama ake date na mama ake. Kevin mo fa nto so ma yɛn. Ɔne na wo ne ne tena moanya sɛn? First December 2025 Monday. Ah, ayi, Mark na ɔne me da no Mark. Ti December no ɔne wo da 5. Ti debi ti Mark Mark ne nyinaa yɛ da a ɔne wo dedaeɛ. Hey Richard, wo deɛ ɔntumi nyi wo ti mfiri mu. Na dabɛn na twa to a ɔne wada. Mese ɛno a na ate kyee no. Ɛno a so kɔ. Ei! Na baabi a meda abɔnten na baabi a meda nsuo bɛn mesɛ dɛ frɛ no meka kyerɛ no sɛ. Wohwɛ da frɛ no. Sɛ ɛka kyerɛ no sɛ mafe no ɔse mmra. Hwɛ! Wofrɛ no na ase wafe no ɛna ɔse mmra. Na ɔno ɔte he? Sua me dwom wɔ baabi a ɔmaame toilet wɔ no. Ɔwɔ dan wɔ hɔ. Nti wo frɛ no na wose wafe no paa ɛna ɔse bra. Nti wokɔɛ na ɔsan de ɛyɛ wo ho adwuma. Kyɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa a wotumi sɛ n'ahan mu yɛ ne dɛ. Ei! Free city. Seesei yɛyɛ dɛ yi adaworoma na ayɛ ma Kofi Dadu no deɛ woahwɛ a nyinsɛ wei ɛho idea. Ɛyɛ Kwabena dea. Free city wohwɛ a nyinsɛn wei ne yɛ hwan dea Richard. Na afei nea gyae agyeduru no asɛm life ma no. Mbɛtɔ edua na ɛde edua no na mesu da yɛ a na asɛ nsuo fa me na Ah, ɛbɛfa wo. Dua no akyew. Ah, ɛbɛfa wo kɔɔ so ahan mu no. Afikyire ato atiri mu dodo. Ahan mu ayɛ wo dɛdɛɛdɛ. Fremfremfremfrem na no ɔdene. Ɔbɛfiri. Mepatwo Free city. Ma. Eti sese wobɛyɛ a wobɛwo ni yɛ wode ne bɛma. Sese wanya sɛn? 28, 29. Dabi, eh, boso afuro no na mese wanya bosome sɛn? Ɛyi, 28 eh, February na bɛna eh, 3 months. Date nso deɛ woboa. Ɔbɛbɔ akyerɛ wo. Na wakɔ eh, antenatal. Mate daabi. Wonkɔɔ dɔkta dɛm bɛn ano so. Mate daabi. Na Richard na ɔma sika no afa kɔe. Woka kyerɛ no ɔse deɛ momfrɛ no ma yɛneɛ. Seesei yɛmfrɛ mmarima no mu deɛ ne yɛmfrɛ no yi. Fili deɛ ne yɛmfrɛ no. Yɛmfrɛ ɔmo mmienu nyinaa. Baako abɔ dua no baako so nhwɛ. Nea mu sɛ deɛ wabɔ dua no sɛ dabɛn na ɔbɛdane. Yɛmfrɛ no frɛ ɛyi tɔtoro baako ma yɛ wae. Ee yaba adwuma o. Kofi na ɔde nsa Kofi Gyadu. Ɔyɛ de adwuma. Gala. Na ɔyɛ de adwuma. Ɔyɛ adamfo. Ɔtwetwe ɔmo a ɔpɛ na ɔte kyɛnse sika ma no ɛno bi na ɔyɛ. Wo kunu Kofi Gyadu no yɛ azaa. N'adwuma bie w'ano wo so ɔyɛ de adwuma. Ɔyɛ adamfo. Ɔyɛ azaa. Wɔyɛ ne sɛn? Sɛ ɛyi ɔfrɛ wo a na ɔte wo nua ɛte hospital ɛna ɔsɔfo ni na wonim na wasɛnte ma ɔmo a. Felicity wo bie kisi ɛne ɛnna wo mu asɛm yi. Ɔno yɛ ɔno yɛ ɛyɛ azaa. N'adwuma a ɔyɛ no no. Kurom hɔ hɔ ɛyɛ mpɛ mpɔ ɛtena saa na obiara yɛ. Hɛ wokɔ hɔ mbɛbu ahu. Ase da nkaman hɔ. Daaman. Daaman hɔ. Mɛmu wɔ eguo nyinaa sika ɔmo yɛ scammers. Ɔhɔ na adwuma no wɔ no. Ɛhɔ na ɔmo adwuma no wɔ no. Ɛhɔ na fɛ ɔmo scammers ni factory. Ɛhɛyi. Na wokɔ wohu sɛ anaa dɛn na wonka nkyerɛ sɛ adwuma saa deɛ nyɛ onyae. Ma ɔde mesi mmienu kɔ de ma ayi ne mpenafo. Ɔde ne deɛn? Wo sem. Na wo sem mmienu no wode yɛ dɛn? Ei, IBJ, ɛnyɛ mmabaawa na adrɛse na edi bad o. Kyerɛ sɛ, wei mu no wofa bɔne nsusu ɔ. Ei, Free City. Wakɔfa bɛrima a ɔskame, wonka nkyerɛ ne sɛ wɔnyae. Nsunsuansoɔ no bi bɛba wo so. Deɛ bɛkɔɛ na ne nua no, ne nua ba no ka. Richard, one. Hello. Hello. Nana Richard, ma hɛ. Ɔkɔra sɛ. Awurade adom o ka akyire. Yoo, wei deɛ wo maame ni o, Sompa, ɔhene ni ama Korankye Adazoa na me ne wo kasa yi. Ah, okay. Yoo, ababaawa fɛfɛɛfɛ bi ne se fɛfɛɛfɛ a egu n'anum, blackie bi, ne ho fɛfɛɛfɛ. Ɔse yɛfrɛ no Free City. Ɔkyɛ ɔse. Mese ababaawa tuntum fɛfɛɛfɛ bi aba me ha, blackie bi, ne se egu n'anum fitafitafita. Yɛ, ɔse yɛfrɛ no Felicity. Yɛfrɛ no sɛn? Felicity. Onim sɛ yɛfrɛ wo sɛn? Ɔse yɛfrɛ no Maame Yaa. Waa, wayɛ dɛn? Ah, ɔse wɔ, wɔ, sɛbi yɛsɔn, Nyame ayɛ mo adom. Wɔ, wanyinsɛn, na ɛm sɛ, nyinsɛn no, ɛm sɛ w'ani nnye ho nti, kagya yɛbusa wo deɛ nti a w'ani nnye ho, na mmoa bi wɔ hɔ a, yɛn nso yɛaboa wo. Pakyɛ ɔse. Hello. Hello, Richard. Yeah. Eh, me so ɔse wo se w'ani nyi nyinsɛn ne ho sɛ dɛn na ka yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɔhaw bi wɔ hɔ ne yɛbɛtumi aboa a yɛaboa. Ɔno na ɔno na ɛkasa. Ae. Nso ɔnka ɔsɛ asɛm a ɔka sɛ ɔse ɔnyem. Ah, ɔnka nkyerɛ wo sɛ wɔnyem koraa. Ɛna me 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 ne fɛ awɔ no a nyimpa sɛ wɔnyem deɛ adaa me ɛne ho na ɛne ho ɔno ɛna nipa nkɔmɔ sɛ meyɛ aborɔhɔ a. Mepaakyɛ wo gyina maame yɛ ana wonka nkyerɛ ne sɛ wonyem. Sɛ mbɛka kyerɛ no na ɔsɛ ɔnwo biem ɛna. Ɔsɛ ɔka kyerɛ a wosi wo nwo biem. Ah, na ge ah okay. Sɛ ɛna ɔka. Mayi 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 me nya adeɛ a awɔ deɛ but mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɛno koraa no ɔne me nni nkɔmmɔ biara. Nya deɛ a wobɛwo biom nti ɛsɛ wei na ɛhyɛ mu no yɛbɛyɛ no dɛn nana? Ɔne me nni ho nkɔmmɔ biara. Eti wɔn yɛ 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 ɔmmla no ɔne wobɛdi ho nkɔmmɔ anaa? Yeah, sɛ ɔno deɛ sɛ deɛ ɛyɛ okay a I don't know. But ɔno na ɛka kyerɛ me sɛ obi wɔ obi abɔ no dua na dɛn na dɛn na dɛn. Ah no deɛ dua no deɛ sɛ no deɛ sɛbi ɔbaa a ɔnyem na. Wabɔ no fɔlɔ dada Africa. Ah ɔde list nyinaa ba Richard. List a abaayewa yi ayɛ ekura no da a wo ne ne bɛyɛ ɛde ne bɛda bi asɛe wabɔ date o ne wamaake. Nyɛ asɛm ketewa list a ɔde aba no. Ɛnyɛ asɛm na mebisa sɛ mebisa sɛ phone no ɛda loud speaker wo tie. Ae wɔtie abaayewa no tie. Okay wɔtie. Ah wɔtie bi. Maame ya wotie. Ah. Dabɛ na ɔbaa yɛ abɛka kyɛ ne sɛ ɔnyɛ ne bisa. Adɛn na wo wo na wo fa Ɛnna no mede me yam ahwehwɛ me bɛka ɔsi a wowɔ piem nti. Sɛ mebɛka kyerɛ ɔsi ɛnna sɛ meka kyerɛ no ɔsi a. Medi ɛno a na mebɛka akyerɛ wo. Rich. Mpakyɛ sɛ ɔnyem a wɔbɛwo no problem. Mate maame yɛ ɔso onyem abɛwo. Why? Ɛwɔ twɛn. Ɛnni ɔsi ɔsi wɔn kɔ hospital da o. Eti ɔsi February 28 na wanya bosome mmiɛnsa ababaawa ɔne ne ɛyɛ adeɛ a Richard. Wɔsi February 28 na wanya bosome mmiɛnsa. Ose. Na ɔne me ne no hyia kɔ amanta no. Wosɛ ɔne ne hyia dɛn? Me ne no hyia kɔ month date month ɛna ɛna full month. Daabi wei deɛ date a wabɔ wabɔ tɛ first December 2025 Monday ɛna wabɔ date. Wosere hwɛ. Maame. Ɛyɛ asɛm o. Hey Richard wahyia o. List a list a ɔde abɛ ɔde abɛ tum anim no. Ɛyɛ mi dɛ paa sɛ asɛm bi sɛ ɔyɛ asɛm fi ne nan na waba hɔ nom a ati sɛ ɛti saa nkɔmɔ wi. Me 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 ɛnhwɛ saa noma no sɛ bi a ebi de sɛ kɔtena baabi anasɛ ebi nipa bɔne anaa bibi saa baabi baabi baabi. Ati sɛ me kyerɛ sɛ nipa na ɔno aba no ɔne bi saa nkɔmɔ no ɔno ne me hu no no me problem ɛso no no me problem ɛso no me hu no kakɔ month wei ɛbɛyɛ full month. Ɛneɛ wodeɛ date no nyinaa wɔ ha nti wodeɛ ɔde bɛba ahwɛ date no sɛ wodeɛ ɛnyɛ no a yɛwo a ne yɛakɔ ɛdi ɛno nti wodeɛ ma ne sika no nkɔ hospital why ma ne nkɔ hospital maame ya tena ase ne yɛmfrɛ deɛ wabɔ odua no so piwak bɛtena ase na wowie a meɛwie meɛwie wie a deɛ wabɔ ne dua no so yɛafrɛ busɛm ei ɛmɛɛma madi madi hmm anya aberanteɛ no Kofi Gyaduro sɛ hwan no anya no. Ei Free City ɔse wo nyem bra wɔbɛhwɛ wo wɔbɛma wawo. Na nkɔ ha ɔtɔ ɔte ɔbɛsɛ ɔmaame bɛ hu ɔnkɔ ha gya ama me. Hwɛ ɔmpɛ sɛ ɔmaame bɛhu sɛ dɛn ɔsɛ ɔmpɛ sɛ ɔmaame bɛhu sɛ dɛn wo ma nan na ɔmo ɔmo papa wɔ yi a obi na nkɔ ha dan afɛ nan kogu one hello. Yes. Kofi ma ma hɛ. Hello. Na ho te sɛ. Bɔkɔ. Mepaakyɛw yɛfrɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma Ɔsompa TV so wonim maame yaa. Mepaakyɛw sɛ dɛn? Mesi yɛfrɛ me ɔhene ni meyɛ adwuma Ɔsompa TV so. Wonim maame yaa abaayewa tuntum fɛfɛɛfɛ bi. Ah, mepaakyɛw. Ɔse wabɔ ne dua adaworoma na nka yɛsrɛ sɛ Mmɔ ne dua o. deɛ ɔde ay- ɔde ayɛ obi afakyɛ no ne yɛnna ne dua no wae paakyɛw. Ɔhɔ me mmɔ ne dua. Mabɔ. Mmɔ ne dua biara. Ɔse wabɔ ne dua na ɛsɛ ɔda a Ɔbɔ ɔboa. ɔbɛso daeɛ ne nsuo. Wabɔ dua no. Ankasa na ɔte hɔ no no. Mede adwa no wabɔ. Kofi ɔde ato so. Ah, ɛneɛ sɛ ɔnane deɛ a, na Abraham pade no bɛkɔ n'afiri no adane agu no so. Wei deɛ tiatiatia. Na wowɔ sika a de kɔdan dua no. Ɛneɛ ne wapɛ sika. Na yɛ deɛ yɛ sika nane dua. Saa frɛ no. Mesa Champɔ deɛ tonte ho bra yɛfrɛ mu. Eh, Felicity bɛtra akonnwa mu. Na agorɔ so. Ɔba nka woyale latrike deɛ nka wodwen ho. Wahan mu deɛ wabiem. Fili. Ma. Maa ne so. Ma. Nyame wɔ tumi o. Ɛna aka ne sɛ. Yo. Seesei no, wo so wo maame awu, papa awu, abusuafoɔ no, hwan na ɛwɔ hɔ? Wo nuanom wɔ hɔ? Basaa. Bue w'ano. Wo na atɔ so sɛn? Me maame ba, me na meyɛ panin na me papa mpa, me na meyɛ kaa akyire. Nti wo papa side no deɛ wowɔ nuanom? Moyɛ sɛn? Me meka ho 20, me na meyɛ kaa akyire. Woka ho sɛn? 20. Ah, ɛne ɛwowa fa papa gyen sen. Wobɛwowa me yɛde bi ato so. Hey! Na wankasa wofiri kuro bɛɛ so? Wankyi nkyerɛ a. Borɔmade mu eh, wankyi kukuro nkyerɛ a. Na sɛ ofie wo kurom wɔ abosom de etim hɔ nyɛ bosom ketewa. Eti wɔ so wɔ nane ɛne ɛkɔ hɔ yi. Kukuo nkyerɛ a sɛ nyɛ asɛm ketewa. Nyɛ mo kurom deɛ ɛnyɛ yie no. Ɛyɛ no ɔmo yɛ no bosome bosome. Me me nansi de me nkɔ hɔ de me me nkɔ ha de. Na nkyerɛ a deɛ ɔbɛyɛ de Kumasi. Ha na yɛpɛ sɛ ɛyi ha na yɛpɛ wɔ no. Ahaa. Seesei no, Richard sɛ wo ɔbɛhwɛ wo. Ɛɛ ɛɛ wo kunu no mu mmienu yi, first husband no, ɔse nyinsɛn no, ɔmmɔɔ wo dua biara. Ɔbɔ. Ɔbɔɔ ne sɛn? Sɛ mekɔɔ se me me mekɔ Kumasi no mefi n'akyi afa bɛrima a. Ɛna wobaeɛ nso sɛ obi nso ne wo abɛda. Aha. Saa time no obiara ne wo nnae. Ma ayi Rachel ne me dae mekɔeɛ na ɔbɔɔ me dua. Ɛdeɛ sɛ ɛbɛnya wo. Cause ɛdeɛ nti na wo ne obi te na wosan ma obi ne wo kɔda. Enti ɛbɛnya wo. Woayɛ wo ho sɛdeɛ w'adwene nyɛ no na wo nan mu na wosɛe mu. Ɛna wosɛe mu. Ɔho. Adɛn na wonyɛ family planning, Feli? Ah, wei ne ɛno de na me ho ampɛ ɛna wei nso na menim sɛ ɔno Ah, mpɛ. wopɛ sisim da pɛte kɔnwi. Wo ho mpɛ. Nti woyɛ a na ɛyɛ wo dɛn? Na asɛ mayɛ kɛse na mahyɛ adwuma nti na megyae. Ɛna wogyaeeɛ. Nti sɛ free range nti nsese nkora nan no ɔmo ɔmo wɛn. Sɔfo maame. Sɔfo maame bɛn? Ɛyi ɛm ɛ baabi a yi m maame nua sɔfo maame sɔfo maame na wagye nkora no. Wagye nkora nan no nyinaa? Ah mmienu. Ɛna mmienu ne wɛn? Mmienu baako ɔpapa si ne kwasi na baako yɛ kurom ɔpapa hɔ. Yɛde baako nso kɔ sirim. Ɛsa wokyɛ wowɔ a na wode kyekyɛ. Yo tena aseɛ Lawson. Case number one, number two, Joyce Boakye, ɛhe na ofiri baayɛ? Da kwadwom. Na yɛ a na ɔmo wɔ he a? Awuraa, yɛ ni agorɔ o. Ate? Ɛhe na Joyce firi baayɛ? Da kwadwom. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu? Godwin Ama Amoa. Wɔn nso ɔda kwadwom hɔ a. Kaa! Ɔda yi nkɔ. Amfa dɔko ama. Da kwadwom amfa dɔko ama. Ɛte sɛ ɔbaa fɛfɛ. Ɔbaa yi show yi so ɛwɔ Bible koran bibifo kosua kasa prɛko hyerɛn abodua ne cross pɛ deɛ. Maa no so maa no so. Wokɔ yɛn asɔre? Lighthouse. Ee aborɔfo asɔre. Ɛnea mo deɛ gyama mo nkyea. Mo wɔ nkyea. Lighthouse light aborɔfo deɛ ɛndeɛ sɛ mo nkyea. Anaa hello hi sister brother. Anaa mo nso mo wɔ nkyea. Mo kyea sɛn? Shalom. Shalom. Mo agye so sɛ peace. Yɛnua shalom. Yɛnua shalom. Lighthouse nyɛ eh, Bishop Dag Heward Mills. Yɛnua shalom. Aha yo. Fansa bue w'ano kasa. Ɔyɛ mpakyɛw. Joyce fansa nifa to Bible no so. Na bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Yee Joyce ma w'ano so ɛ. Ɛyɛ me. Ɛhɛn Joyce Boakye. Joyce Boakye. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Sɛ Bible. asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a Nokorɛ mebɛka yi. nko ara. Nokorɛ nko Menni ara. ntorɔ. Menni Onyame boa me. Nyame. Ɔda. Maame Joyce asɛm bɛn na aba? Pakyɛw, ɛyɛ boy no a yɛfrɛ no Godwin no. Me ne Boy no bɛn te. yɛfrɛ no Godwin? Me boy boy no a na me ne no te no. Me ne no nyinaa na ɛte TUC. Me ne no nyinaa Joyce, na ɛte TUC. ka sɛ bɛɛma a na me ne no te. Why mɛnka sɛ boy no? Pakyɛw, me o ka sɛ. Bɛɛma a na me ne no te. Ɛhɛn. Ɛwɔ TUC. Mhm. Nti yɛtena kyɛe, ne yɛkɔ bɛyɛ 3 years. Nti mo. Wankasa wo mfie sɛn? Mewɔ 28. Ah, saa nyina pɔɔ bɔn asere wa de sɛ la. Ɔha de hana, owio de yona, akokɔ de comfort. Boy, akyekyedeɛ de chairman, foɔ de foreman. Ɛnyina pɔɔ bɔn. 28. Okay. Ti wo hyia no sɛ mo boyfriend girlfriend. Ayo. Ti patro ɛwɔ mu na na nyinsɛn bae. Nti nyinsɛn ne baeɛ Mo tra di sɛ ansa na nyinsɛn ne ba. Oh, ne yɛ kɔ bɛyɛ 3 years. Na no ɔso ɔpɛ ba. Nti wo ma no. Ɔnkaa so ɔpɛ. Nti deɛ nti na wama wo ho ban. Pɔsolomotu ne Lydia, wonim ade koro? Amfa. Ah, akwadaa no a ɛwɔ ade sɛ owuo mu nkwa mu o. Wɔma wo mu ne kwasea saa. Na wankasa na wohyia abɔɛ no na ayɛ de adwuma. Wobɔ tiri, woyɛ hairdresser. Ɛna ɔno nso yɛ dɛn? Oh, ah, yɛatwerɛ agya nurse. A wanya ne posting. Fine. Mmerɛ a wohyia no na ɔyɛ adwuma no. Na ɔwɔ mu dada. Okay, kasa yi. Nti nyinsɛn no baeɛ no, na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnyɛɛ ready sɛ ɔbɛwo. Nti ɔbɛtu ama wo? Ayo. Nurse deɛ sɛ ɔno abɛwɔ ɔpa ne atu ɔnyinsɛn mu. Nti no, mensɛe no. Hwɛ. Ɛna mese yoo mate. Nti hospital bi wɔ Ɛmmɔ din, runabout ɛmmɔ din, ɛmmɔ side hospital no hɔ. din. Ahaa. Ɛna mekɔeɛ. Nti mekɔeɛ na mekɔ kyɛke me na menim sɛ menyem. Nti mekɔeɛ a wɔn kyɛke hwɛeɛ na wɔn se menyem but nyinsɛn no ɛda me yam. Ɛnya mmɛtɔɔ awodie no mu. Ɛna me se okay. Ɛna mebisaa no sɛ nti mɛtumi anom aduro anaa? Ɛna ɔse aduro deɛ sɛ meka sɛ mɛnom aduro a ɛbɛha me because nsuo no a akoraa no bɛba abɛda mu no adi kan ahyɛ na akoraa no na ɛmmɛdaa mu. Nti menom aduro a ada sɛ mogya bɛtumi ama mafa mu awu. Nti ma menum aduro. Nti deɛ mpɛ sɛ meyɛ biara no sɛ mpɛ sɛ meyɛ a membra hɔ but menkɔ na nyinsɛn no ɔmo nya nhuu sɛ Ɛdi menyem sei anaa anaasɛ saa. ahaa nti menkɔ ɛdi bɛyɛ 2 weeks a na maba. Nti ɛdii 2 weeks no na mekɔɛ mekɔɛ na abɛtɔ mu na ɔka Abaamuwa fɛfɛ ɛhyɛ w'akyi yi mepaakyɛw. wayɛ w'ade o mese nkora no moyɛ sɛ mobɛgyegye wɔn a ku wɔn bɛku mo no sɛ mo deɛ mo se mo abaabaa mo ahan mu ɛyɛ mfɛ ngom na mo mo wie a mo anonom nnuro abubu nkora ne nkwasea ɛma dane dwonsɔ ma dwonsɔ no tataata ebinom nso sɛ da. Nti mekɔɛ no mebaeɛ na mebɛbɔɔ no amaneɛ sɛ sesei no yɛse abɛto nti manya 6 weeks 1 day ɛna ɔse oh okay nti sesei deɛ ne ɛbɛyɛ ɛna mese me deɛ nurse ni na ka kyerɛ me sɛ mede aduro ka a mɛwu mɛwu nti nyɛ adeɛ a mɛsɛe no ɛna ɔse ɔno nso nyɛ ready ah nti mensɛe no ɛna me nso mese kyenkyene a mensɛe no nti ɛde akasakasa bebree ba nti ɔmaame bɛkaa bi mefrɛ ɔmaame ne maame ne bɛka sɛn? Ɔno nso foa so sɛ mensɛe nyinsɛn. Ɔyɛ di ani boy no ɛdi ani. Ɔmo half yɛ Mfante side. Na ne maame baataa no ɛbɛgyina mu sɛ kotu anyinsɛn ɛwɔ berɛ a maame no ɔni babaa ɔ Pakyɛ dɛ. Antira. Nti ɔkaa sɛ mensɛe nyinsɛn ma ne de me bɛtoo me fie wura anim. Maame no sɛ ɔse ne reason ne sɛ nti ɔse sɛ nyinsɛn. Ɔse ɔmpɛ musuo biara wɔ ne fie. Ɛdeɛ ne musuo no ne deɛ he? Me menim deɛ nti a ɔkaa saa asɛm no. Bɛhome yes tena ase home mbu tena ase ei ei woka mma asɛm a yɛsɛ wo tan ma hwɛ ame se moahu ne ba no ho fɛ agudie bi ɛhyɛ akora yi akyi hwɛ akora no ho fɛ baatan a obi ne wo ba nyem no wompɛ musuo to wotumi maame Mfante ɛhyɛ ma oku de pɛɛse hyɛ ɔmɔtoa mu maame Mfante de ne pɛɛse hyɛ mɔtoa mu ɛhyɛ ma oku kua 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 ɛkɔhu fie wura sɛ yɛkɔtu anyinsɛn onyame fa abɔ ne nkyɛw mbusu yɛ nkɔmmra ɛna wo se wase no de bɛto wo fie wura nim sɛ deɛ Ɔde bɛto n'anim sɛ ɔne me nkasa. Na kɔsɛe nyinsɛn. Menkɔsɛe nyinsɛn. Nti me fie wura no nso bɛyɛ ɔno ɔde yɛɛ no kasa kyerɛ sɛ ɛbɛboa me a ɛno deɛ wɔ me a me hɔ. Ɛmmoa me nso ɛwɔ me a. Ɛna meka kyerɛ no sɛ sɛnea ɔmo aka no deɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛyɛ menyɛ. Na ɔse yoo. Makɔ doctor aka kyerɛ me sɛ meyɛ a mɛwu deɛ. Nti maame no ka kyerɛɛ no sɛ ɔne me me Maame nkasa. bɛn? Mase Wase no. no. Ɔne me me nkasa sɛnea ɛbɛyɛ a mɛte aseɛ. Na Ɛna me nso akɔtu anyinsɛn. Makɔyi ato agu na meka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛyɛ da. Nti maame no ɛsaa frɛ papa no bisaa no sɛ akɔsi sɛn. Ɛna papa no kyerɛ mu kyerɛ no sɛ ɛnyɛ adeɛ a mese mɛyɛ. Nti na papa no ne me di nkɔmmɔ. Papa bɛn? Yɛ fie wura no. Ah, ɔyɛ bɛrima. Ah. Ah, okay. Na ɔne me di nkɔmmɔ. Me nso na deɛ meka ara na meka. Nti na sɛ ɔmo ba bɛtena ase maame no baa fie hɔ. Ɛma yɛ Wase no. Ae. Ei! Ɔne ne ba no nyinaa ba ma yɛtena ase. Wase ne frɛ nsɛn? Eh. Wonim wase din? Menim ne din na mekae a mabɔ akyɛ. Wokae a wobɛbɔ? Mewerɛ. Yo. Wanso Sophia. Ma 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 maame Sophia. Ɔkɔ he asɔre? Ɔkɔ Methodist wɔ Pataase. Ɔkɔ Methodist asɔre wɔ Pataase. Ɔka Susanna Wesleyfoɔ maa ho. No. Ɔyɛ ma ɔyɛ Mercury panin meboa. Christian country ebi ni. Ka sɛ. Nti yɛbɛtena ase no na ɔka kyerɛɛ me sɛ me deɛ memma yɛnkɔyɛ na ɛka a ɛbɛbɔ biara no ɔmo ara bɛtua ka. Ei! Na adɛ bɛrima no ɔno onyem no no wɔ ɔyere anaa? Pakyɛ dɛ. Wɔ ɔyere. Pakyɛ. Na mmerɛ a wo ne no retwe mpena no wase no yɛ biribi kyerɛ sɛ wɔmpɛ sɛ ɔne ne ba no bɛtwe mpena. Me me deɛ me a meka kyerɛ maame. Wonyaa sɛ wotwa ho sɛ toonoo yi. Ɛdeɛ koraa ni a. Me a me deɛ meka kyerɛ maame ne sɛ me ne ne ba no na ɛwɔ hɔ. Na me me ne boy bi atena wo baako. Nti maame no ka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ tena a yɛte no nyɛ sɛ bi a ɛha no. But me me boy no a me ne no awo baako no, ɔyɛ atiritiri asɛm kakra nti ne ba no pɔn adwuma a, ɔba anadwo. Nti ebia obetumi akɔfa biribi apira ne ba no wɔ kwan Sɛdeɛ. so. Nti ɛna me mebɔɔ ne ba no amaneɛ sɛ sei ne sei na ɔmaame reka. Ɛna ɔse ah adɛn ɔyɛ akoraa? Ɔno no nyɛ akoraa. Ɛna mese okay ɛneɛ mate. Ɛne ɛkɔɔ so ne ɛte hɔ. Ɛna nyinsɛn no baeɛ. W'ase no ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔtɔn pie ɛne milk. Ɔyɛ meat pie? Pakyɛ. Maame a ɔyɛ meat pie si kwan ho anadwo. Nkɔ no ba ho da. Ɔde si pata ase hɔ. Dabi ɔtɔn ne fie. Ɔno ayɛ no wɔ ne fie. Anadwo. Anadwo na ɔyɛ pie no. Adɛn? Na ɔde drink aka ho. Pie no nko ara. Anwummere na nkurɔfoɔ kɔ fie kɔtɔ. Ɛne yɛ special paa meboa. Ɔbrɔ no bɛɛ so. Ma wano soro koraa nso ɔm deɛ wama me tie ne. Ɛdeɛ na asɛ w'ani gye ɛtɛ w'asɛ wo ho wo ho atɛw bi no TV so no a waba no anaa. Hmm. Kyɛ sɛ ɛyɛ me nwanwa sɛ baatae ka wo mpo deɛ ɔba ne sɛ wɔmpɛ no wo na wosɔ mu. Obi nim deɛ ɔbɛhwe obi. Hwɛ agudeɛ pɛ ɛhyɛ akora yi akyi. W'ase no wo ba fɛfɛɛfɛ wahunu da. Kasa yi. Kasa ɛnuru hɔ. Ɛna ɔse still aa no kɔyi anyi sɛ. Yɛbɛtena ase. Nti yɛbɛtena ase na mese me busuani biara nni ha. Nti sɛ me mɛgye atum sɛ mɛyi nyinsɛn no a gye sɛ me busuafoɔ mebɔ wɔn amaneɛ. Nti ɔyɛɛ na ɔse w'abusuafoɔ bɛn na akɔbɔ wɔn amaneɛ? W'abusuafoɔ ba a w'abusuafoɔ bi aba ha sei. Ɛna me se sɛ me mewɔ nua mo nti mewɔ me nua panyini wɔ hɔ mɛfrɛ no aka akyerɛ no na sɛ ɔbɛba a wabɛtena ase na wabɛdi agyina mu. Ɛna ɔse ɛneɛ memfrɛ me nua panyini na ɔmbra. Ɛna me se yoo. Maame no ne mma yɛ sɛn? Mmarima four. Ɔni ba baa? No wonder. Kasa. Nti ɛna me mefrɛɛ me nua na me nua no se ɔno saa nneɛma bi sei deɛ ɛnyɛ adeɛ ɔbɛba nti ɔmma mmɛdi akyire koraa nti mentu m'adwene na mentena me baabi. Nti ɔmo san bɛbusaa me na meka kyerɛɛ ɔmo sɛ me nua no se wɔmba nti nyɛ adeɛ a mɛyɛ. Nti na asɛ ɔmo ayɛ no sɛ sɛ woa na wanyem wo nyinsɛn nti no ɛna yɛse kɔyi gu na anyi ngu a nti woafa wo nyinsɛn saa na na ɔmo adwene ayɛ ɔmo. Nti maa m'abusuafoɔ bae baa maame no hɔ de bɛtoo n'anim sɛ ɔmo dehyeɛ no ne manyem nti seesei no ɔmo de nyinsɛn no reba fie. Ɛma maame no ka kyerɛɛ no sɛ wɔn deɛ nyinsɛn deɛ ɔka se wasɔ mu a ɔnsɔɔ mu because ɔngye ndi sɛ ne ba no ne me na nyem. Wokaa sɛ wɔnkɔyi no afei deɛ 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 ɔde toa so no. Ae. Yoo. Ɔnnye ndi sɛ ne ba no ne me na nyem. Nti ɛyɛ na me me aunty kaa sɛ na sɛ ɔba no nso wɔwɔ ha yɛbɛtumi abusa no. Wankɔfrɛ ne ba no amba. Yɛreka asɛm no wamma ne ba no ammɛtena mu bi. Bɛ mma mmaayewa montie o, Maame Sophia a ɔkɔ Methodist asɔre wɔ Pata ase Methodist, ɔyɛ meat pie anadwo wɔ TUC. Ne mma mmaa, ne mma mmarima nan no, mo a mose mo moagyiga a mobɛkɔ fie hɔ no, montie. Wakye ne ba hyɛ dɛm, barima tootoosi, ɔno nso abaamuwa a ɔno awie sukuu yɛ nɛɛse a wakɔfa obi ba baa ne nanyem no, deɛ ne maame reka no ɔtie. Ne maame di anim sɛ yɛnkɔtu obi nyinsɛn mu. Enti monnyegye mo anim wɔ saa maame no ho. Yoo. Nti yɛbɛtenaa ase kaeɛ no, ɛna ɔse a me me ne ne ba no rekasa a na medidi no atɛm. Ɛna mese me mandi no atɛm. Asɛm a ɔka kyerɛɛ me wɔ phone so no, ɛno na ɛyɛɛ me ya. Ɔkaa Because sɛn? ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔmpɛ musuo wɔ ne fie. Maame no Nti sɛ ɔmpɛ maame no ka musuo. ahaa. Ɛna mekaa sɛ ah adɛn nti na ɔreka saa? Anaa akwadaa no a menyem no na ɛyɛ mmusuo anaa sɛ sɛ wɔbue n'ano ka saa deɛ ne Nyame bɛtua ne ka paa. Ɛna maame no Wokaa se. sei kyerɛ w'ase. Pakyɛ. Ah, wo nso wonyɛ tim ketewa. Woka asɛm sei kyerɛ w'ase sɛ Nyame bɛtua ne ka. Yoo, ɛwɔ wo hɔ. Mo deɛ mo sɛ m'ano no, m'ano no. Na nea ɛnte sɛɛ, w'ano te sei deɛ a, ɛneɛ sɛ nyɛ. Ka sɛe. Nti ɛne ɛbɛtenaa ase na me nana kaa sɛ mempa maame no kyɛw. Ɛna mebuu nkotodwe wɔ n'anim na mpa mepaa no kyɛw Ɔma sɛ ne ba nware wo. deɛ mekaeɛ no, mayɛ mfomsoɔ na na me bo afu, nsɛm no a na metete no na aboro me so nti na ɛmaa mekaa saa. Ɛna mepaa no kyɛw. Ɛna me mepa no kyɛw koraa mesɔ no mu na ɔretwetwe ne nan. Ɔretwe ne ho amfa ne nan ankɔ. Ɛna me deɛ me aunty ka kyerɛɛ me sɛ manya apa no kyɛw no deɛ, mapa no kyɛw awie. Nti mehyia no abɔnten a, menkyea no. Nti mekɔtɔɔ adeɛ, meba na mehyiaa maame no. Mekyiaa no na wahwɛ me soro ne me fam na wabu m'anikyie, na watu atene na wakɔ. Ase wo korafoɔ ni. Na watu atene na ɔkɔ. Nti ɛna mefrɛɛ me aunty bɔɔ no amaneɛ sɛ maame no mekyea no a ɔngye so nti no me deɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛfɔɔso sɛ mekyeakyea no Bɛɛma no bio. nso ammeki attempt biara sɛ ɔbɛba. Ka Ɔno sɛ. koraa deɛ ɛfiri hɔ no asɛ ɔmaame ɛna ɔne me rediili Ei! ɛna ɔno no atwe ne ho. Akɔgyina nkyɛn. Akɔgyina nkyɛn. Yoo. Nti ɛhɔ no na nyinsɛn no pieeɛ. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ seesei a mekɔ hospital nti ɛwɔ sɛ ɔma me sika na mede kɔ hospital. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnyɛɛ ready nti sɛ me mepɛ me nyinsɛn deɛ ɛno deɛ ɔnnya me hɔ. Ɛna mese okay ɛneɛ mate. Nti na mɛkɔ hospital biara me m'adwuma kakra no a mayɛ no a mede sika no atoɔ no ɛno ara na mede hwɛɛ me ho ara kɔpem sɛ menyaa menyaa 6 months. Menyaa 6 months na me aunty mo sɛ ɔmo ntena ase ɔmo bɛma no asɛnde sika no. Ɛna mese oh ɔmo de ɔmo ntwa so because ɔmaame koraa se ɔngye ndi sɛ akwaraa no yɛ ne ba nti ɔmo de ɔmo ntwa so. Sɛ ɛyɛ dɛ aa a mewo akwaraa no wie a ɔmo kae sɛ yɛbɛyɛ DNA nti yɛhwɛ yɛwie yɛyɛ wie na akwaraa no yɛ ne ba a ɛka a mabɔ biara no na ɔmo agye m'adeɛ ama me nti me deɛ ma ɔmo nha ne sɛ ɔmma me sika. Nti ɛwɔ mu ara na ɔsɛndee me 3.5 na meka kyerɛɛ Bɛɛma no no. ae ɛna meka kyerɛɛ no sɛ mesɛnde ne sika ama no back nti ɔno deɛ DNA no me metwɛn yɛse yɛnyem koraa a yɛtumi yɛ na ɛno ne bo ɔɔden nti me deɛ mewo wie a yɛbɛkɔ akɔyɛ ɛna ɔmo nyinaa te aseɛ ɛna mehwɛɛ me ho ara nti mekɔɔ me maame hɔ no manya 8 to 9 months no mayɛ mmerɛ na mekɔwo nti mekɔɔ maame hɔ na maame mo se maba no magya adwuma no mabɛtena fie asɛ biribiara bɛdɔ ɔmo so nti ɛwɔ sɛ ɔmo ma ɔmo sika. Ɔka kyerɛ ne sɛ na me me sɛnde sika no a ɔmo sɛnde sika no a na ma sɛnde aba no sɛ mempɛ mepɛ a nka ɔsɛnde a nka mɛfa. Ɛna me aunty sɛ sɛnea moyɛ kyerɛ akora no ɛnyɛ ɛno nti na ɔno nso yɛ saa no na nka ɛyɛ wo ba a nka wonte aseɛ saa asɛ yɛayɛ biribiara ma mo mmerɛmmerɛmmerɛ deɛ mopɛ na mode yɛ akora no. Maame no sɛ a wo deɛ yɛate yɛbɛsɛnde sika ɔmo nsɛnde na ɔmo asa afrɛ ɔmo na ɔmo asa aka no biom asɛ me aunty yɛ a na ne bu afu ayɛ sɛ deɛ ne bu afu no ansa na ɔmo atumi asɛnde sika no. Ahe na ɔmo de bɛba? 3.5 na deɛ ɔde ma me month no. Nti awoɔ kaa me no ɛna yɛkɔɔ ɛyi Atonsu Hospital ɛhɔ na mekɔɛ. Nti na mekɔɛ me ho nneɛma no a metotɔɛ no na ɔma me sika nti mantotɔ ne nyinaa nwie. Nti me sister ebi wɔ hɔ a na ɔma aka akyerɛ no sɛ mehia biribi sei nti ɔnkɔtɔ mmra na me sister akɔtɔ aba. Nti mewo wieɛ no ɔmo yɛ me CS. Nti mewieɛ na ɔmo se saa adeɛ a ɛka na ɛwɔ hɔ no ɔmo frɛ efie na ɔmo mfa mmra na sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo bɛtumi adrɛse me kuro no ama me. Nti na me sister nso na ne ho sika nyinaa asa. Nti yɛfrɛ boy no a wɔse mehia details ansa na matumi akɔ akɔpushi sika no ama mo. Ɛna me sister se ah na obi a yɛntua sika yɛde yɛma yɛ receipt ɛde ma wo. Ehia details. Ɛde ma wo. Nti me deɛ asɛm no a woka no deɛ krakye sɛnde sika no ma me na memfa ntua ɛyi doctorfoɔ ne ka na menyi akwaraa no mfiri ha. Nti na asɛ wɔtwetwe ne ho. Maame daa hɔ a maame kuro no koraa no na nsuo firi mu ba because na ɔmo ntumi mmɛdrɛse ma me because ɛwɔ ɛwɔ sɛ metua sika ansa. Ewu a ei. Nti gye sɛ mbɛtua sika ansa baa mewo wei no nso na wei nso yare ne yɛagye wei nso ato hɔ a ne yɛrehwɛ no. Nti ɛna me sister bu fuiɛ ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ sɛ wansɛnde sika no ama a ɔbɛkɔ akɔ report ama apolicefoɔ because deɛ ɔyɛ no ɛyɛ akwaraa no ɔyɛ ne ba sɛ ɛnyɛ ne ba a ma wo akwaraa no awie nti ɔmo mbra hospital mu hɔ ne yɛnkɔyɛ DNA no. Na asomdwe mmra. Na asomdwe mmra. Ɔmo eyi ɔmo aso nti ɛwɔ hɔ ara na ɔmo sɛnde 3000 ɛna yɛde tua hospital foɔ ne ka. Nti na aka me ba no. Nti ɛyɛ na me sister se sese deɛ menyɛ sure sɛ sika a ɔmo de aba yi deɛ mefrɛ koraa Ɔmo ebiem mfi. bɛba. Ɛna me ara me mede me deɛ kakra a ɛda me ho no mede tua aka ɛna yɛyiiɛ ɛna yɛde kɔɔ fie. Ba yɛbaa fie no mu aka yɛabɛtena fie yɛbɛdidi ne adeade. Biribi a gye sɛ yɛfrɛ ɛbɔ ɔmo amanneɛ sɛ ebia yɛbɛdidi akwaraa no hia pampers anaasɛ biribi sei. Na ɔmo bɛtoo ne din. Akwaraa no nyaa 9 months Ansa na ansa na ɔmo bɛto ne din. Afei deɛ maame no bɛtoo akwaraa no din. Yɛkɔyɛɛ DNA no. Moayɛ DNA no awie. Pakyan. Mokɔyɛɛyɛ. Ɛyɛ ne ba. Eti ɛ ɛ woyɛ mokɔ mowie yɛ a mokɔyɛ a ɛyɛ ne ba no ɔka ɔse deɛ. Yɛkɔyɛ wie na ɛyɛ ne ba no ne hwɛ no mu no. Asɛ wayɛ n'adwene sɛ deɛ ɔbɛnya na ɔde bɛba. Ɔnhwɛ no yie. Bosome ɔma me 400 cedis. Ba ɛno deɛ ɛsɛ ɛyɛ o. Ɛsɛ wo manage. Menim saa. Ɔma me 400 cedis. Cause akwadaa a Mate ɔnkɔɔ sukuu aseɛ. a ɛdeɛ 400 deɛ maame yɛbɛka nokorɛ akyerɛ ɛyɛ normal. Sɛ ɛba Ɛno wɔ deɛ awadeɛ mate a. aseɛ. Ɛɛn. Ɛno deɛ sɛ me ara menim sɛ me nso mewɔ kakra a mede Ahaa bɛ wo nso wode bɛ support. support. Nti ɛyɛ na meka kyerɛɛ no sɛ seesei ɛdan no a mete mu no aso ɛna baabi a meyɛ adwuma no nso ɛkwan awa. Da biara mefa kaa nti mentumi nni akɔneaba nkɔ mma. Nti mɛpɛ dan no bi wɔ saa side hɔ ara na waboa me na masɔ so na mede ahan. Ɔse ɛdan han deɛ ɛnyɛ n'adwuma. Ɛyɛ n'adwuma. Nti. Wo ba no ɔbɛda he? Ne ba no bɛda he? Wɔn baeɛ nso a wɔbɛto akwadaa no din no, me maame mo de too wɔn anim sɛ me dan no ɛso a wɔbɛhan ama me. Ɔne wɔfa baako ka gye too mu sɛ yɛ deɛ dan no sɛ ɛso a yɛma wɔn aso nte. Nti edin akwadaa no wɔde no too hwan? Wɔde no too ne wɔfa baako. Nti yɛfrɛ no sɛn? Denzel Adomako Amoah. Nti wɔfa Denzel korɔ no ɛduru sei wafrɛ no abra amaneɛ? Memfrɛɛ no, ne nua panyin na mefrɛɛ no bɔɔ no amaneɛ. Mefrɛɛ no last Seesei week. paa Joyce ba a wobaeɛ no ɛdeɛn nti na Me na abaeɛ? mebae sɛ ɛka no a mebɔeɛ no me na mahu no sɛ yɛn nyinaa na yɛawo akwadaa no ɛna yɛreboa no but asɛ ɔma me mahu sɛ me na mepɛɛ me nyinsɛn na mawo nti me nko ara memfa me ka nti me ka a mabɔ biara firi Ɛka bɛn? Me nyem no a mekɔɔ hospital no car Na mabɔ nea na aso biara. wo yɛ ɔmbrɛ wo 3000 bɛyi wo. Ɛno deɛ hospital bill no na wɔde Na baeɛ o. saa car no a wo woka no wo sese a wobɛhunu ano? Ɛno deɛ gye sɛ akyire. Na ɛneɛ wo ka na wo ka saa yɛ dɛn? Seesei deɛ mprepre deɛ dan no ɔmɛha dan no ma wo. Mepakyɛ ae. Na dan no ɔmo sɛ ɛyɛ sɛn? Ɛdan no. Frɛ no frɛ bra no ɔmpeke. Ɔyɛ adwuma wɔ he hospital? Komfo Anokye. Ah! Wɔne ne maame no nyinaa ɔmfa na ɛsɛ wɔn ani da ho o. Ɛne agye sɛ yɛkɔ hospital ɔde kɔto ne in charge anim. Ah, ɛhɔ na ɛbɛtwa. Yɛkɔ hospital ne yɛde kɔto ne in charge n'anim ɛwɔ kɔmfa no kye hɔ. Ne sɛ krakye ni ɔse sei a saa na ɛbɛtwa because ɛne yɛfrɛ ni ɔmfa. Wofrɛ maame Sophia meat pie wura Patase Methodist ɔno nso mfa. Baatan tumi sɔre kɔsi nkonnwa sɛ obi nkɔyi abortion. Obɛgyina hɔ nom apirikyi ma akuo. Mr. Champo brem Joyce ho. Nti mefrɛ no sɛ ɔmmra mɛgye Sterling. Na ɛlɛ asɛ black and white nso aka wo ho yi adɛn wonni ɛyɛ ntoma foforɔ bi a asɛ obi ayi ase ntoma a motwa black and white a aka wo ho adɛn adɛn ntia Ntoma aka nyinaa ne. mede kasa de ne ne sei na akasa Ntoma aka nyinaa no no. ntoma aka nyinaa ni ɛna no wokɔtɔ aduru no Ah, mekɔtɔ yɛ. tugu so nom Ah. te sɛ mmae Dabi. Ba maame, mesrɛ wo, mepɛ sɛ meka asɛm kakra kyerɛ. Metie. N'ano asɛm yi a me ne abaayewa yi bɛkan bɛsi nnɛ, nansa da yɛ a me nso so fa ne maame ho no, mesuro o. Nti sɛ ɛbɛyɛ a Maame bɛn? Akwadaa no maame, dwuma a ɔde di me da yɛ mu. Ada ɔse dɛn? Hwɛ, ɔse medi agorɔ a ɔde me bɛkɔ akɔtoa me nananom. Dwuma a ɔde di Ɛyɛ me. asɛm pa anaa agorɔ? Ɔse ɛnyɛ agorɔ. Saa? N'ano koraa na meyare da hɔ. Wofrɛ me koraa, wohu sɛ mekaa sɛ menkɔ dɔkta koraa. Woso daeɛ? Hwɛ. Maame no koraa ɛfrɛ no sɛn? Ne wa ɔne wabɛko wɔ daeɛ mu. Hwɛ. Laleba, ɛnso wabɛdi adanse kuru mu. Ɛnneɛ kyerɛ sɛ nsɛm na wobɛkaeɛ no, ɛnyɛ nokorɛ. Asɛm no deɛ ɛyɛ nokorɛ paa. Ɛna ne ɛne adɛn nti na ɔne wo ko daeɛ mu? Sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ adɛn na ɔne wo ko wɔ daeɛ mu? Asɛm a obi papa mu koraa na sɛ ɔpɛ no O boa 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 boa. Helen, ɛnyɛ nokorɛ da. Sɛ deɛ wokaeɛ no yɛ nokorɛ anka ɔne wo mɛko. Hwɛ. Ne se nso deɛ ne fɛ. Fitafitafitafitafita. Na ese wo wura nso akosi sɛ nan ma. Awadeɛ na still a. Te sɛ akwadaa no wɔ wo hɔ. Eti a wosi me meka saa awalesɛm no a ɛnyɛ yi. Ɔsɛ bɛrima no sɛ ɔsan kɔfa bi na n'ano sɛ ne ba no si boo no no. Na adɛn na wo kun nso asɛ ɔnni ahoɔden a ɔyɛ bo ne saa? Yɛakɔ aten meboa yɛakɔ aten meboa. Ne din ne. Na adɛn na asɛ ɔnni ahoɔden? Ɛndeɛ ɔno ani gyegyeregye. Ellen, mehu video bi a na woka sɛ obi ne wakɔda asa awia wo sika. Ɛno na ɛyɛ asɛmpa anaa na woboa? Me deɛ metɔn phone, eh, phone yɛ deɛ nsa afa so yi bi touch phone. Na wo deɛ ɔso wotɔ na mese bra mpakyɛw adeɛ asa. Nti ma menkɔ da kyena na mabɛgye me sika. Ɔse daabi da, yɛfrɛ no Kwame Asante. Ɔwɔ kyerɛ da soɔ? Daabi, ɔbusua. Ɔse daabi ma yɛnkɔ fie na nkɔfa me sika. Me nso medii w'akyi kɔɛ. Yɛduru hɔ a ɔse wate sɛ yɛse makɔsua kuma yɛ dɛ. Nti mema wo yi na ɔdi wie a wobɛma me sika no bi aka me phone sika ho. Na mese daabi mekɔnyem na aka sɛ nyɛ wo a ɔmbɛka sɛ m'adwen nye na na mede mede nyinsɛn bɛhyɛ bɛhyɛ wo. woɔ. Aha, nti wopɛ me de a gye sɛ wokɔka kyerɛ me papa ansa. Ɔse daabi da. Megyina hɔ a mede yareɛ bae m'ani so tem na ada me so. Yareɛ no baa wo dan mu hɔ? Ah, ɔde me hyɛ hɔ maa me sa me Ya akɔban a. yareɛ no baeɛ nyinaa wansuro Maame, ɛsan ne wo dae. wonim wii ni asɛm san se mekɔboa no. Na adɛ ɔno ɔnom wii? Ɔnom wii papa. Ellen nso deɛ asɛ wonya mmarima papa yi. Maame. Ɔhye wi. Ɔhye bi papa. Na akɔ ɔhye bi. Ei, maame. Deɛ dan akyi hɔ na da bi ɔmo kɔhye. W'ani so tew na ɔte ɔtim wo so. Ah, maame bra mbla yɛ ansa na metumi agye me ho no. Ɛne wansusu no anna. Ei, na yi so deɛ kyɛn kwakuo deɛ. Saa. Na ɛbaa saa ɔde fon ɔde sika no maa wo. Wanto fon no fon no sɛ me sika sɛ ɛhyɛ me no fon na ɔyiiɛ. Ah, ɛne ɔdi bɔne papa. Ɔnyɛ na mekɔka ɛ sɛ ah, menya ama ne nka. Wɔsan wie a wokora wo sika. Wo sika sɛn? 6 million. Ah, Abraham pɛ nipa edi bɔne o. Wosi ɛfrɛ ne sɛn? Kwame Asante. Kwame Asante a wowɔ busua woanyɛ ade. Tam biara mofa advantage. Na woammɔ ne dua. Ɛyɛ paa sɛ wode wode kyɛ no. Asɔre bɛn na ɛnyɛ na ɛdie wagyaa no. Menyaeɛ saa deɛ, ɛsɛ mekɔ paa. Ɛsɛ de wokɔ. Ma wɔn nnwom baako ma yɛn mpakyɛw. Fa Yesu di bata o. Maa no so, maa no so. Mɔblo nini yɛ ho ni. Ɛbɛ ma o awerɛkyekyere. Nea o kɔ biara fa kɔ. Ɛ momfrɛ ka akyi no ɔmɛboa no na ne nuabaa SDA ni aba. Anidaso ne nsoro dɛn. Ɔde ɛyɛ dɛn. Anidaso ne nsoro dɛn. Ɛno ano no. Bakyɛ. Yo. Ellen, nyame bɛyɛ. Why? Mpakyɛ wɔmmɔ mpaeɛ so na nkurɔfoɔ yɛ ase. Yo, ɛyɛ ama no so. Mpakyɛ yɛbɔ mpaeɛ. Yo. Ɔtumfoɔ Agya Nyankopɔn, nnɛ awia wo a na ɔmfrɛ yɛn, kɔ so dɔ ase a yɛwɔ pa, wabɔ yɛn ho ban ama ade pa akye yɛn. Awurade woama yɛante ate nka bɔne biara. Deɛ ɛka ne sɛ aseda nka wo din daa. Amen. Awurade wo na anim deɛ nti a mebɛduru kuro yi so. Awurade wɔn a wɔfrɛ me kyɛ me nneɛma nyinaa ne sika Awurade hyira wɔn na hyɛ wɔn Amen. nan ma ama. Na Awurade obi so kɔpie na sɛ ɔnya bi a yɛmfa aseda nyɛ da biara da ma ne dwuma nyinaa nkɔ so. O Jesus, din pam na abɔfra ni mbɔ mpaeɛ sɛ w'adom pii nom nti amen. Amen. Wabɔfra Ellen. Wotu woyɛ abɔfra. Woyɛ abɔfra. Menim saa. Na Ellen sese deɛ nti oni bɛrima bi ani wakwan mu. Anaa. Nye bɛrima biara yɛ hɔ. Nti da da bɛn na etwa to a ne bɛrima ahyia ana? Boy ne deɛ no nko ara. Last year na ɔno kɔda nkwasi ana saa. Eh ɛne ɛyɛ de wayɛ ade wahyɛ wo ho so akyɛ. Maame, ɔnyɛ bi nni wo nenam sɛ wopɛ bi adi wobɛyɛ dɛn di. Aba ayɛ na atenka no deɛ ɛba sɛ nka wonya bi a meboa. Nti wonya. Na neɛ kɔɔku ne hɔ ɛ sɛ neɛ yɛakɔ aten. Ɔno, ɔno deɛ osuro Sɛ nka wohyɛ daa yɛ te sɛ deɛ wasakra no na nka ɛsɛ wobɛsra no na wasiesie wo ho kama. Mekɔkora ɔpam me. Wokɔ hɔ a na wapam wo. Ne bo afu mpa nti ne bo mekɔ a na ɔnyenyɛ n'anim akyerɛ me kyia no kora ɔmfii me. Ba nka ɔne wo bɛyɛ fan na ɔne wo bɛyɛ deɛ atena nka wobɛtena. Amɛtena. Oh, ɔyɛ akɔ atena ne ɔmo yɛn kasa mu. Nyame Lisa tumi Champo. nti mente sɛ fɛs nse masesa. Ɛsɛ wasesa. A wohyia bɛrima saa size ni wagya ayi. Ee, ɛnde yɛgya yi ɛnyɛ yi o. Obi a wayɛ born again no styles deɛ wonya ayi. Ee, maame. Akɔnya ade pa sɛ na ɛda wogya yi deɛ na wobɛda nyaba. Na wo no deɛ ɛhe paa na na nka w'ani gye ho? Style no. Ah. Kramofoɔ deɛ no. Ah. Butu hɔ gye no. Kuntu no hɔ gye. Ɛno na wopɛ. Allahu akbar no nso de afa ato awura hɔ. Hɛ, gye ne nneɛma no ma no wae. Gye ne nneɛma no ma no na yɛnya no kwan. Kɔfa sɛ mo mmerɛ yɛn. Na gye wei ma no ɔmfa nyɛ ka sika. Ellen, maame na ɔde ba ɛda no ase. Yo, maame, nyɛ. Meda ase Nyame nhyira wo paa ɔnhyɛ wo anan mu wobɛnyini so akyɛ nhyira nka wo din mu. Atemu da nso na abɛgyina gate ano. Yɛboa. Ah, ɛsɛ woni. Nti oduru hɔ a wobɛbie gate no ama no. Ah, Stardustfoɔ nyinaa so mekyia mo dwumaya meda ase. Ah, kyia w'adɔfo. Na ayi Doris so mekyia wo na ayi Bra Junior mekyia mo. Ɔbrɛfoɔ mma nyinaa mekyia mo. Na ayi Paaya mo nyinaa na ayi Auntie Agyewa mma Na nyinaa ɛlɛ so nkurɔfoɔ sɛ mekyia mo. memfa wɔ adwuma mu o ka bɛ wobɛyɛ. Ah, mɛyɛ paa. Ah, nkurɔfoɔ sɛ memfa wɔ adwuma mu ti. Mɛyɛ. Mepɛ dan ama no mɛtu atu abɛtena Kumase. Amen. Na waba adwuma ma mayɛ wo ti kama. Mahyɛ wo wig, mahyehyɛ wo ntaadeɛ de bɛɛte abobɔ mu. Ah, Kama. Ka saa da no koraa ka da no. Nti mepɛ dan ama wo, why? Bɛkyi. Menya bi a mɛhyɛ da aba na me ne wo papa abɛka. Na mapɛ baabi a ɛzi asɔre no bɛn wo. Saturday na akɔ asɔre kama. Na wo nkwasi asɛm no na mfɛ ma ha. Saa nkwasi asɛm a aka wɔ ase mɛhye obi dan mɛsei no. Ɛno na mɛsrɛ sɛ saa nkwasi asɛm no deɛ wobɛgyae. So ate? Bɛkyi yo. Ah, nti bɔ mpaeɛ ma me na mepɛ dan na mɛtu aba Kumase. Ebia na wahyia Nyame ayɛ adom na wahyia bɛrima bi na agya SDA foɔ wedding ayɛ ne kama kama. Mo wedding moyɛ ne sɛn? Ndɛ menyɛɛ bi da nti. Baa sɛ mo deɛ ɛyɛ a montwitwi monyiyi makeup ne adeɛ anaa moyɛ? Ee, ɔmo yɛ paa. Ɔmo yɛ? Ɔmo yɛ paa. Aha, yo meka sɛ no deɛ monyɛ bi. Ee, ɔmo yɛ. Ellen woyɛ wa waso yɛ amɔ koraa o. Dabi. Na kyerɛ sɛ wo deɛ ɛwo wo to asɔre no mu. Mpakyɛ. Wo maame ne wo papa nyinaa yɛ bia. Aha, yo. Nti wo ba wo ba baa no so ammɔ n'aso. Dabi. Ne Ne papa papa abɔ n'aso. Yɛakɔ ate bɛfa no kɔ akɔbɔ n'aso. Nti ɔde ne ba asomdeɛ hyɛ no. Na yi ɔdɔ ɔkyɛ no. Yo, sɔre yɛ. Ɛgya kwan wae. Case number 1. Mamu nkɔ baabi o na confession to aso. First caller on your confession. Ama wae. Hello. Hello. Miwura, pacho mo din deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anko anyɛ wɔ berɛ a ɛnwom yi dwa guo yi. Yo, mama, nyame nhyira wo paa. Na mewɔ lifetime story. Ah, adeɛ a meka yi, woyɛ ɔbaatan na wowɔ mma a, mɛsrɛ sɛ wotie. Na me wɔ Kwawu. Na mo wɔ he Kwawu? Ah, na, mpakyɛ ae. Ah, na yɛne eh, woman bi na ɛte. Na me ne me maame na ɛte. Na woman no ehu me a ɔse me kunu, me kunu. Nti edu baabi no aba me maame hɔ sɛ ɛɛm menkɔ ɔde me kɔ ne fie. Na me maame nso agyaa me na mekɔ. Na mekɔɔ na mewɔ class 4. Na woman no startee sɛ ɛɛ ɔsosɔsɔ me bɛrima mu. Ɛberɛ a wowɔ class 4 no. Mpakyɛ ahe. Agye ta. Na obisa me sɛ wayi ne nufu sɛ wei yɛ dɛn. Na menhyɛ da nnim. Na ɔstartee ne saa. Ɛdu baabi no ɔba me ma da hɔ a na mehu na na medwane. Na me ma da apamo me sɛ kɔ. Na menya kwan nyɛ adeɛ. Nti woman no yɛ adeɛ wei ara. Na ɔhwehwɛ me bɛrima ho. Mentumi nkɔbɔ me maame amanneɛ. Ɔyɛ saa adeɛ wei akɔsi class form class 6. Nti no, afei du class 6 hɔ no a mekɔ form 1 no, na afei adeɛ no a wɔrekyerɛ me no, na mahu yɛ. Wa master. Nti no, class medu form 1 no. Na afei wobɛdi. Ɛno akyi na me girlfriends yɛ 6. Na mekɔ form 1 no. Na wokɔ form 1 na wokura mmaa 6. Na mmaa a me ne mase wɔn pɛ a me ne wɔn twe mpena yɛ 6. Because of deɛ woman bi dua me mu. Na meduru form 3 na mewieɛ no, na wɔsɛ mekɔ secondary school. Na secondary school na mekɔɔeɛ no, me first year, me ne mmaa 4 ɛna kɔdaeɛ. Ɛna school no headmaster no teeɛ. Ɛna ɔmo pamoo me fii school hɔ. Oh! Nti no, mantumi ankɔ school bio. Ɛna medidi mu ara. Ɔhene nim. Edu baabi na me ne mmaa bɛboro thousand na ada. Wo ne mmaa bɛyɛ thousand na ada? Yeah. Na wɔ mfie sɛn? That time no, na mekɔ bɛyɛ sɛ 19 years. Ei! Ei! Na na didi mu ara, adeɛ no di me nya to the extent sɛ, mma dade mekɔgyaa woman bi sɛ ɔretu kwan. Mɛma esu koraa. Me mother baeɛ no, na mede wo maame aba. Wo maame de wo kɔgyaa wo maame bi sɛ ɔtu kwan, ɔbaa na ne maame no nso ada. Yeah. Nti no, ɔne ne ne tiatia mu nyinaa ne sɛ, sɛ woyɛ ɔbaatan na wo ba, obi hu no sɛ, Me kun, me kun, me yere, me yere. Me yere, me kunu, mɛsrɛ sɛ Sɛ woyɛ ɔbaatan a, ko tia saa adeɛ no wɔ nipa no anim. Sɛ ɔni nhyira asɛm a ɔbɛka akyerɛ wo. Berɛ a asɛm a ɔka bɛn katakyie na ɔresu o. Ah! Enti ɛbaa saa no seesei sɛn na nneɛma ti akɔ? Woatumi aware awo deɛ? Maware. But wokae a wokae a na ɛhaw. Mentumi nnyae. But still a no adeɛ no te wo so. Yes. Yee, camping a yɛkɔ yi deɛ nka sɛ woba bi. Mma ma wo mma trɛ. Na me yere ho ɔfɛ paa. Ɛnso still. Ɛnso still ɔyɛ ne ni. Ade ne di me nya. Mekae a na me ho nya me. Momfa ne namba ma me, me a mɛfrɛ wo, why? Yɛwie a mɛfrɛ wo, camping a yɛkɔ no, agyerɛ woba bi. Hey! Fa nnwom tum ma meɛ. Kevin, ɛnwom no deɛ mede yɛ show no o. Mpɛ nsɛm hunu. Sɛ ɔbɛha abɛyi ma adeɛ to me ha ma me. Bia wo de bɛfɛm na wo mpaaba. Wobɛkɔ so adɔre saa na w'anim so ngu ase. Asɛm ni hello. Bɛrima su o. Hello. Mepatwa ɔma odin ɛdeɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka woanyɛ koraa. Oh, ɛhe na ogyina no nso mframa hɔ ayɛ adwe. Deɛ twe wofo afidie na baabi ɔ sɛ mframa sɛ kyinhyia mframa o sɛ de asɛm o. Hello. Ai, munyin munyin. Hello. Hello, mpacho mo odin deɛ no ayɛ nkɔ. Hello. Hello. Yɛte wo nka kasa wae. Question mante ne. Yɛmu saa question wa wode w'asɛm ba deɛ question deɛ bɛbu saa question ayɛ dɛ. Hello, mepakyɛw memmɔ odin me dɔfo deɛ na wayɛ a wonyaeɛ anka wanyɛ. Hello. Hello one. Pakyɛw yɛte wo nka kasa wae. Oh, ne lines yi bɛhɛ nipa adwene. Hello. Hello. Oh, IBJ, deɛ ne confusion. Kɔ one ɔsi kɔ two. Me kɔ he. Good afternoon. Afternoon, ayɛ maama odin deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ. Hello. Bɛdi ade bra maame bie wano na kasa na wode biribi akata wano ana asɛm a woka no na baabi ɔwɔ no menim dede no dɔɔso ɛkyerɛ hello. Hello. Mepakyɛ maame kasa ne ntie o. Hello. Hello. Kasa yɛ ntie o. Bàtàwani. Ɔsɛ deɛ yi. Hello. One and two. Hello. Hello. Pacho me mo din kasa wa bra. Mpakyɛw wei deɛ adeɛ a mayɛ m'anum ho ne sɛ na me ho kani me ne no mefa no wadwaeɛ. Wo ho kani wofa no wadwaeɛ. Mpakyɛw ahe. Na adɛ wo mpa wo dan mu mpa ni hɔ. Mpakyɛw mpa o. Eti ɛno na wanu ho. Mpakyɛw. Na gyaeɛ. Ana ɛhɔ ana wopɛ. Wontumi nyae. Yo dwa eh, fa no wɔ hɔ wae stroke bɛkye waku. Hey. Hello. 102. Hello. Sɛ dan wɔ hɔ no wode de bi afa ayere wɔ dwaeɛ na ɔbaa no so adi akyire na wakɔfena dwaeɛ hɔ. Ee mu yɛ pie o sɛ mentumi nyae. Na adena akɔku nturu hɔ. Ɛnkyɛ nsa bɛyɛ tente akyɛ wo sere. Hello. Abigye one and two. Hello. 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 Asɛm bɛɛ na ɔka yɛ gya gu ne kyɛm a ɔde ato so a ɔkɔ no wasɛm no yɛante hwee o papa. Hello. One and two. Hello. Hello mpacho agya kasa o. Yeah, mpacho good afternoon. Afternoon. Hello. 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 Mpacho good afternoon. Afternoon ọba pẹ mọ odin yẹn tie o. Mama mpacho o biribi na ɛha me kakra. Yɛn tie wɛ. Hello. Yɛte wo nka maame kasa. Ah, mepa kyɛw o ayi. Me me wɔ fie ma wo maame na me yare paa. Sisi a me maame ni hɔ, me papa nso ni hɔ, me ni obiara o. Na deɛ bɛrima no ane ne woi no. Mo betumi aboa me. Bɛrima no ane ne woi no wɔ yi. Mepakyɛ ɔwɔ hɔ o, na maame ɔno nso kura mpo me ne no asetena no ɛnyɛ ah. papa bi saa o. Yo, ɛne ɛfrɛ abusua panyin wae, medɔfo, pakyɛw. Sɛ wawo awoɔ bɛrima a wo ne ne te deɛ, ɛno deɛ yɛntumi mmɛboa sɛ mmoa no. Hello. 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 Maame kasa ma onim yɛn kɔ. Ah, mpacho o. Um, ade a mayɛ a m'ani gye paa yɛ. Bɛn de me ne ne mehu no wɔ Facebook. Aha. Ɛna yɛkasa a yɛkasa yɛ na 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 ɔni around na ɔwɔ outside. Mm. Yɛkasa yɛ ama ɛberɛ so ma ɔbaeɛ. Nti na akɔyɛ sɛ afei yɛtwe mpena. Nti ɔbaeɛ no na mehyiaa no na deɛ ɛbɛsi ɛsiiɛ. Nti ne yɛ te sɛ yɛretwe mpena. Nti ɔsan kɔeɛ. Nti ɔkɔeɛ no akyi no ɛmu hɔ ara bɛka sɛ bosome bɛyɛ bosome nnum nsia mu hɔ ɛna mehuu saa sɛ me ho nyɛ me ho yie. Me ho nyɛ me yie. Ɛna me deɛ meto m'adwene koraa baa na sɛ la ɛyɛ me nofo ne adeade. Ɛna mekɔ Nti mekɔeɛ no ɔmo kyɛkee ne adeade na akɔba sɛ asɛ menya AIDS. Woanya HIV? Mepakyɛw menya HIV. Bɛrima no a wohuu ne Facebook no a ɔwɔ aburokyire no ɔbaeɛ no wo ne no kɔdaeɛ no ɔkɔeɛ no deɛ aba aba no. Mepakyɛw ae. Eti woyɛ no dɛn? Nti ɛno na mepɛ sɛ meka bɛsi so yi. Nti agya ɛkɔbaa sɛ mehuu sɛ ɛyɛ ɔno ara na ama me saa yareɛ no. Nti me nso mebehuiɛ no, Nyame anim no, ɛbɔɔ me hu paa. Mesan nso nuu me ho yie. Nti na akɔyɛ sɛ obiara pɛ me a na mapɛ no. Ɛna wo nso wokyekyɛ. Ei, wosere. Ɛna me nso, obiara pɛ me a na mapene, obiara pɛ me a na mapene ma. Oh! Nti manna koraa ankɔ hospital bio mpo na bi a yɛama me aduro. Afei no mahunu sɛ adeɛ a meyɛ no asɛ mehunu sɛ meyɛ bɔne ɛna mekɔɔ hospital. Nti obi a menim sɛ ɔne me ayɛ biribi biara no, mehunu sɛ nneɛma nkɔ yie ma me. Mea mehunu sɛ ɛyɛ me nti na nipa no kɔ saa haw no. Wɔn wɔn nso a wo nso a wontumi nso nka nkyerɛ wɔn. Mentumi nso nka. Ba ɛsɛ wo deɛ woastarte a wonom aduro. Afei deɛ menom aduro. Mɛkae koraa nipa bɛka sɛ bɛyɛ 20 deɛ mɛtumi aka sɛ. A ebinom wɔ ebi wɔ yɛ yerenom wɔ. Mɛgye mɛdi. Yo, Awurade hu mmɔbɔ. Yo, Awurade hu mmɔbɔ. Mesrɛ wo sɛ sɛ deɛ gyae wae. Na tena ase na nom aduro no wae. Pakyɛw. Hello. Hey. Kɔhyia obi Facebook. Hello. One and two. Hello. Hello. Mɛmbɔ odin papa ma ɔne so kakraa bi ma me ne yɛntie why. Hello. Ah, yo yɛte wo nka kasa. Oh, mommy, mese ade a mayɛ a still muhu do ade no ɔhantom. Hello, hello, mommy. Yɛte wo nka. Mommy, ade a mayɛ a still ade a mayɛ ade no dɔn ara di m'ekyir. Ɛɛ, me wɔfa bi ɔwɔ UK. Me wɔfa bi wɔ UK, ɔkɔ Ghana ba. Ɔyɛ ɔkɔ UK ba Ghana ma na me ne ne yere no, me ne no awo tere. Ade no still hunting. Wo ne wo wɔfa yere, wo ne wo wɔfa yere na wo tere. Mpɔtɔ nyɛ. Na wo wɔfa no onim sɛ ɛma no yɛ ne mmaa. Onim dɛ mboframba no yɛ ne mba. Sista mara muhun sɛ mboframba no so ɔyɛ hɔn fufuw. Wo wɔfa deɛ onim sɛ mma no yɛ ne mma but ɛyɛ wo wo mmaa. Ɛyɛ ame me mma. Etu bɛn dɛ ebɛgye. Sista menim deɛ ɔyɛ a meyɛ mentumi nka asɛm no so nkyerɛ me wɔfa. Na wankasa wawale. Monwale. Ei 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 nana brampa. Eti sɛ sɛ ɛdeɛ na apɛ sɛ yɛyɛ boa wo. Sisi a minyim sɛ mepɛ dɛ meba hɔn hɔ mpo na sɛ ebia na kwan bi a wɔbɛfa do a wobotum wɔaboa me. Yoo mpakyɛw gyina so Kevin fa ne number no na bra wai. Ei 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 hello hello. Hello. Ɔbaa pɛ ma odi yɛ nkɔ deɛ na wayɛ a wonya yɛ anka wanyɛ adusa ba man mɛtena ase. So ɛno na na meka sɛ me kunu anya stroke ma me me mapere a abusuafo no apo no ama me sisi a me ho kyere me paa. Nti mekɔhyiaa braa bi na ɔse ɔne me bɛtena na agya megye tom ahokyerɛ no nti. Nti ɛduru anwummerɛ na mebɛkɔ a na mede buruburu ayɛ aduane ama papa no ama no adi sɛ ɛbɛyɛ ɔbɛtumi ada no ama kɔ. Nti kɔba saa na adeɛ kye a na mɛte sɛ papa no da hɔ ne nkwadaa no a, na me werɛ ahow. Oh! Adeɛ no adi me nyinaa bɛyɛ 3½ year ni. Na Me papa, ne te, na me papa no, te papa, paa. papa no te ase. Ɛɛm, ɔwɔ, Na ɔte sister ase. gya yɛ. So megyae a, menyɛ sika ntɔ aduane mma papa no ankasa koraa ne nkwadaa no. Abusua no ayiyi ama. Abusua no ayiyi ama. Edu edu M'abusuafoɔ, me anwummerɛ na wopie m'abusuafoɔ, a na obiara ntie me. stroke no yɛ afoɔ no wode buruburu amena di no wada se hate. Ɛɛ, anyɛ ne saa nso a, so a mentumi nhwɛ no o. Ei, awura. Yo, na sista nti sɛ wei na wobɛka no, wo no wasi wo gyinaeɛ sɛ adeɛ no woyɛ didi. Eti saa no. Meyɛ deɛ ano manu me ho, me nso a mentumi ngyae. Hmm, manu me ho yie, mekɔba na mɛto ne saa no a, na me ho yɛ mmɔbɔ. Wobɛba no na ɔda hɔ kagyaa no ɔnsɔlee koraa. Daabi, Na ɛsɛ saa daabi. wane koraa asra na wabɛyi ne pampas. Hmm. Ei, ei, na deɛ na ɛba so yi. Oh. Asa asira awerɛhoɔ na abrampa. Hello. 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 Me mo di mpatsɔ yɛn kɔdeɛ na wayɛ no ho. Deɛ wo mi sɛ me mesua no na me mom me papa na ɔtɔn cassette CD a yɛhwɛ bi na ɔbɛkɔhwɛ no na yi no na kyɛ sɛ pono nko ara na na ɛwɔ ne ne drawer mu. Wo papa drawer na pono. Bɛrɛ. Wo se na pono wɔ papa drawer mu. Na na ɔtɔn cassette. Aha saa tam tete cassette no. Ah saa tete cassette no. Nti wobɛkɔhwɛ ne wardrobe ɛno deɛ na ɔmfa nkɔ baabi a ɔtɔn no ba wobɛkɔhwɛ ne wardrobe na cassette no pono nko na ɛwɔ mu. Then ɔde ne mom ataa na ɔtɔn. Nti me nso sɛ ɔni hɔ wie a na me nso so mafa. Wahwɛ. Ɔmo nso so me nso mahwɛ. Na ɛfiti saa mmɔfra no bere mu bɛpem saa mmerɛ yi mentumi nyɛ pono hwɛ. Pono no afa wo so pono no ate aka so. Ate aka me so maame. Ɛne agyerɛ wohyia yɛ wo campaign na awurade hu mmɔbɔ. Na ɛne delete app no firi phone no so ɛ. Because ɛnɛ deɛ cassette bi ani hɔ. Sɛ ɛyɛ saa na sɛ baabi a bɛne obi ɛka wo ɛka wo sɛ akɔmɔ. Ɛka wo a maka kyerɛ mo sɛ mo pɛ nsa nsono. Ɛka wafa sra woti ho a anaa kɔgyaare kɔyi wo yere waduro ne bɔkiti ne nneɛma na twi ɛbɛte w'ani so. Ɛnsa nsono paa wode asra a wobɛyɛ dɛ akɔ wobɛyɛ dɛ akɔ akɔhwɛ po no. Adusan nkɔmra ne nsɛm no boro me so yɛmfa one one and two. Hello. My lady mpakyɛw good afternoon. Afternoon maa ne so kakraa bi ma me mpakyɛw. My lady mepakyɛw o ade a mayɛ a manu me ho paa sɛ mesii so no me ne sɔfo bi twee mpena mm. na manu me ho ara ha me. Na ade ɔsɔfo no na oni no ɔyere. Mepakyɛw a na ɔyere. Na mena a ɔse wopɛ no ade nti na apene. My lady mɛtumi aka sɛ eh, me koraa menim ne yere no but eh, menim adekodeɛ a ɛbaeɛ a ɛmaa mekɔdii n'akyi. Enti akyire yi a metwee no, wadi m'akyi saa da biara na ɔsɛnde me sika, mesɛnde kɔma no na ɔsɛnde me nneɛma a ɛnni kwan sɛ ɔsɛnde me. Ɛnnɛ ne nnɛ yi nyinaa ɔda so yɛ nyamedwuma no. My lady, sɔfo no wɔ Techiman, mebɔ ne din kyerɛ wo seesei a wobɛhu no. Bɔ kyerɛ me, me dɔfo. My lady, me ho asɛm koraa ba saa asɛm a na wowɔ old classic FM no da. Mepaakyɛw, n'asɔre no wɔ fa he? Kyerɛkyerɛ me emu ne din no. Mepaakyɛw, ɔwɔ Nkwansa kwan no so. Techiman Nkwansa kwan no so. Mm-hmm. Aha, me ade no ahante me a, aha me a Wo nso mewɔ classic FM no, n'asɛm baa me hɔ pɛn. Mepaakyɛw, mo de ɛbaa hɔ, but ɛnyɛ mo mu pro na Ɛnyɛ mo mo show no so mo de n'asɛm baa hɔ da. Ah. Obi obi ha obi bɛkaa ne ho asɛm sɛ wɔne no ada saa. Ansa koraa na akyerɛ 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 ansa na me so wɔbɛka akyerɛ me sɛ wɔpɛ me no nti mesrɛ Awurade Nti ɔno da wie yɛ na deɛ na still a no wɔnyae deɛ ɔyɛ no ɔno nso da so yɛ nyame dwuma no. Wɔno nso da so yɛ nyame dwuma Fa ne nɔmba no ma me na me wie a menye sɔfo ne nɔmba na memfrɛ sɔfo no sɛ na ɛsɛ wowɔ awale. My lady me pakyɛw daabi me nya wale. Na mema ne wɔn ne sɛ wɔanyaa saa kwasasɛm no a wɔdie no a mɛbɔ ne din wɔ afidie so. My lady mpakyɛw ma kyɛn. Sɛ no sɛ meyɛ saa ɛnhaw. Oh daabi daabi ɛnha no. Meda ase. Ɔkɔtɔ yɛ kɔbla. Case number one. Ma mo nkɔ baabi o na confession to aso. Veronica Dani Tachiman. Hwan na ɔbɔ ne kora du? Joshua, Danny. Court! Order in court. Auntie Vero, ɛte sɛ? Mo ano so kɛse mpakyɛw. Pakyɛ nyame adom ho yɛ na wo sɛ. Bɔkɔ yɛ wɔ Bible kuro a na bibifo kosua kasa prɛko hyerɛn bodua ne korɔ so pɛ deɛ he. Pakyɛ mepɛ Bible. Wokɔ he asɔre? Pakyɛ Oloma. Yoo. Aseda nka nyame o. Ɔte aseda. Amen. Ɔn sɛ woboa. Mekɔ Roma wɔ kɛntɛn. Na kɛntɛn Roma mo nyinaa mo nkyia nkyia baako. Daabi bɛyi. Sundwe nka ho. Ɛmɛ akuafoɔ mo nkyia asira nka nya anaa wo nkɔ. Mekɔ ma kɔ CM. Wo nkɔ. CM. Ah fansa to so ɛ. Christ asundwe nka ai. Bodi fansa nifa. Aha. Sɛ preman mo werɛ nso nya agorɔ. Wo na ɛnura ba me wɔ fie no. Aha. Okay. Bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me Veronica Dan. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Abusuafoɔ mo ntie. Mo a meba Takyiman a na mode asɛm brɛ me fie no. Me meba Takyiman a mebɛwale o. Asɛm no megya no Kumase. Nti sɛ ɔwɔ asɛm a firi production line no na bra. Na sɛ me ma ba Takyiman na me no me bɛ enjoy me me kun no. Wo de w'asɛm wo brɛ me. Wɔnhwɛ baabi a mɛwɔ wo no. 2 weeks ago na Abraham pa me wasɔle dɛm asɔle gyina mu paa o. Ɛsɛ obi hwɛ me kɔyɛ ma sister bi a fascinator bi ta ntiri ho. Ohun me ano asate seresere. Nanso hwɛ n'anim. Me so me so me de bɔ nyo fesi. Ɛde asɛm a ka wɔbɛka asɛm akyerɛ me na mesɛ sister megyina asɔre dɛm ha ɛyɛ sɛ nka ɛpɔn ana yɛatra baabi na mesɛ me mapa asɔre a mekɔ no aduane ama me ku maame so w'ani mmere yɛafo asɛm kɔwae na nyina ntie deɛ ɔkeka no koraa. Ɔba pa bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Waka wie. Asɛm a mebɛka yi. Asɛm a mebɛka. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɛdeɛ asɛm na aba Veronica. Mepakyɛw, me me kunu two. Ma w'ano so. Mehyia me kunu 2010 na yɛtra ase ɛbɛwo akora nyame kyɛ yɛ ba bɛrima a 14 years nti na akyire a wɔn no ma nti ɛyɛ nsɛm bebree nti me teɛ na wakɔ akɔfa ba 2002 na ɔne ba no anyem nti ɛn deɛ yeyɛ nea ɛyɛ ɔbo me ɛde bɛɛte ma wɔn kɔpam me ti wɔ dɔkta kɛse Ɔde bɛɛte boro woyɛ deɛ ni. Pakyɛw meyɛ ayi wala wala. Ɛna ɔno nso yɛ deɛ. Ɔno nso yɛ dagati nfa nsɛ asi wa bi abɛfa ne kurom kaa. Ɛwo ni ɛne azuri. Ti ɛna ɔno 2002 no ɔmo twa no nti mo a edidi mu saa. Tobo Verona asasɛm no de tu amirika dodo. Wotu hyia bɛrima ne time bɛn? Me me hyia no deɛ two 20 ayi 2000 and Fɔɔ no saa tɛ na ayɛ sɛ me ne no hyehyɛ hɔ ha nti na mewɔ kranka me ba na mekɔ na ɔsua adwuma wɔ Tekyima magazine mu mhm. nti hɔ no deɛ me na me ne hyɛ hɔ me ba na mekɔ na ɔne n'adamfo ne han da nti hɔ no deɛ yɛanhyɛ da nso ne nyinaa mu n'adamfo dan mu ne nyinaa nso wobaa na ɔbugu mu ma wo ɛno hɔ deɛ baako pɛ na me ne nti hɔ no kyɛ sɛ ɔmo pa ɔmo apena ne dada Ka sɛ. Nti hɔ no deɛ yɛanhyɛ da antra nti 2010 na Nyame yɛ adom me ne no bɛtra ase na ɔkɔyɛ me ho adeɛ wɔ serem na yɛtra ase nti yɛtoɔ saa na ɛhan dan wɔ ayi BY Fosu filling station akyire hɔ agye afie hɔ fie hɔ nti yɛtra hɔ 4 years nti 4 years no so yɛn na agya ne sɛ ɔto dan no sika mu na hɔ no nso valanda no wɔ mu self contained valanda no yɛ baako pɛ na me kunu sɛ valanda no bɔ mu nti wɔngye yɛ price no a ɔgye yɛ no Na ɔkan ɔse kyenkyen a ɔde bi ato so nti me kunu plus na ɔkan no maame ne sɛ wɔnte ase. Kevin pakyɛw akyire aboɔ deɛ ne nso twa bra. Na ɔkɔ pɛ dan ɛwɔ ayi tako o frɛ de kwan no soɔ nti ɛkɔ tra tako police station akyi hɔ. Me director na wo bɔ ne din wiɛ saa no kasa nana fena. Nana Fred pakyɛw ma nka ne na ɛkɔ tra nti hɔ no yɛ tra hɔ ɛyi 11 years ɛwɔ Tako fie hɔ no. Ne nya saa tam nso nyinaa na wagye plɔt wɔ New Anyinabile mu hɔ. Mhm. Ne wɔ yɛ wagye plɔt a na ɔsi ɔsi dan ɔgye plɔt no nyinaa mene no ɔsua adwuma no ɔbɛpɔn ne ho biribi. Na wɔ adwuma mɛ neɛ ne na woyɛ a wohu. Wakyɛ na meto mfo so mpaboa. Ɛwɔ he? Ɛde kɔkɔ akyini. Okay. Na mekɔ akyini. Nti yɛ ɔsi dan ɔyɛ wie no ɔyɛ na mebɛyare yɛ na ɔde me kɔɔ ayi Wei New Jerusalem Chapel nti mekɔtɔ 2018 mu kɔtɔ New Jerusalem. Ah, sɔkɔ ayi sɔfo JY. Ah, ampa yo bishop. Nti mekɔtra hɔ saa na me ho tɔ na ɔmo bɔ m'asu na mesan ba Techiman. Yadeɛ bɛɛ ne saa berɛ he ne ya. Pakyɛ adwene mu yadeɛ. Ah, wotɔ kyee kakra. Pakyɛ. Na pakyɛ yɛ nyina hɔ. Saa deɛ na ɛba wo so a wohu. Mepakyɛ mehunu na ɔmo de me akɔ Kumasi hɔ. Yadeɛ no reba a wonhu. Menhunu. Wonhu deɛ woyɛ biara. Daabi menhu biribiara. Ei. Nti ɛna ɔkɔ nti wɔn sa yare 2018 mu May na me ba Techiman. Me bɛɛ saa tam nyinaa na wafa baa no na me nso menim sɛ ɔne baa no ɛwɔ hɔ. Nti 2020 ɔne baa no nti 2022 mu na wɔn bɛ nyinsɛleɛ no. Nti day no mekɔ ne magazine mu wɔ shop hɔ mekɔɛ na ne phone da hɔ ne mefa phone no. Ɛde yɛɛ dɛn? Mefa phone no. Wo kunu phone da hɔ akɔfa yɛ dɛn? Memiamia so ne mekɔhu ne sɛ baa no de me kunu picture ayɛ ɔno ne D ɛyi bɛsi D deɛn deɛn no. DP. DP no ne mefa phone nti me ɔbɛɛ ne ɔbɛwura shop ne mbisa sɛ bra kwasi ayɛ amfɛn bra kwasi ne mesi bra kwasi ayi wei so baa wei so firi ne ɔsi ne. Obi a wakɔ wo kun adwuma mu ne phone da hɔ mfa mmaa wo wakɔfa so akɔhu ɔbaa woama no ama fie koraa adwuma mu hɔ akɔbusa no sɛ ɔbaa wei firi he ee agya mo deɛ moagye mi kakra. Nti hɔ na ɔse ɔyɛ ne nua baa nti na meyi baa no nɔmba na mefrɛ no na me no ɛkasakasaeɛ nti hɔ no na yɛkɔɔ fie a ɔde bɛɛte no anwummere no baa no san frɛ yɛ 10 o'clock nti ɔfrɛ no mebisa no sɛ adɛn nti a ɔse nipa no yɛ onua baa na adeɛ asa na wɔsan yɛfrɛ wo nti mefa fo no ɔse mefa ma no mese mefa ma no na wɔde bɛɛte. Wafa ne fon no fa n'adeɛ ma no nfa ma no. Ɔde bɛɛte no na wɔde bɔ me. Sɛ wokɔ kɔbo deɛ gye nwera. Ɔtwa me ɔboro me a ne me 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 su saa nti efiri a efiri wura no Wosu bɛɛ yaa. efiri wura no bɛɛ ɔbɛsɔ me mu ne na me ti apae wɔ ha sei. Na deɛ na ɔde bɔɔ wo saa. Bɛɛte ano Huku no. huku no. Oh. Nti hɔ ne me nso ne kokuromoti tɔɔ me nsam. Ah. Me no na me nso me Woweeɛ. Nti me weeɛ. Meweeɛ na ɔmo kɔ Wowe purugu yɛ? Meweeɛ na. Wowe paa? Mekae ante deɛ. Banka ɛte. Me na abrabɔ mi ntumi nka nipa o. Na kyɛ sɛ I don't know sɛ wɔ nipa no kakra bɛtɔ mi ntumi. Ebe a gye ti wɔ ɔbaa bɛsia ɔbaa yona etumi. Sɛ wɔpae mi ntumi nso na mi nso aha. Ah nti nso de da ahyeɛ. Nti na wɔn kɔ pam ne deɛ no wɔ Holy Family nti na yɛ yɛ kɔ Holy mi kɔ Dr. Lɛsina wɔn bisa mi mi se. Meyi adeɛ wɔ oduro so ne efiri soro. Ɛbɛbɔ wo tirim. Wanka nokorɛ nso. Dɔkta no te hɔ saa ɔse asɛm wei deɛ ɔnte bi da sɛ woyi adeɛ wɔ soro na adeɛ no abɛbɔ. Ɛwɔ dɔkta kɛse hɔ. Dɔkta kɛse hɔ nti ɔmo pam yɛ a meba fie no me se na mebɛtra fie anɔpa nyina hɔ na me ti sei no ha no yɛ me ya manka nokorɛ ama ɔmo anyɛ ha ɔmo ama maduro wɔ hɔ nti adeɛ kyeɛ 3 days na mekɔ mia no mekɔ na meka kyerɛ dɔkta no sɛ Menom aduro no nso a, still no a na me ti no yɛ me ya, me tee ya. Na ɔse menka adekodeɛ pɔtee a ɛyɛ me a mepira. Ne meka kyerɛ no sɛ me kunu no de bɛɛte ɛbo me. Na ɔse a yɛba hospital na yɛapira a, yɛbɛka nokorɛ na bi a sɛ case anaasɛ deɛ wɔn bɛkɔ akɔyɛ no na yɛabɛkata nipa no so yɛnka nokorɛ. Na ɔsan ma me aduro no bi ba fie. Nti meba fie no, ne mu nyinaa mfa no sɛ yɛyɛ ada so wɔ mu saa. Nti meyɛ a mese meba no nti na metoɔ. Saa ne 2023 mu Nyame yɛ yɛ adom ne December ɔma yɛ tu kɔɔ yɛ fie hɔ. Yɛ kɔɔ Tuesday adeɛ kyee Wednesday baa no tiri si baa fie hɔ fi mu no mu anyina. Sɛ ɔbɛyɛ dɛn? Menim deɛ ɔba abɛyɛ anyina berɛ mu hɔ. Ti ɔse ɔfrɛ me kunu a ɔmfa saa time so no ɔne no awo akwadaa bɛrima. Koraa no anya sɛn? 4 years ni. Ah sɛ ne ɔbɛgye ne bɛ sika. Ɔse ɔyɛ akwadaa no yare ɔfrɛ no nso a ɔmfa. Na ɔne me kunu ɔmo fa kaa na ɔmo pue ɔde ɔsɛ ɔmo kɔ dɔkta dee na ɔkɔ hyɛ mu ɔbɛn na wanya abɔ. Anadwo wan. Anadwo wan nti efiri saa yɛkɔ anyinabere mu no deɛ anigye ama fie biem ɔkɔ bi a na ɔtwe 4 days. Ɔte ɔbaa no hɔ. Ɔte ɔbaa no hɔ saa ne dee bi deɛ ɔkɔɔ ɔ mekɔ sire mbɛ me papa wuiɛ February mekɔ sire mbɛn no yɛgye bɛ nya wie mekɔ sire mbɛn me bɛn ne. Mese me bɛ na wa ɔno a me mekɔɔ Tuesday Tuesday no ɔmo sɛ wɔ me ba no sɛ wɔkɔ baa no hɔ saa Tuesday no ti me bɛduru Saturday me bɛduru fie ɔne akora no firi magazine mu ba ya na baa no asan afrɛ no sɛ ɔyare nti ɔmmra ne me so me se magya no hɔ 5 days ɛsɛn me so nnɛ deɛ me mma ɔnso nkɔ me ne no nso so wopɛ bi adi nso mepɛ bi adi ne me ne no yɛwɔ yɛte hɔ nti yɛte yɛ yɛyɛ dede nti wɔyɛ sɛ wɔbie gate no akyɛn na dɔɔ no bi na makɔsom na matom ɔno nso wɔbo me paa wamfa manyɛ agorɔ masumbɔ ɔhyɛ m'ani so na m'ani so atere gya maa meka sɛ yɛyɛ a me kunu de me aba mu no me sister na yɛ Mary isa yerɛ no Techiman aha. Nti yi yɛ ɔde me afam ɔyɛ na m'abusuafoɔ no bɛkaa me sɛ akora no nti mempɛ sɛ megya wo ba no yɛ sɛn wanya sɛ 14 years mempɛ sɛ megya tuonkum akora no hɔ saa na ɛberɛ a wobaeɛ a wosi wo nti wopɛ bi adi nti woama no nkɔ ɔdi wo nso ɔba ɔmfa me ho ɔba ɔne wo nam po nti ɛwɔ saa June June mu ɛna fada firi kɛntɛn mede kɔto ɔmo anim ne fada no bɔ ɔbɛkɛn na ɔno nso kɔ Roma yi bi Nti saa da no me ne me fɔɔso fa me fɔɔso no ne me ne no ɛdɛ firi 2024 June no mu a 2024 June a me ne no da bɛsi nnɛ. Ɔno nna Me ne biem. bɛrima biara nna biem. Ɔno nso ne wo nna biem. Ɔno nso ne me nna biem. Ɛnso ne nna te fie. Daabi o sɛdeɛ ɔsi wɔ agya me last 2024 no mu ne na ɔde 300 million bɛɛ sɛ ɔne me ntumi ntra wɔ agya Nti me. gye. Nti me ngye ne me gye sika no. Nti me gye sika Ɛna no. wagye sika wie deɛ asɛ asɛm biara ni hɔ. Mepakyɛw megye sika no ɛna fie no a yɛwɔ no me nneɛma nso wayi nneɛma no agu hall hɔ me ne no me me ne no na esii fie no mekɔka sɛ ɔma me dan na mentra mu na nka menhwɛ me ba no a mekɔka ɔsɛ ɔne me ntumi ntra fie baako wokɔ sire ma daga bɛba ma mmerɛ nkyerɛ saa nti wɔntumi ne me ntra fie baako me To ba no nneɛma na wayi agu hɔ yi. mpɔkyɛ me ba no nso Ee a wowɔ ahohodeɛ basket ne nneɛma Ghana must go ɛdeɛ na ɛda so wo mattress wei deɛ orthopedic ankasa. Nwuraban ne nkurabɛn nyinaa wo dea. Ee, ɛsi bi woatotɔ ne ho nneɛma paa. Nti me fie bɛn na wayi wayi nneɛma no agu hɔ na wabɛkyɛngyi pono no safoa. Oh! December na bɛbɛto aba no na Thursday na ne me kɔka kyerɛ fada nti me kɔkɛn na fada no sɛ ɔbɛfrɛ ɔbɛfrɛ no na wabisa na waka asɛm no ne fada no saa tɛm so ɛsan me yareɛ no san ɛbɛn me te m'ani na mewɔ kranka. Mahunu deɛ ɛyɛ a ɛde me san kɔ Kranka, ɛfa me tim ne me san kɔ Kranka kɔtrɔ saa. Wo situation no a wowɔ mu no, awareɛ bi sei no, ɛnyɛ mma wo. Veronica, wohia asomdwoe. Bɛrima a wo ne no te toxic, adeɛ ketewa bi no wɔbo, wɔbo. Wo se me ba nti, akora wanya 14 years. Vero, nti wobɛma no akum. Seesei no, wɔde fɔ 30,000 ne ba na ɛsɛ na nka woka dan asɛm. Adɛn na ɛhɔ no wanka a wogyee sika no? Mebakyɛw 30,000 na ɔde bɛɛ no. Ɔde bɛɛ no kra nka gyaase ne nɔmba wɔ ha sei. Ɛna n'adamfo baako so de Charles ne nɔmba wɔ ha. Hɔ no saa tem kora na ɔmfa sika. Wokun magazine ɔyɛ de adwuma wɔ hɔ? Ɔkyɛ ɔyɛ kia ɛna Reno. Master. Ko ko red master red. Ah! Ɔwɔ kɔtenfo asase no so me kunu no. Ko red. Baabi akɔten mu hɔ no. Ah. Wo kun no no. Oh. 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 Momfrɛ no ma me. Nti sɛ deɛ na wopɛ sɛ ɔyɛ ma wo? Sɛ mepɔkyɛ deɛ mpɛ sɛ ɔyɛ ma me sɛ dan no wɔmfa me kyɛfa ma me na ɔmfa me ba me ba na mehia no. Na akora no wɔ yi? Akora no wɔ ne ba na ɛnam ne so a nsɛm no nyinaa ba no. Wagye wo ba no akɔma na akwadaa 14 years deɛ sɛ ɔnyɛ akwadaa ma frɛ no na ɔmmra wo hɔ yi. Meka ɔse Tato a mefiri Krankaba mmienu mu no, ɔba me hɔ kɔɛ, ɔbo no, efiri hɔ akora ne mma yɛ hɔ biem. Ɔyɛ ɔbaa? Bɛrima. Ah. Ɔmma me nkye. Na no, deɛ me deɛ Ɛno deɛ ɛnyɛ ne saa. 31st November me kɔ hunu me ba no me werɛ hoyɛ ne ɛyɛ saa me de ahomte me bra wɔ akra no me kɔ tra hɔ saa nti me ba Thursday wɔ yɛ adeɛ kye Friday. Adɔ hu akora no wayɛ dɛn? Ne so ate. Me hunu me ba no ama m'anim gye. M'anim gye. Friday no kora wɔ yɛ me kɔ hunu akora no. N'akyi, ɔda me so sei, n'akyi paa kasɛɛ ne kun ne mmisa nsɛ ɔde krɛs ne me se krɛs deɛ nko adwuma ne. Hello. Yes. Master Red. Ah. Na ho te sɛ. Nyankopɔn adom o. Wei deɛ wo nua bɛn ni o adazoa na meka sɛ yi. Okay. Mepa kyɛw awia deɛ mefrɛ wo ɛnyɛ bɔne. Waa w'ani tua m'adwuma a na meyɛ no classic a mede aba Kumasi yi. Okay. Sister bi aba ɔsɛ yɛfrɛ no Veronica Dani. Na ɛmi sɛ na awaleɛ wɔ mo ntɛm ba sɛsi awaleɛ ni hɔ biem. Ba sɛsi ne yaw nyinaa ne sɛ ɔse ne ba no ɔpɛ sɛ ɔhu akwadaa no ɔmpɛ sɛ ɔbɛhu akwadaa no. Ɛno deɛ ɛdi kan na deɛ ɛtɔ so mmienu so ɔse ɛmi sɛ moyɛ ɛdan bi wo se wo ma no. Ɛno nti ɛno nti na mefrɛ wo nyɛ biribiara daworo. Okay. Maame nka ne sɛ akwadaa no mhm. sɛ ɔba akwadaa no hɔ a mm. ɔbɛgyina baabi na ɔsoma obi sɛ yɛmbɛfa yɛmbɛfrɛ akwadaa no mma no. The first one a ɔbaeɛ mewɔ hɔ a na akwadaa no bɛka kyerɛ me sɛ ne maame aba ha mm. na ɔde nam na brɛ no ɛne mɔd. Mm. Ɛna me si yoo. Second one ɛna ɔsan kɔ aberanteɛ baako hɔ. Ɛna ɔsan kɔ frɛ no saa nipa no a ɔdi kan. Ɛna meka kyerɛ bɔyɛ no sɛ ɔnka kyerɛ sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkye akwadaa no a ɔbɛtumi aba adwuma mu hɔ na ɔbɛgyina baabi na wafrɛ no sɛ ɔmbɛfrɛ akwadaa no ma ɔna akwadaa no bɛdu na ɔde aduane ma no deɛ a ɛne deɛ mempɛ ne saa. Mm-hmm. Ahaa, sei na na meka kyerɛɛ boy no. Ɛna ɔde bɛtoo masa bi anim wɔ baabi a yɛyɛ adwuma no. Ɛna masa no ka kyerɛ me na mekyerɛɛ no sei a sɛ baabi a yɛ a ɔbɛgyina a ɔfrɛ sɛ yɛmbɛfrɛ akwadaa no mbrɛ no no, ɛno na mempɛ. Nti sɛ ɔba bɛkyerɛ akwadaa no a, Ɔmmra fie. Ɔmmra adwuma mu. Ah, w'adwuma mu hɔ. Sɛ ɔbɛgyina kwan ho na ɔsoma obi ma no abɛfrɛ akwadaa no abrɛ no na ɔsan de aduane no ma no deɛ a, ɛnyɛ. Mempɛ ne saa. Yo, Master Red, mepaakyɛw o. Eh, mm. sɛbi nnipa mmienu na mode ba no ba wiase. Mm. Seesei maame ɔso wɔ nipa bi aka akwadaa no ho. Eti. Ɔwɔ mba mmienu ka no ho. Ah, okay. Eti seesei ɔka sɛ bi a ɔpɛ sɛ ne ba no bɛdi holidays kakra wɔ no hɔ abɛma no akɔ. Ose. Sɛ bi ɔka sɛ bi a ne ba no ebi a wama kwan na ɔpɛ sɛ nka eh. ɔba ne hɔ kakra ɔbɛma no akɔ. Me ma mempɛ ne saa mmom deɛ. Adɛn ntia? Me sɛdeɛ me medɔ akwadaa no mempɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔdi ne hɔ. Daabi mmara nso nkyerɛ saa. Wɔyɛ ɔba ɔyɛ ne ba. Sɛ ɛyɛ ɛnɛ bi a wɔyɛ yarefoɔ wabɔ dam ɔno ara maame no bi a wabɔ dam onim ne ho so hwɛ wɔyale. But obi a ɔyɛ normal person deɛ ne ba deɛ wontumi nka sɛ woma ne nkɔ ne maame hɔ. Ghana mmara nkyerɛ saa. Yɛkɔ baabi a yɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ. Yɛbɛka sɛ bi a ɛɛ ɔma kwan a ma ne nkɔ ne hɔ kakra. Ti bi a mm. two days bi koraa na wama ɔno nso akɔ na ɔbaatan no na ɔno nso n'akoma tɔ ne yam. Na koraa sɛ ɔbɛhwɛ no agyere ɔba wɔ adwuma mu na wabɛhwɛ ne ba deɛ. Master Red, menim wo paa. Wonyɛ adwuma wɔ kɔtee mu hɔ. O, me me nso menim o, sɛ ɛberɛ a na o, me mede mede kaa fa wo bebree. Mm, nti wei deɛ Last mesrɛ time wo. a wobɛfa me a, ɛyɛ ba Nkwam Anes, ɛna calculator bi di adi akyi, woka kyerɛ me sɛ me memma kaa no kwan na wɔmbɛse no nkɔ. Me nso Ae. menim o. Enti mesrɛ wo, Master Red, mepaakyɛw. Yɛnhwɛ na yɛnka na the way a sister no resu wɔ ha no, ahomete. Oh. because ɔka yɛ pɛ na meka kyerɛ ne sɛ mesi me deɛ ɔka yɛ pɛ na mesi me nim wo paa wo deɛ wonyɛ nipa bɔne eti mesrɛ wo. Eti no master red ye sese wɔsi ɛdan no nso wosi wɔama no ɛno nso ɛho asɛm ne sɛn. Wɔsi mi yɛ dɛn. Wɔsi wɔne wasi dan ɛdan no nso wɔama no yɛbɛn dɛn. Ɛdan no ɛdan no a mimi si yɛ no. Ɔne ne papa mo. Nti nti yɛ sase a yɛ yɛ yɛyɛ meeting no a na ne maame bisa no sɛ wafrɛ ne sister ɛna ɔsi daabi ɛna obisa no sɛ wafrɛ ne papa no a ɔwɔ wɔn akyi no ɛna ɔsi daabi ɛna ɔsi sika no wɔn ka 400 million asɛm ayɛ dɛn na yɛ so yɛka 200 million asɛm saa town no na epie na no mu a ɔsi ne papa si wɔn charge me 50,000 sɛ yɛka ma ne bɛgyina 40,000 a ɔngye nti ɔno afie a ɔte ha no sɛ anyɛ 300 million a ne nneɛma bɛporɔ wɔ me dan mu tie na wokaeɛ na Enti kyerɛ sɛ ɛbaeɛ na ɛbaeɛ na e kaa no a na mewɔ no na ɛyɛ kaa nketewa mmiɛ na mede fa wɔ a ae na me mede me metɔn kaa no ɛna mede sika no sɔɔ so a ɛso 30,000 ɛna yɛde kɔma wɔn. Enti na kyerɛ sɛ ɛdan ne ho sika ne 30,000 a wode maa no no. Mepa kyɛw ane maa. Na wogyaa no nso ɛ wansum no. Ose. Wogyaa no nso wansum no sɛ wo na wogyae no o. Ɔsɛ wanya ɔbaa foforɔ na wagyaa no. Awareɛ no na sɛdeɛ wonim me no menyɛ obi a awareɛ no nka mɛgyae o but tebea neɛ na ɔde me kɔ no ɛna wobɛtena awareɛ no mu na woawu abrɛ a wotam so yɛ ɛna me metwaa so. Na ada wo ne ne mmienu ho ana na obi a ɔsɛ wo na wobo no wotumi bo no ama ne ti nyinaa paapaa yɛkɔpam yi. Ma membu no o, me guarde me ho sɛnea ɛbɛyɛ a me ɔmpra me. Sɛ wohwɛ photos bi a na mewɔ a na ɔrekeka me a ɔpra me a, ɛbɛyɛ wo awerɛho. Mede kɔ admission ɛna apolisifoɔ no se me nkɔkye no, ɛna mese no, bɛrima so san kɔkye wo yere deɛ plan bɛn, ɛna me megyaeɛ. Ɛna me megyaeɛ. But ada na ɔno di me kɔtuu mu no, ntɔkwa no bi baa wɔ fie ɛna ɔkɔfaa sekan sɛ ɔbɛtwitwa me. Na meanwhile na wadi kan ka kyerɛ me sɛ menhwɛ obi atwitwa ne yere wɔ Kasoa, sɛ manhwɛ yie a one day me ne ne deɛ bɛyɛɛ saa. Nti ntɔkwa no baa dan mu hɔ na me pia no a ɔkɔtɔɔ hɔ na ɔsɔreeɛ na ɔkɔfaa sekan. Meka me pia wɔ dan no mu anka wɔku me. Ɛna me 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 pia kukuduro hyia no ɛgyee sekan no ɛna ɛtwaa ne basa kakra. Ɛna ɔde kɔyɛɛ report a wɔbɛkye me kɔtuu mu. Ɛno akyi na wo ɔbɔ me baabasia dua no ma tumi fa yɛkɔdare sekan dua de wɔ fesi Akranta bɛrima. ɛgye me sika Ei! yie. Tre mantam ɛna ɔsan bɔ me dua ama yɛsan de ma yɛsan de me akɔ kranka bio na yɛsan kɔ yɛsan kɔ gye me sika na me Obo. maame nso asan di me papa mu atɛm aka ho. Abrɛ. Duabɔ nyinaa bɛm. Ɔbɔ me dua two times ne nyinaa yɛkɔ kranka a mo gye me sika. Ansa na yɛadane dua no. Ɔse. Ansa na ɔma dane dua no. Ansa na ɔma dane dua no. Mepa kyɛw. 37 million 37 million mmienu. Na yɛ lɔɔre fɛ ne ho nneɛma nka ho. Dua baako na abrapa sɛ dua no so sika wɔ mu saa. Dua no a yɛdane no 37 million. Ah, yɛgye ho nneɛma. Enti Master Red sese akwadaa no na ɔbɛda anya access to ne ba no ɛhɔ no deɛ ehia me paa because 30,000 deɛ sɛ ebi wɔ mu. Maa ye. Mese ne ba no ɔbɛda anya access to ne ba no. Ɔbɛyɛ dɛn? Sɛbi ɔbɛyɛ dɛn anya ne ba no? Ɔse a ɔpɛ sɛ ne ba no, ohu ne ba no. Ah, ɛno sɛ akwadaa no Saturday a ɔbɛtena akwadaa no hɔ ba adwuma mu hɔ bɛyɛ bɛyɛ one se ya. Daabi o, Masa Red, ɛno deɛ daabi ɛyɛ sɛ akwadaa no tumi kɔsra ne maame. Sɛ woka sɛ ɛno deɛ womma ne kwan deɛ a, Masa Red yɛde amanisɛm bɛto nkyɛn, yɛbɛkyerɛ ne kwan o. Ɛkɔduru ɛyi ɛ legal aid sɛsi a yɛbɛhyehyɛ ama wo sɛ ɔma kwan a days sei ma ne nkɔdi wɔ ne maame hɔ. Nti mesrɛ wo ɛno deɛ te aseɛ. Maa ee, wohu sɛ aseremfoɔ awareɛ no sɛ dwam ntam tete a nsɛm bebree o. Ɔho, ɛha yɛ machine so nti na mempɛ sɛ mbɛka sɛm biara kyerɛ wo no. De me mansi ne kwan sɛ akwadaa no ma ne nhu no. But sɛnea amammerɛ kwan so nsɛm bi wɔ hɔ a yɛnka no wɔ badwam saa because meyɛ akwadaa. Saa. Saa nneɛma bi a mɛka no. Eti seesei no, woso ɔbɛ ɔbɛhu ne ba no a agyere ɔba wɔ adwuma mu. Ɔbɛtumi aba fie abɛhwɛ akwadaa no. Sɛ last Ɛhɛn, ɔmo aba ɔsi brɛ fie ada na nkɔ. Sunday na ɛyɛ kɔsi ɛda adwibire ɔba fie bɛhyia akwadaa ɔtena hɔ bɛyɛ more than one hour. Nkratwe. Ah! Ɛno nso deɛ wontumi nyɛ saa. Tie tie ɔmmra fie mɛhwɛ akwadaa no a red ɔse wo yere nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛba hɔ. Ɔno ɔno da ɛna ɔyɛ dɛ na ɔno aba fie ɔbɛhwɛ no ɔba yɛ no ma apam no. Ɔba yɛ ma apam no. Sɛ ɔba Ɔse yɛ ma wokɔ apam ɔpam no. o so ampam na afei adɛn. Saturday na mekɔ magazine na ne wotɔ deɛ kasa aka kyɛm sɛ ayi zina gala tɔrɔ wɔ ana ntoma zie sister frɛfrɛ ni bi Ɛyi zi ma dɔrɔ wɔ dɔrɔ wɔ ndala ntoma zie. Ebi na zie. ɛkɔ me ma ne shop wɔ biem ɛmma hɔ biem. Ɔsi brɛ fie bɛhwɛ akɔdaa no na ɔmpɛ sɛ ɔbɛgyina abɔnten ɛkwan ho. Ɔno ka kyerɛ me no. Ma Ma ee. ɔno pɛ sɛ ɔbɛgyina kwan ankasa. Ma. Sɛ ɔbɛka sɛ megyina kwan ho ankasa yɛ bɛyi yɛn nsɛm nyinaa pie abɔntene. Ma ee. Wɔse wobɛhwɛ akɔdaa no a Vero brɛ fie na mmɛgyina kwan ho saa nyɛ. Ɛnsoma obi. Ɔse ɛnsoma obi. Akwadaa no. Mensoma obi. Me first day na meyɛ saa. Eti wura de kyerɛ ɔbɛ fie sɛ ɔba abɛhwɛ akwadaa no deɛ problem biara ni hɔ. Menni problem. Last time ɔbaa hɔ, ɔmfrɛ me. Nea mehu ne sɛ ɔbɛpie me so. Me manka hwee. Ɔtenaa hɔ more than one hour. Ɛna ɔsɔre ɛna ɔsɔre kɔɔɛ. Na adɛ ɔba abɛhwɛ ne ba agyerɛ ɔhoro nka ɔfrɛ wansa. Mfrɛ no kura ɔmfa ɔde me. Wɔso ɔfrɛ wo kura wode no ato black list ɔmfa. Ma, me ne wo kasa sisi ano. Sɛ ɔfrɛ me na memfa a, bi a na meyɛ adeɛ. Mehunu ne miss call a mefrɛ no. Sɛ la Buronya day no, Buronya day no, 27 sɛ 26, ɔfrɛɛ me. Ɔde nɔmba bi frɛɛ me. Mepekeeɛ no, na abufusɛm saa na ɔka kyerɛ me sɛ, sɛ ayɛ a, adɛn nti na mempɛ sɛ akwadaa no ɔne ne bɛkasa? Adɛn nti na memfa phone no mma akwadaa no ma ɔne ne nkasa? Nti ɔfrɛ me abufusɛm no a ɔde hyia me no, ɛnna yɛ a mempɛ Ntɔkwa sɛ no, mene ne bɛkasa no. wɔde ntɔkwa hyia wo. Enti Ɔde mepaakyɛw ntɔkwa hyia me, Master mempɛ Red, saa. ɛdeɛn na wopɛ sɛ wɔyɛ a ɛde asomdwoe bɛba wo ne no ne akwadaa no ntam? Ɛna meka sɛ sɛ ɔba fie sɛ ɔbɛgye akwadaa no a, me ne no nni program. Nti ɔmmra fie. Ɛna sɛ ɔgye bɛgyina kwan ho na ɔtɔ aduane de brɛ akwadaa no sɛ aduane no ɔnoa firi fie anaasɛ ɔde biribi saa firi fie a, ɛno deɛ ɛnyɛ ma a ɛnyɛ. Mate. Nyɛ sɛ ɛwom sɛ ɛba akwadaa no yɛ ne ba, but wobɛba abɛgyina baabi na wode nam de ama no na Ɛndeɛ wode ɛnyɛ. malt de ama no. Akwadaa no bɛyɛ one year a ɛkɔ 2 years nie. Kɔm nde akwadaa no. Ɛna medi kan kaa sɛ medɔ akwadaa no paa. Mɛnya anka menam a na ɔdi m'akyi. Enti ne tenten ne ne tiatia ɔmmra fie ɔpɛ sɛ ɔhwɛ ne ba a. Menni problem. Yɛda ase. Mr. Champon mo mmrɛ m. Case number one Edmond Asiedu ɛhe na ofiri baa Nkran complainant. Hwan na ɔbɔ ne kɔɔdu Rosemary Asante Kumase court. Order in court. Ɛgya Edmond ɔma hɛn. Mepa kyɛw kɔ hɛn asɔre. Ba esu esu ɛ Bible kura before go su akasa prɛko. Hyɛ na bodua ne cross. Onkɔ asɔre yo asɛm bɛ na de onam. Oh, pacho. Eh, how should I put it? Hey. Eh, na na me wɔ akwantuom. Kuro bɛɛ so. UK. Wokɔ hɔ akyɛ? Eh, yes. Na wote he? Na me te Eastham. Eastham? Yes. Okay. Na I was in London too. Ah, okay. Eh, patrɔ ɛhefa? Metena Walthamstow, Tottenham, Oh, okay, me area. Hackney, Dalston. Mm. Eh, na agya, mewɔ hɔ ara na through social media mehyia obi girl Papa bi. panimu yi mo nso mo gyina nkwadaa ahura sim nkwadaa nketewa ahura sim papafoɔ nso ahura sim social media. Eh, O deɛ mo si mo nsuro yi deɛ. Ɛna Wokɔhyia ɔbaa bi wɔ hɔ. Obi a ɔde awɔ awɔ m'ani because eh, me me papa me papa ka baabi na me me baeɛ na Ɛbɛyɛ yie. ɛbɛyɛ yie no ɛna Yi abɛn. eh, 2023 so um, Nti woba kɔɛ na wohyia ɔbaa no wɔ social media. dabi me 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 hyia no ɛyi Ee na abrampa ɛde asɛm ni. social media before coming Aha. nti emu bɛyɛɛ den when I came. Emu bɛyɛ den sɛ. Emu yɛn dɔ no. Afei wobɛhuu no. Eti afei mo bɛtenae. Yes. Mpenatwe mu. Yes. Na na wo ni yere. Na na me wɔ yere but na ɛnkɔ yie. Na wo ne wo yere na ɛwɔ UK hɔ. Yes. Ɛna wasi akyire aba Ghana abɛfa foforɔ. Ɛnkɔ yie. Ɛnkɔ yie. Ɔde ama wo ɛyi atufoɔ koraa. Nti ɛɛ mekɔ no na okay me okay me san kɔɛ ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ wafa afu. Okay. Na. Mepaakyɛw lady in question ɔwɔ mfie sɛn? Ɔbɛ 40. 40. Nti no ɔyɛ deɛ ni? Ɔyɛ Asanteni. Okay, nti no wɔ Kumasi ha yi a? Yes. Okay, na wo nso yɛ Santeni? Meyɛ Ɔkyeni. Ah, wofiri kuro bɛn so? Tumfa. Ah, Tumfa. Ɛne ɔne ayi na ɛfiri kuro. Apostle Solomon Oduro. Nti. Ɔno nso firi Tumfa, me nso mefiri Akyemɔdan. Ah, okay. Yɛnkɔe. Nti um, My brother is down. Wura fi wɔ Wura fi asɛm no. Ɛyɛ de asɛm koraa na ɛdɛ na awɔtwe esi mu. Nti ase. Week biara sɛ. Nti anyway. Ɔsɛ. Ɛdi no. Ɔafɛɛfu. Na wowɔ mma dada. Yes. Okay. Ɔmo nso wɔ UK hɔ. Yeah. Na wawo five. Quintuplets. Na wɔnyem no otwaa ne yafunu no foto bɛkyerɛ. Ɛɛ na me me ne ne yɛ video call. A wohu sɛ wɔnyem. Ɛɛ mɛtwa picture. Ah ah Kevin ama ɔna ama yɛahwɛ na maa mpemfo. Ɛnti megye di yɛn na. O sɛnde ne sika. Ɛhɛn. List no nso ɔde baayɛ o sika a wasɛnde no nso nko ara. Bɛ wei one year pɛ. Ayo. One year. One year akora deɛ mu. Wotumi sɛ maame no wɔkyere mu gu ankasa. Nti ɛyɛ a momfa nto so na ae one year nkoa list no toe to toe ne mu ne yɛkyere. Hey. Anyway, nti ɛgya five yi deɛ mese wei deɛ mentumi ɛnwɔ hɔ na ɔno nko ara wɔ ɛyi. Wobɛba abɛboa no. Yes. Na ɛgya ɔka kyerɛ me sɛ. Nti woka kyerɛ wo yere sɛ wabɛfa ɔbaa no wo five? Daabi. Nti ɔka kyerɛ me sɛ dɔktafoɔ ɛmpene obiara ɛmmɛhu na wɔn yɛ premature and wo kora woyɛ ɛseɛ no a wo no wasene mu ma no yɛ ma akwan ma amɛhwɛ ɛyɛ saa na ɔkae ɛna megye diiɛ sɛ wɔn wɔ incubator mu nti no anyway saa mede saa de saa na up to now menhu menya kwan nhu da biara ɔmo bɛba da biara ɔmo ba da biara ɔmo ba ɔmo ba he me me hɔ ɔmo bɛ me fie a wobaa Ghana yi ɔde wɔn bɛba ɔde wɔn bɛba na wo sɛ onipa a ɔne ne date deɛ uncle sɛ wonim ne fie ada na aba nkɔ hɔ ɛnna ɛyi mebaeɛ sɛ na me projects to to yeah. attend to nti I wasn't concentrating on. Na apɛ sɛ owie deɛ woyɛ. Ɛno nso ka ho na ɛɛ akyɛ no nti. Na aba a wanya sɛn? Three. Woba Ghana? Getting to 3 years. Sɛ sɛ wabɛ stay Ghana? Yes. Na ɔyere ne ɔma nso gu hɔ? Ɛna meaning what is going on. Ɔyere ne ɔma nso wɔ UK? Dabi dabi. Ɛɛ sɛ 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 meyere Ne me ma wɔ UK ɛna me wo baako nso wɔ ha. Baako no ne hwan? Deɛ wawo five no. Yes. Na abaa wahu no. Ɛ ɛ yɛ ɛ ɔno deɛ ɔno deɛ ɔba ɔba ɔto ɔba mu a na Ɛdeɛ na mente asɛm yi ase yi. Hwan na ɛba? Nyɛ ɔbɛyɛ a wawo five na so wohwehwɛ na wohu no. Yes. Dabi dabi ɛɛ ɔno ba me hɔ. Ɛwɔ mu a. Ɔbaa no deɛ ɔba but nkɔlaa no na ɔma wohu. Yes. Ɛn three years ni. Yes. Ɔma a wohu kora. Getting to three years. Ah, ɔfa. Ɔfa adum. Na asɛm wei deɛ. Sɛ wo ne ɔbaa te na wɔso wanyem wawo nkɔlaa num na wabɛtena Ghana three years ɔma nfa w'ani hu nkɔlaa no mm. na nso agye atum sɛ yɛ no. Dabi mengye nti na mewɔ ha no. Ɔse nkɔlaa ɔse nkɔlaa ne wɔ yi. Wobusa no so. Stories upon stories. Ɛna ɛɛ ya transfer wɔn kɔ Korle Bu ɛna ɛyi ɛɛ ɔbaako ya transfer to Korle Bu nti they were due to come to my ɛyi ɛna me twɛn twɛn twɛn. So wɔn bɛba nso a wɔn mma. Wɔn amma nti ɛne ne ma asɛm. Wopɛ sɛ ohun koraa no. Yes. Na ti yɛ sɛ wo no akra na wo stay. Yes. Nti ɔbaa no nso eh, ɔno te ne baabi. Ɔno mo nte together. Kumase nso ɛna ɔbezi. Nti ɛyɛ a ɔba hɔ. When was the last time a wohyia no? Ɔba eh, last two, ansa na woba. Last 2 weeks. Ɔba hɔ Accra. Yes. Ɔba time a ɔkaa sɛ ɔmo a transfer on to Korle Bu no. Baako. Ɛma edi bɔnni o. To Korle Bu no that's when. Kevin mo mɛfrɛ girl korɔ no ma yɛn. Rosemary auntie Rose no. Ɛna ɔno nso dabi a na ɔdwan I don't know sɛ ɛyi o make up story ɔsɛ ɔyɛ ɔhemaa nso ɛwɔ. Na ɔba ɔyɛ hemaa no ɔde wakɔkyea ne he. Dabi. Ɔsɛ ɔwɔ hemaa wɔ yi. Nyɛ mɛ nhyia. Nti dabi a ɔka. Yee nti mmarima nso tumi mmarima akyiri wɔn mu gu sei. Ɔka ɛyi stories upon stories. Na ahemaa a ɔsɛ na ahemaa din ne de sɛn. Rose, okay. Nana Rose. Asanteman mu ha Nana Rose Mary. Anyway. Ah, dabi. Nana Rose Mary deɛ nyɛ ha. Wanya no. Yo. Yo, yɛnkɔ. One. Hello. Hello. Nana Rose ma hɛ. Ɛmo. Ayi ma mpatsɔ adaworo na aho te sɛ yi. Nyame adom o. Yo, yɛfrɛ me ɔhene ni, meyɛ adwuma Sompa TV so. Ah. Wadaworo ma, wonim papa bi yɛfrɛ no Edmond Asiedu? Meba so me kunu no. Yo, ɔse, wo se woawo nkɔlaa enum, Nyame ahyira wo, mm. wakyɛ wo nkɔlaa enum. Wofiri aburokyire aba Ghana mfie mmiɛnsa, wɔnhu nkɔlaa ne da. Nkoraa no wadaworo ma, ɔpɛ sɛ ohu ne mma. Nkoraa ne wɛn? Na nkoraa ne wɛn? Mebɛsɛ yɛwɔ Kumasi o. Wo ne nkwadaa no wɔ Kumasi? Aane. Mepatwa wowɔ fa he? Because papa no wɔ ha ne yɛn nyinaa mmra mɛhwɛ wo mɛma wafiri mu. Sɛsi ade menni fie menni fie na mekɔ baabi kɔgye aduro nti sɛ meba na sɛ mɛfrɛ wo na maba hɔ deɛ a. Deɛ ɛdi kan, maame ɛyi Rose, adɛn na bɛrima a wo ne no awo nkwadaa na watumi abɛtena Ghana 3 years no mfaa n'ani nhuu ne mma? Adɛn nti na woyɛ saa? Madam, mempɛ sɛ mɛkasa. Me dɔfo, mesrɛ wo kasa wate. Na asɛm twa to so ɛya. Mesɔre no, mebu ne so, ɛnyɛ nsɛm nyinaa na ɛsɛ meka. Daabi. Wɔn wɔde asɛm abɛtena wɔde wabɛtena TV so o. Ɛna yɛ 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 yɛde o picture ato so na yɛ discuss o. Eti sɛ wo no kasa wonyi ano deɛ a. Mesɔre no. Menka nsɛm. Maame, Mpakyɛw. maame, eduru hɔ a Nti sɛ bɛka sɛ. wobɛfrɛ me back door na me ne mo adi nkɔmmɔ a, ɔyɛ bema me me ne no ne ɛda sɔre. Menya ɛhɔ na mɛka ne nsɛm. Ne nsɛm daabi ɔno n'ani abere ɔhwehwɛ ne mma. Nanso wo nipa ɛma wo Ɔno. nkɔlaa five wɔtua ho sika wɔbo akɔnhoma list a wɔde aba sika a wasɛn de ama wo afe baako pɛ deɛ no ɛtɔ ɛ ɛ ɛ esi aborosae. Na mfie mmiɛnsa wɔhuu ne ba daa wɔsɛ Hello. mefɛle. Hey, Kevin, fa ne picture ne toto so. Nanso Kevin to Madam, tie me, ɛnyɛ sɛ ebi a like mentumi nkasa o, mɛtumi akasa pa. Ɔyɛ bɛrima Abi me kyɛ ne mu ka kyerɛ Kevin nyaayɛ. ma me. Me ne ne nyaayɛ, ɔyɛ bɛrima me ne ne te. Na ɔno na ɔtoɔ no maame, ɔntwi ne se, ɔndwale. Nti mepɛ sɛ mɛka nsɛm bebree. Nti wo deɛ sɛ wopɛ sɛ meba hɔ a Daabi mɛba tie hɔ. tie Nana Emae wɔntwe ne se wɔnwale a ɛno deɛ sɛ mfa ne mma ho ma ne hwɛ ne mma na ne se a wɔnkɔtwe Ɛdan deɛ ɛdan a ɔte madam ɛdan a ɔte mu dɔ adeɛ a ɔde nso gu mu kyɛnse ɔde ti kyɛnse ɛdan no kɔ ɔnsiesie dan no mu. Tie tie Nana Maame ɛnyɛ nsɛm Ma nyinaa na Rose ɛsɛ Ma mɛka. Rose tie tie na menka asɛm kyerɛ me ara no Metie. mehu ne sɛ nneɛma bi nkɔ yie Nokorɛ, Mister Edmond no baa ha no, me a metumi hu sɛ nneɛma bi nkɔ yie. But ne nyinaa mu no, wo ne no na ɛte. Yɛfrɛ wo no, wo se me kun, ɔyɛ me kun. Eti sɛ ɔyɛ wo kun deɛ a, ɛyɛ sɛ ɔho ne mma. 3 years. Wɔho nkwadaa no a, ɛno no, sɛ wɔntwe ne se, sɛ wɔnnware. Meka kyerɛ ne sɛ yɛba abɛtena, ɔbɛ bi a yɛbɛtena, metumi kɔ kɔsiesie dan mu hɔ. Bɛ 3 days mɛsan akɔ no na dwonsɔ gugu hɔ, nneɛma a egu hɔ no nyɛ. Na dwonsɔ Woka biribi dwonsɔ kyerɛ no no a. Dwonsɔ no ɔno de hwan na dwonsɔ si hɔ? Ɔno a. Woka biribi kyerɛ no a na ɔte hɔ na ɔdi w'atɛm. Mempɛ sɛ mɛka ne nsɛm. Enti na me mese wo deɛ mesrɛ mo mfrɛ me back door Na mempɛ sɛ megu ɔse n'anim ase. wada ama woyɛ hemaa manhyia no nso no ne Yɛnyɛ hemaa biara wɔ manhyia biara. Ɔno ara na ɔde manhyia no maa me. Menyɛ hema bi a ɔmanhyia biara. Ma madam ɛnyɛ nsɛm nyinaa na ɛsɛ yɛka. Mesrɛ wo wodɔ sɛ back door ɔyɛ bɛrima me ne ne te. Ɛno deɛ nyɛ mo mmienu na modi duro yi. Obi a ɔnwale na ane ne di duro sei. Saa tam no na menim ne saa. Saa tam no mehyia papa no manyɛ ne bɔne o. Ɔyɛ biribi wɔ na ɛnyɛ me Wɔnkaa sɛ kasa wayɛ nti bɔne, wɔntie. wɔnkaa sɛ wayɛ ne bɔne na ayɛ maa. Aha, nti wo madam mesrɛ wo deɛ sɛ back door ne yɛnkasa mebu no. Nkwadaa nkwadaa ne wɔn. Ɔmo wɔ hɔ. Na ɔmo ankasa mi nka sɛ yɛ ba hɔ nom. Wɔn wɔ wɔn wɔ Kumasi anaa because ɔsɛ ofura ne last week sɛ mo nkɔ Kolebu. Wɔn wɔ Kumasi anaa wɔn wɔ Nkran nkwadaa no. Mɛba sɛ ɛni Nkran. Bisa no sɛ da bɛn na mekaa sɛ mereba Nkran hɔ nom. Ɔse da bɛn na ɔkaa sɛ ɔba Nkran. Ah, na sɛ ɔnim baabi a mewɔ. Ɔse sɛ sɛ wonim baabi ɔwɔ. Dabi. Ɔse ɔnim. Maame, mesu ma wɔ mu ani o. Sɛ mafrɛ no fiti anɔpa. Anɔpa na mafrɛ no o, menya no. Mafrɛ no fiti anɔpa a na mafrɛ no a, menya no. Nkwadaa no sese ma Rose. Nkwadaa no na ɛpɛ sɛ ehu baabi. Ɔfa ɔmmra nkran na menkyerɛ baabi a mewɔ nti na mɛgye sɛ mekɔɔ hɔ no ɔnni hɔ nti me makɔtena baabi nti ɔfa ɔmmra nka ne fie a na ɔmmɛgye nkwadaa no mekɔ a me ho ntɔ me. Ɔmmra he? Nkran na ɔmmɛgye nkwadaa no. Sese a wowɔ Accra? Ɛɛ sɛ mafrɛ no fiti anɔpa ne saa menya no. Bisa no. Ee nyɛ na so wɔ Kumasi. Mafrɛ ne saa menya no. Ɛnyɛ na so wɔ Kumasi na ɛdɛ na wasa akɔduru Accra. Madam bisa ɔde ɔde me kɔ ɔde me kɔ police station. Ɛnyɛ police station asɛm. Ɛnyɛ me nkɔ na me kɔ police station ɛsɛ me ne ma busafa na ɛkɔ. Ɛnyɛ police station asɛm yɛfrɛ wo no so wɔ Kumasi na yɛdɛ na esi a wakɔduru Accra. Madam ne ho na abufu. Na ɔyɛ panin sɛ me sɛ nneɛma bi wɔ no ɔyɛ a ɛabufu. Ebi ne sɛn? Wate aseɛ? Ne nneɛma bi brɛ bebree madam ɔyɛ bɛrima me ne ne te mepɛ sɛ megu n'anim ase. Na agya Mr. Edmond adɛn na ɔso wontwitwi wo se? Wo bɛrima a watena aburokyire na wonnware. Wɔyɛ wɔkurati Madam, wofa me se, me me se bra me fie na bɛhyɛ fie hɔ. It doesn't stop me from seeing my children. Exactly. So So ntwitwi ne se a ɛno deɛ nfa so nso wobɛhwɛ ne ba. Madam, ɛfa ho, mɛde na maba ne ho. Ɛnyɛ wo ho a ɔba. Mɛde na makɔ ne ho. Ɛdaabi, maame, sister, Deɛ woreyɛ no, yɛbɛtumi akye wo. Ma papa no nhu ne mma. Sɛ wo deɛ ne se a wontwitwi no, sɛ wompɛ no a, sɛ wompɛ no sɛ wɔntwitwi ne se, wɔnnwale, bi a ne hwewa ase ntu, enti wompɛ no a, ma no nhwɛ ne mma. Ɛnyɛ sɛ mempɛ no, me nneɛma wɔ ne hɔ sisi a, ɛnyɛ sɛ mempɛ no. Woka sɛ mempɛ no a, na ayɛ sɛ ayɛ sɛ like me ne n'agya yɛnya ayɛ te. Na ɛsɛ nkwadaa no wɔ he? Nkwadaa no wɔ me sɛ ɔmɛgye ne mma, me ma ba nkran. Ɛhe na yɛbɛhu ne yɛabɛgye mma no? Yɛbɛhu hwan ne yɛagye nkwadaa? Ɔde me akɔ police station na madam no kora ma sɛ ne sɛ me ne no akasa ɔde me akɔ police station. Eti ɛhe na yɛsi ɛyɛ mmla yɛne ne ba ɛhe na yɛnhyia o. Ɔne ne ba maa me ne kora me wɔ koko ase. Kumasi no wasa aduru poku ase hwɛ maame. Ɔno ti na wɔn kan na wɔn kan ne poku ase. Ɛnyɛ wɔn aso wɔ Kumasi sɛsi a. Mesi na kɔ no hɔ ama fɛ na menya no ɛna makɔtɔ madamfo hɔ. Ɔmmra. Eti nkura 5 ni nyinaa wɔ poku ase hɔ. Ah, Hey, sister. Wobɛda mu o. You know, wobɛda mafia yi ne firi so ɛ. Ame de asɛm wei deɛ ɛyɛ me nyaa. Ɛgya ɔse wafrɛ waa ɔfa aduma o. Onya wo. Eti sɛsi a ɔse bra. Bra na bɛfa wo ma. Me poko ase no wan fie na me mmra. Frɛ no ma me. I don't she's making stories. Eti agye sɛ yɛde disclaimer to ne so na yɛkye no. Police she knows that ne nneɛma na aka hɔ no. Eh, police for no say they have given her a letter. For, a letter to me, I have to present it at uh, ne ne bush fie a me me. Hello. Ma Rose me pacho pokua ase no fine ye mmra. Ayi ɛgya hɛbaa. Ɛgya hɛbaa. Mepa me. Ɛno wɔ pokua ase hɔ. Mepatwa opoku ase no agya hɛbaa hɔ no ɛhɔ yɛ. Mepatwa woduro woduro ɔfɛ na mehyia mo ɛwɔ kwan ho paa. Yoo sister ɛnyɛ fɛ sɛ yɛde wo bɛ nenam social media sɛ yɛde disclaimer too so ɛnyɛ fɛ. Madam menim menim de nta na ɔyɛ saa nneɛma no. Dabi n'ani abere. Madam m'ani abere m'ani abere sɛn no. Wo na wo ne bɛrima wo na mfie mmiɛnsa wɔhwɛ ne mma na wɔhu nkwadaa anim da nti wo anka bɛyɛ wo dɛ. Me dɔfo. Ɔse wahwɛ wɔn ɔho. Ne me nkasa. Na wɔnhwɛ wɔn. Ma me bu no me respect no. Eti Me mpɛ sɛ mɛkasa na bebree. wɔnhwɛ wɔn. Madam. Wɔnhwɛ Wode wɔn. madam mo mmra. Wode mo mmra. Agya, wɔse agya hɛba. Wodu poku Mo ase mmra a why wosɛ me wokɔ me agya ne ne hɛba. problem. Wofrɛ no a ɔde nkora no bɛhyia wo. Because sɛ sɛ Me yɛ ne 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 problem why. Nti. Wowɔ biribi a bɛbusa no anaa? Rose gyina hɔ no so obusa w'asɛm. Madam, obusa w'asɛm a mentie no. Mentie no. Na ɛne ɔfrɛ wɔ ɔbɛyɛ dɛn na wahyia no de nkora no ba. Mɛfa paa. Mɛfa busa no sɛ anytime deɛ ɔfrɛ ma mepeke anaa. Mepeke no. Yo, mate. Dabi na megya ne kura to mu da. Yo, mate. Mefrɛ me ankasa mefrɛ kora ma yɛdi nkɔmmɔ. Me sɛ champo brɛmbrɛm na yɛnkɔ. Kyɛw, me sɛ champo so obodua ababaawa no bi a asɛm no a ɔka no ɔboa wɔn woe. Eti yɛde picture no eto so obi a onim sɛ gay yi wanyem awo nkwadaa num deɛ ɛyɛ den nkwadaa num ɛfrɛ no ni aha na na ɔnyem nkwadaa num no. Wadi banku apu afu sei. Wadi banku apu afu. Mese mo se mo ntra mo yerenom ho. Ɔn sɛ Mr. Edmond w'anum ayɛ kɔɔ sɛ sɛbi adwaman ham. Ɔn sɛ w'anum abere kɔɔ sɛ adwaman ham. Mo ntra mo yerenom ho. Nkɔlaa nenam social media nkɔkorafoɔ nso ahuri asim. Wɔn sɛ obia obia adi banku apu n'afu sɛ wawo nkɔlaa 5. Na obi a onim bia yɛ mo mfrɛ yɛn na mo nka kyerɛ me Mr. Chapo yɛn kɔ. To be frank, nkwadaa yi a ɛyɛ a wɔn abɛ yɛn mma yi ne yɛn nananom, wɔn yɛ very careful paa o, because ewiase no ɛnɛ hɔ nom sɛ, ewiase no. Hello. Confession time, me mo odin papa deɛ na wayɛ no a wonya ayɛ anka wanyɛ koraa. Mame mpakyɛ good afternoon. Afternoon. Mpakyɛ adeɛ a meyɛ wɔ me ase paa ne sɛ ama ne yɛ susua me. Aha. Na me na m'ayɔnkofoɔ mmienu ka ho mmiɛnsa. Hello. Pakyɛ meka ho mmiɛnsa kasa. Taama mo susua no na wo namfofoɔ mmienu ka ho mmiɛnsa. Aha. Mpakyɛ yɛfrɛ baako Paul yɛfrɛ baako Adu. Yɛfrɛ baako Paul yɛfrɛ baako Adu. Ah. Na mpakyɛ adeɛ a na yɛyɛ ne sɛ na Eh, tete adwaeɛ no a yɛde nkyɛnse, ebi nso yɛ ntaaboɔ. Abrampa wate? Mm. Na tete adwaeɛ a yɛde nkyɛnse na ɛbobɔ no. Deɛ soro da hɔ no bi no. Mpakyɛ. Na mpakyɛ wadaworo ma duru time a anopa anaasɛ anwummerɛ bɛyɛ 7 a mmaa yɛfrɛ adwaeɛ adwuma aba a wɔn kɔ dwale dwale na yɛn nso so yɛakɔ tetɛ. Na yɛhwɛ wɔn. Na yɛyɛɛ saa ma m'adamfo baako nua behuu yɛn ka kyerɛɛ yɛn sɛ ade a yɛreyɛ no, yebenya so nsunsuanso. Yɛne no anyɛ adwene ma yɛakasakasa. Yɛamfii no, yɛkɔɔ so ara yɛɛ saa. Enti maame baako, ɔtɔn dɔkono, ɛnna yɛkɔhwɛɛ no ho. Na mmienu nokorɛ sɛ maame no hu yɛn no, wampa ammua yɛn deɛ a, ma mentumi nka. Nti ɛbɛyɛ 3 days n'anɔpa bi mekɔtɔ aduane. Maame no huu me a na ɔsɛ mo. Adeɛ a moreyɛ no, montwɛn na mobɛhu. Nti me yam hyee me. Saa adeɛ a yɛyɛ yi, meyi m'adamfo yi nua yi a obiara nhu yɛ da. Nti Kevin, woanyi mfiri me so. Mate. Eh, sorry. Wonyi mfiri me so a, me me mɛtu kɔm nkumi o. Sɛ mabɔ dam na mugu MC ala hɔ a. Hello. Hello. Sɛ me num nsuo na wanyi mfiri me so no, nyɛ no na ɛbɛma me nsukɔm no bɛku me. Sɛ mabɔ dam wɔ MC ala hɔ a, me mɛnom paa kesu agu so. Memfa obiara ho na obi nso mfa me ho. Hello. Hello. Aha, nti wo se mokɔtɔ aduane wɔ maame no ɔtɔn dɔko wokɔtɔ no ɔkaa sɛn? Ɔse mo ade a moyɛ no montwɛn na mobɛhu. Nti me deɛ menim sɛ madamfo ne nua no ɔbɛhu yɛn na ɛkɔbɔɔ amaneɛ nti me ne me namfofoɔ no kɔbɔɔ ne nua no paa. Hwɛ. Ɛma ɔka kyerɛɛ yɛ sɛ ɔno deɛ ɔnkaa hwee. Na sɛ yɛnim sɛ adeɛ no a yɛyɛ no yɛde adi maame no a yɛnkɔpa no kyɛw. Ɛna ɛwowɔ mu a maame manyin abɛduru mpɛmpɛnsoɔ yi. Seesei mewɔ me mpanin mfie so. M'abu ara na ɛbu me kwasea. Awoɔ deɛ awoɔ mentumi nwo bi. Na wo namfofoɔ no seesei wɔn wɔ yi? Maame, me namfofoɔ no nyinaa baako de moto nyaa akwanhyia. Baako nso kɔɔ galamsey side ɛna galamsey anwea bu kuu no. Nti mepɛ na maka, me nso mebrɛ wɔ abrabɔ mu. Na maame yi nso makɔpɛ ne tiri akwan. Maame no nso awu. Mesrɛ mo. Eti wosusu sɛ ebi ɛno na ayɛ biribi saa? Maame, ɛyɛ no ara. Na sɛ maame no ɔkae wanyɛ biribi anaa? Maame, maame, sɛnea osi kaa sɛ ade a moyɛ no, montwɛn na mobɛhu no deɛ, megye di sɛ maame no ohu yɛn na wakɔyɛ biribi wɔ akyire na wanka ankyerɛ nti mesrɛ mo, manu me ho. Ɛdi me nya, meda koraa maame no, mesoso ne ho daeɛ, maame. Mepɛ sɛ mɛbiri. Ɔbɛ bi a me ne no bɛtena bi abu me kwasea. Awo a bi awo me nti, me meyɛ adwuma ɛnyɛ yie. Nti ɛsɛ wo wɔ hɔ amani, sɛ sɛ woanya mfie sɛn? Maame, mpakyɛ, mekɔ 40 years afe yi. Ei, na abrampa biribi wɔ wiase o. Mesrɛ wo. Sɛ mmerante a moafi so akɔtena dwa, obi adwa a yɛfi kyɛ sɛ maamefoɔ mpanimfoɔ bɛdware a, na mohyɛ ɔmo ho na mosere. Kyɛ sɛ ɛyɛ da mu a, kyɛ sɛ bra. Deɛ ɛya koraa ne sɛ, maame, me wɔfa yere koraa nso mehwɛ ne ho o, na mebrɛ o. Na de ɔmo agyi mi anaa, boys no. Saa time na worɛ de bi ni hɔ ne aka sɛ. Nti na ɛdeɛ a mepakyɛ ɔmo nfa ne number na mo fa ma paa wae na me deɛ kora deɛ wan hɔ a hello. Hello. Papa mpakyɛ me mo din ne nkɔdeɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ koraa. Ɛsɛ wɔ adeɛ a mayɛ no mehu sɛ kama mesua no na papa abɛsi hɔ a ɔwɔ bɛyɛ 70 to 80 to 90 mu hɔ no ɛsoma me jot ebu a na makɔtɔ paake baako na mekɔtɔ a Mempɛ sɛ ɔbɛnom nti no, na pane a yɛde wɔ yɛn to yi ara yi, mede akɔtwe nsuo na mede afɔ dwɔto no nyinaa ano. Nti ayɛ a na wato atene, ɔsoma me toa so saa mmiɛnsa, nti deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no. Nti ɔyɛ a ɔyɛ a na wato dwɔto no atwene ɔse ɛnyɛ. Ɛhɛ, ɔse ɛnyɛ, afɔ ɔpam ates na ɛnso. Ɛtɔ so mmiɛnsa no a ɔsɛ ɔsoma bio. Ɛne sɛ, me nso menya, mɛnom dwɔto a na mese bɛyɛ sɛ ne se. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa na ɔyɛɛ sɛ ɔyɛɛ dɛn? Ɔka kyerɛ me sɛ me nso menyi a mɛnom dwɔto no ayɛ sɛ deɛ me mede yɛ na mempɛ sɛ ɔbɛnom bio mu no. Na sɛ mɛnom dwɔto no akɔyɛ sɛ deɛ mese ayɛ no. Papa no wɔte mu dedaada bɛyɛ 20 years no. Na sɛ wei deɛ nka wo koraa woyɛ ne papa na seesei wo nso wonom dwɔto no bi. Mpakyɛ ayɛ ma no na mese nyɛ ayɛ sɛ yi no. Wo nso wonom dwɔto. Mpakyɛ. Kafra wei wei deɛ mmoa deɛ sɛ wo ɛne atwiw se wobɛkɔ dentist anaa awurade hu mmɔbɔ yee wɔn na atu tu na afei deɛ ayɛ yi hello hello ɔba pɛ mu odin deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ koraa ah mpakyɛ Mmerɛ a mesii so no, barima biara pɛ me a, Mente aseɛ ma no. Bɛrima bi afɛ me a mente aseɛ ma no. Bɛte aseɛ ama kwasampani pɛɛ. Eti deɛ yi. Hello. Two. Hello. Hello. Two and one. Hello. Hello. Pacho mo din deɛ na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ. Mama wei deɛ meda ase. Nneɛma a mayɛ deɛ ɛyɛ bebree na mɛfa akwanya yi so na mede dwanto afa wo so na wapa Ghanafoɔ mma kyɛw ama me. Na mayɛ wɔn bɔne bebree. Adɛn? Mama, mmaa a me nneɛma da wɔ Ghana ha no, mentumi nkan. Mentumi nkan. Na mafiri saa tebea no mu. Nso so, ɛnɛ nyinaa mete hɔ a mekae, ɛyɛ me ya. Ɛdeɛn na ɛma wofaa mmaa bebree saa? Mama, me deɛ no deɛ mentumi nkyerɛ sɛ adeɛ sei anaasɛ adeɛ sei na ɛyɛyɛ. Ɛno ara nso watɔ mu ntentan a wofom mmaa kɔ. Ma mpakyɛw sɛ. Ɛno ara ne sɛ wofa mmaa no kɛkɛ. Ae. Ada wogye aduru anaa? Manya duro. Na ɛne ɛdeɛ nti? Maa mentumi nkyerɛ nti makyi saa de wei ho abrɛ asɔfo amanante wɔn so. Sɛ nka wobɛgya ama asɛm no. Ae. Mekɔ Nhyira FM mekae that was 2018 2019 mu hɔ. Ɛma asɛm kuro yɛ ho. Ae Kofi Gyima anko ana. Ah wɔfa. No ae wobisa ne saa asɛm a ɔbɛka kyerɛ wo. To waka wode w'ani kaakaa mu ɛma asɛn na waforo wɔm. Mama asa tena wo paa deɛ ɛma deɛ ɛyɛ akɔ thousand. A still a wogyina mu anaa seesei wagyae? Mpakyɛw sɛ. Seesei deɛ wagyae. Oh magyae. Ɛne ɛsɛ yɛda Nyame ase. Nyame agye me na mmom adeɛ yɛ meyɛ sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a na watena ase ara sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ bɔne. Oh na wakɔ ha no. Na makɔ ha no. Wo nso a wonware no. Menware no. Mama mma a ɛteetee wɔ me me ɛne na ɛyɛ me ya. Na mepɛ sɛ mepae mu ka na Nyame fa me mfomsoɔ nyinaa nkyɛ me na ɔmo mfa nkyɛ me. Yoo wɔn de bɛkyɛ wo wai wanu ho ne deɛ awurade hu wo mmɔbɔ wai yɛn nso yɛbɛkaa wo mpaabɔ mu wai. Mama amen. Yoo ei ɛɛden o hello. Hello. Mepatwo mɛ mɔ odin ɛdeɛ mɛ galo o ɛdeɛ na asie mm. katakyie. Mm. Maame deɛ deɛ awerɛhosɛm paa mm. ɛne sɛ mewaleyɛ Meware no akyi no na me ne me yere woo mmienu. Meyɛ adwuma kamakama, good adwuma. Adwuma yi bae, mekɔhuu akataasia bi a ɔkɔ nursing training. Me ne no kɔtenaeɛ. Yɛatena yɛatwe mpena bɛyɛ sɛ mfeɛ mmienu ne akyi. Me yere nim. A girl yi nursing training, ne maame ne ne papa nyinaa nim. Wɔkorɔkorɔ me ara papa yi na adwuma akɔ so yi, wɔmaa me asase sɛ mensi dan ma koraa no, ɔwie sukuu a meware no a ayeye. Mekɔsii dan maa koraa mewieeɛ, me ara menya nzii bi na mehaa dan. So no yamu asi nurse yamu asi dan ama nurse ni akwadaa no. Ma ho wie sukuu yi wie a gye yi wie sukuu ni wie a papa nso anya scholarship kɔ aburokyiri. Ma wɔn maa no so saa na dan no a mesi maa no no papa no ne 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 yere no atɔn dan no de afa gɛɛ no de kɔ aburokyiri abɛpem ɛnnɛ. Seesei me yere, me mma ma wowɔ ma wozia ɛne baabi te ma me yere ne ma ne maame na ade nkwadaa no akɔ akɔtena. Sika ma adwuma nyinaa nso asɛe. A woda so woda so ha dan. Me ha dan seesei no me yere deɛ mpo efie wura nso ɔgyene dan de me yere me yere ne maame ne ne papa mo bɛfa me yere ne nkwadaa no ama seesei no gɛɛ no kɔ. Na gɛɛ no ɔkɔɔyɛ no ɔne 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 ntɛm no mo agyae. Ma ne papa mpo fa gɛɛ no nɔmba mo mma me ɔsɛ ne ba no kɔɛ no wɔn a ha fia ɔkɔ UK nti nyɛ adeɛ a baa no atumi afrɛ ɔmo. Nɛɛsefoɔ nkora yi bi gye ɛdi bɔne o. Ɛsɛ paa ma sɛ manhwɛ no yie paa ama m'adwuma no asɛe. Nɛɛse ni yi a mekɔfaa ne kɔ aburokyire. Ne sika nyinaa hye. Me ne yere nso ne dan. Me nso ne dan. Ɛna me yere maame ne me papa abɛfa me nkwadaa me nkwadaa nsia a me na awo akɔ akɔtena wɔn fie ɛwɔ sua hɔ baabi a me nso me nenam mu o. Ma gay amfa ni ɔkɔ akɔtena aburokyire UK. Ne papa mpo mfa nɔmba no mpo ma me a ɛde ama me yere nso agyaa me o so ɔbɛba bie mu o. Nti deɛ mayɛ a manu me ho no no. Nyame fa Manu bɔne me ho kyɛw paa kafra. ma. Ei, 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 wo ne wo yere te. Konya nurse ni ahwɛ akora ne sukuu. Na ne, ne maame ne ne papa daadaa so ɔmo asase nti si dan. Na wo ha dan na wo si dan ama nurse ni baa. Wɔn sɛ maame ne papa na tɔn dan de akora no adwane kɔ aburokyire. Awurade Nyankopɔn. Hello. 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 Mepatwɔ papa. Oh, yɛ mu tie wɔ adaworoma. True na ɛno. Ah, yɛ patwɔ afternoon. Afternoon. Hello. Ah, yɛ mekasa firi Kumasi. Yo. Patwɔ ɛɛ deɛ mayɛ deɛ mayɛ ama no no ɛne sɛ na meyi tiri na meyi tiri wɔ Kumasi na mesi so. Na woyi tire? Ah, na meyi tiri na meyɛ baba. Baba. Ah, na mesi so. Maamefoɔ no abɔ nti wɔn sɛ me ho sɛ ne ade nti me maame nam so ne maamefoɔ no bi da wɔ me shop. Me ne maamefoɔ no bi kɔ shop na no ma na ɛhyɛ hɔ na me ne ɔba da nnwa no mu. Ɔse dɛn? Ɛno akyi a mesrɛ akɔdi ne masta ɛgɛ. Wo barbering shop a na ayi tie na na ne maamefoɔ no bi deda wɔ akonnwa no mu. Ae. Ei! Ɛno akyi no, ate boma. Ɛno akyi no, me ne master girl na mesan ne no kɔdae. Wo ne wo master nso girl nso kɔdae? Kɔdae. Ɛno koraa nso, afei deɛ ɛwɔ hɔ a na ɛtumi agya ɛtumi agyae ɛma twetwe no. Wo san twetwe wo bɛɛma? Ae, but matumi agyae. Ɛna mbɛwe nsa na ɛso megya nsa no de sɛ kiki ni na meyɛ. Nti meyɛ kiki ni ne saa, ebi bɛtumi ayɛ konkonko ni bɛmfa. Wɔtwetwe. Afra na ɛde gu yɛ sɛ sɛ kiki mi no ana woda so ɛno deɛ woyɛ. Ɛno deɛ meyɛ paa but ama m'adwuma so nyinaa asɛe. Sɛ menkɔ adwuma sɛ baabiara. Asere awerɛhoɔ asere o. Yo, Awurade bɛhu wo mmɔbɔ wae. Hyɛ wo ho den. Ɔsoro taa w'akyi. Fa ne namba na paa bɛtu ahonhom no mfiri no so. Yɛnkɔ mmra. Yɛnkɔ tu. Hello. Hello. Ɛnɛ yɛ mangalo. Mmarima no ahura si mu ɛka wɔn nsa ɛhwe wɔn. Hello. Hello. Ɔbɛ katakyie mi pa kyɛ ɔdeɛ na wayɛ no ho a wopɛ ma ka na awurade ahu mmɔbɔ. Mepakyɛ o, meyɛ adwuma wɔ mmɔkyere. Aha. Hello. Yɛtie o mmɔkyere man adawodoma. Oh. Hello. Mayɛ nneɛma bebree a ɛnsɛ. Ɛwɔ mɔkyere dan mu hɔ. Ɛɛ na mmaa no a wɔn ho ɔfɛ wɔn ba hɔ no. Saa. Ɛdeɛ na esi. Mmaa no a wɔn ho ɔfɛ wɔn ba hɔ no. Ah. Ɛgya wɔn ba a akɔnɔ nti na me no ne wɔn nofo saa mepɛ sɛ kefiri me so. Na ɔnom funu ne nofo. Ayo. Mmaa no a wɔn ho ɔfɛ no. O boa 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 boa. Boa fa akwasi efiri ɔkɔ no ho aboa fa akwasi efiri. Ɔpa abɛn na ano ɔfɛ bɛn na akɔ no. Ne wɔn nofo Sɛ mefiri saa deɛ ni mayɛ a mentumi. A wonom funu no fo. Mo akyere bɛn na ayɛ adwuma wɔ hɔ? Ah, na menom ɔmo no fo saa. Akwasi efiri ɔkɔ no ho aboa fɛ gyimi firi ɔkɔ no ho. Wɔn a wotɔn nneɛma na wɔba a, woyɛeɛ na ayi wo na ahwe fam na wo nneɛma no nyinaa ahwie agu. Hello. Hello, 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 hello. Mepaakyɛw, wo kasa twaa mu ansa na yɛpeke wo nti yɛante start ma me wae. Ayo, sɛ mpaatɔ tete na a ne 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 ɛwɔ akura so. Na afuo ne ne yɛ papa no bɛ afuo no. Nti ɔmo yɛkɔ a afuo no kwan na ɔmo antɔ. Ne yɛafa ɔkabirekyiri abɔdwesɛ no mu ne yɛakyekyere. Na moabɔ no pɔ. Yɛsɛ, aa, ne yɛabɔ no pɔ. Nti yɛde yɛbɔ no pɔ a, wo na wosɔn nneɛma no sɛ woreba a, woanhwɛ yɛ a, wobɛhu sɛ woyɛɛ a na ayi wo na woapia to fam. Na wo nneɛma no nyinaa ahwie agu. Na motɛ hɔ resere. Aa, na na yɛhyɛ yɛhyɛ nwura mu a ne yɛresere. Nti ɛyɛ saa na maame bi ne ɔwɔ kootu ɔba. Ɔba na ɔno nso bɛtetɔɛ ɛna ne nneɛma nyinaa hwie gu yɛ ɛno bɔne a mmayɛ a mekae paa no no. Yo, Awurade hu mmɔbɔ. Yo. Ah, nti ma mi ho ba. Yo, ɛno ne. Ghanafoɔ deɛ yɛdi bɔne firi nkoraberɛ mu o. Naturally born bad ɛne yɛn. Hello. Oh. Christian country for hello. Oh. Hello. Utie utie wo ho o papa. Pacho yɛn ti obi a na wayɛ no ho a wonya ayɛ anka wanyɛ. Kingdom yɛn kɔmla na. Hello. Hello ma. Pacho confession. Good afternoon. Good afternoon. Afternoon, mi bro ni. Bodi yɛn kɔ. Ayɛ bɔ ne ɛti ɛti paa. Na na me VSS mu na me ɔbɛ 17 years mu. Ɛna na sista bi so te fie hɔ. Na me ne sista no ɔbɛyɛ 22 years me ne gyina hɔ paa. Nti na mentumi nka nkyerɛ. Man bi hyɛ aseɛ sɛ ɔba n'akwan mu. Nti mehu saa na ɛyɛ me ya. Nti anytime biara man no bɛba biara no, na ɔba bɛyɛ 12 mu ɔba late paa. Na mepɛ sista no nti ma mmoa. Sista nso yɛ obi a sɛ ɔne obi hyia mu a ɔpɛ dede yɛ. Ɔgyegye ho. That is sɛ ɔmo start sɛ ɔmo yɛ naa na ɔakɔda ɔmo window n'akyi na ɔmo bed no so bɛn window no paa na mahyɛ aseɛ na mesu apɔnkye su sɛ pɛɛ pɛɛ meyɛɛ no saa ma bɛyɛ week man no ɛte sɛ sɛ ɔde kɔto obi anim sɛ Ɛne sɛ mobɛdi sista no nkyɛn biara na kasa apɔnkye bi yɛ dɛ ɛso sista no bi nto n'akyi hɔ. Akyi no asɛ ɔbɛka sɛ sista no koraa ɛnyɛ. Aha nti ɔbɛte sɛ ɔka sɛ ade sista no apɔnkye ɛwɔ ne sista no anadwo nti ne sɛ ɔba ne nkyɛn biara na apɔnkye no yɛ dɛ ɛnsu. Me so a sista no mantumi anka nsɛm sɛ mɛpɛ no ɛbɛpem saa bi. Ɛna maa ne ne sista no gyaeɛ. Na ɔne ne gyaeɛ. Aha nti ɛfɛ bi san so yɛ dɛ ɛnwareeɛ nti mehu sika no biara na ɛyɛ me ya sɛ mayɛ dɛ mayɛ saa na yɛ dɛ akyerɛ no. Ei ei Awurade hu mmɔbɔ wae bra. Hello. Hello. Ɔbaa pɛ mu odin deɛ na wayɛ a wopɛ sɛ woka na Awurade hu mmɔbɔ. Mpacho, na akora ketewa bi sɛ 11 years. Ɛna me maame ne me papa gyae me. Ɛde asɛm na ɔka wompɛ sɛ yɛbɛte ya. Mepakyɛw, na meyɛ akwadaa ten years. Ɛna me maame de me kɔwaree bɛrima foforɔ. Ɔse deɛ. Na wɔ 12 years na papa wo maame de wo kɔwareeɛ. Ɔde me kɔwaree bɛrima foforɔ. 10 years. Bɛka sɛ 10 years. Aha. Ɛna ɔde me kɔwaree bɛrima foforɔ. Nti afei nkwadaa bi mu kae a me papa no first time de hyehyɛɛ m'ase. Ɔsɛ first time na ne papa no yɛ dɛn? De ne nsa hyehyɛɛ m'ase. Papa no de ne nsa hyehyɛɛ w'ase. Mpatwan. Aw. Nti ɛma ebu wɔ mu paa nti wɔ ma no sɛ na menka nkyerɛ obi a nte saa ka kyerɛ obi a mɛwu. Nti afei ɛtoaa so, afei na ɔnyuusu ne nsa bio. Ɔde n'ano rekasa ma se sɛ mɛkae a. Nti ɛyɛɛ saa ma me maame. Akora ketewa saa no ne ho bɛn na onum hohoro a papa pɛ ne mu kɔbɔ ne leken. Ebi deɛ kyɛ sɛ gyimi deɛ. Yɛnkɔe. Nti me maame no de firi ma me nso me starte sɛ mebɔ me bra. Nti mewareeɛ. Ne nyinaa akyi no, still na me papa no ne me da. Woware yɛ nyinaa na step father no da so ne wo da? Mpakyɛw. Ɛyɛ adeɛ bi a ɛka me pa ɛma aware mu koraa bɛrima no me ne no wɔ mma mmienu. Ɛti sɛ awareɛ no ɛwɔ hɔ anaa agu? Ɛwɔ hɔ. Me ba panin biara me suspect me ho sɛ. ɛbɛyɛ me sista no dea. Nti ɛyɛ adeɛ bi a ɛha Ao! Eti seesei ɛbɛyɛ no dɛn? Wobɛyɛ w'ade na woabɔ wo kun amane anaa? Mentumi, ɛno nti na mafrɛ mo Wontumi. sɛ mommoa me. Gyina so na yɛmpeke wo namba. Mpakyɛw. Ei, Awurade Nyankopɔn. Ei! Ei! Hello? Hello. Maame mpakyɛw, mɛma odin na yɛnkɔ wae. Mepakyɛw, ade a mayɛ anu me ho paa deɛ, medi nnamfosɛm akyi kɔ baabi a ɛnsan sɛ mekɔ amannɔne. Mokɔɔ Mayɛ he? me asɛm ama. Yɛkɔ bosom so. Mokɔyɛɛ deɛ? Kɔde kɔma yɛka no sɛ banbɔ. Banbɔ. Na banbɔ no kɔgye wonyaa bi. Banbɔ no wokɔgye yɛ no ɛyɛ adwuma maa wo. Mankɔ hɔ bio nti no manhu sɛnea ɛsi ɛkɔ maa me. Mekɔ hɔ twice mansi hɔ bio. Na sɛ saa banbɔ no a na wopɛ no na wopɛ sɛ ɛde ade wabie bank wɔ fie a wosuro sɛ akorɔmfoɔ ba abɛwia wo anaasɛ ɛde ɛho banbɔ na na wopɛ no. Na yɛ eh, awaresɛm. Wokɔgye awareɛ suman anaa banbɔ? Banbɔ, banbɔ na mekɔgye. Sɛ wode bɔ w'awadeɛ ho ban. Mekɔtɔ, mekɔtɔ awareɛ so na. Wokɔtɔ awareɛ so nti wokɔgye aduru akyɛ sɛ bɛrima no wode bɛkɔ nka no meboa. Daabi, na mede bɔ me ho ban sɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa no. Ɛntumi nyɛ wo bɔne biara. Ei, mo pire o. Eti sɛ sɛ ɛbɛyɛ ne dɛn? Na woda so wale? Woda so wale bɛrima no? Sɛ obi kun no so wokɔgye ɛno nso ho nneɛma nso nyɛ agorɔ. Yɛ wurade. Gyina so ɛ Kevin fa nɔmba no. Two, two. Hello. Hello. Fei na mmaa no nso asɛ wɔn part two yi wɔn nso ate asi mu. Hello mpakyɛw yɛn tie o why? Mepakyɛw o, ɛnnɛ ne kakra nie, mmerɛ kakra nie na mehyiaa barima bi. Mm. Na hello. Yɛte wo nka. Mmerɛ kakra nie na mehyiaa barima bi. Mm. Na mehyiaa barima no na agya ɔde paasɛm too m'anim. Ɛna me ne no tuu ho a meka kyerɛ no sɛ ɔmo yɛnhwɛ yɛn ho kakra. Ɛna agya yɛgu so ara na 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 metie wo paa. Mehwɛ frɛ eh, red flag no a bɛrima no wɔ mu no a, ɔnyɛɛ me bɔne. Nso mehwɛ a ɛmmoa yɛn. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɛyɛ ɔntena ne baabi na me nso mentena me baabi. Adɛn Ɛkaeɛ na no na bɛrima ɛdeɛn na na ɔyɛ kyerɛ wo? Ma ɔnyɛɛ me bɔne Ɔnyɛ but ne su bi wɔ hɔ nom a m'ani nnye ho. Me ne Ɛɛ na mmienu sɛ no. su no nso nti na ɛyɛ bɔne no. Esu no ebi ne sɛn? Na mehwɛ ne nneyɛe no a ɛtɔ ɛtɔ mmere bi a wobɛhu sɛ yɛfrɛ no sɛ makɔ sukuu kakra akɔ m'anim. Wobɛhu sɛ sɛ ɛtɔ bi a ɔbɛda koraa a Me na mekyerɛ no sɛ kotwitwiw se. Nneɛma bi wɔ hɔnom a gye sɛ me na mekyerɛ no sɛ. N'ahonidie wɔ fam bi saa no. Ɛhɛn. Na kyerɛkyerɛ no nkakra nkakra yi. Kyerɛkyerɛ no kakra kakra yi. Woka a ɔyɛ. Maame na na me deɛ na ano yɛ me den. Ɛna meyɛ na me so ɔntena ne baabi na agya me nso mentena me baabi. Mekaeɛ na sɛ ɔde ɛna mepaakyɛw mepaakyɛw ɔde ne namfofoɔ ne ade keka kyerɛ manfoɔ mepaakyɛw mepaakyɛw. Ɛna meyɛ na mese agya yi. Tena wo baabi. Na ɛyɛ mentumi. Wonyɛɛ me bɔne deɛ, but mentumi. Tena wo baabi na Ebia mentumi ntena me paa na baabi. paa na wompɛ Still a no. mekaa ɔde mepaakyɛw mepaakyɛw. Paa Na na meka kyerɛɛ no wompɛ sɛ no deɛ na wopɛ wɔreyɛ no no deɛ wanhwɛ a. a ɔrepushi me, wanhwɛ a ɔbɛma mayɛ bɔne. Ei. Nti ɔnnyae deɛ wɔreyɛ. Na afei nso ɔfɔɔso me nso a, wanhwɛ a deɛ ɛbɛba akyire no, ɔmfa no saa. Hwɛ na wanka ankyerɛ obiara, ɔmfa. Yoo. Ɛnneɛ baabi a mewɔ, ɔgu so ara sɛnde me sika na ɔreyɛ ne ho sɛ Ne nyinaa ogu mu so ne ara nso sɛnde me ntrɛ mu sika nyinaa mu na gye ne ɔreyɛ ne sika ho nso di sɛ ntrɛ. mankasa. Me ɔsɛnde sika no a metumi pushi sika no bi de ma no. Adamfo ɔyɛ a na ɔwɔ sɛ Wompɛ ɛfa ne me kyɛw ɛna ɛma nyinaa mu mesrɛ wo na ntrɛ ne adeɛ. nyinaa mu no. Afei deɛ asɛm no nyinaa ho Ɛwo so nkɔda ate no. firi a yɛkasa wɔ obi Mesɔɔ nka bi. daeɛ mesɔɔ daeɛ na waba me maame mo hɔ Yo. abɛka akyerɛ me maame sɛ sɛ ɔyɛ wie a ɛɛ wama me sika nti manhwɛ yie a wɔbɛku me. Madam. Mahwɛ yɛ Ah, a madam ɔbɛku me. wei, Nti meyɛɛ madam, na m'ani teeɛ. madam. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɛyɛ ɔntra ne baabi na ɔmfrɛ me koraa bio. Madam. Ade kyeeɛ no a mefrɛɛ no ka kyerɛɛ no, asɛm a ɔka kyerɛɛ me ne sɛ, ɛnneɛ sɛ mese me mɛma memfrɛ no bio deɛ a, ɔne me yɛ a, ɛyɛ ɔbɛbɔ me dua. Maame ei. Afei ɔdeɛ ɔde duabɔsɛm. Maame, maame, nipa no paa na wompɛ no. Wose ɔyɛ good na wɔ nneɛma nketenkete bi wɔ ne ho. Wɔntwitwi ne se a wɔntwitwi. Onipa bi a ɔpɛ wo no, deɛ wobɛka wɔbɛtie. Nti ɛne ne nkasa wɔ ɔdɔ kwan so. Bi a adeɛ wei ne wei ne wei na woyɛ a m'ani nye wo. Na wankasa no, sɛdeɛ ɔkasa no, woakɔ sukuu kakra, wompɛ no ɛna wogye ne sika di nti dua no deɛ ɛbɛku wo. Hello. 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 Maame yɛn kɔ yɛ. Ti yɛ kɔ Mpatsɔ bi si wo. nkure mfifiri nso pra mo. Na me kɔ secondary school no. Ɛ firiti na Ɛna me ha mada. Ɛde me kɔ wura tebea bi mu sɛ mmaa ne mmaa na nhyia. Nti na mewɔ hɔ ara sɛn biara wɔ sɛ me ne mmaa na ɛkokɔ kyia. Mawie school na awie. Nso by me wareeɛ no, me kunu ne me da all right. Nso me ne no da wie a, na ayɛ me sɛ mesan kɔ tebea no a da me ne no kɔ Na wuraa mu. tebea no na yɛde yɛ tebea. Mmaa ne mmaa na yɛhyia da. Ah, na woyɛ sɛ betwa tu twɛ. Mepa saa. Eti wowale wieɛ no nyinaa wo kunu de pia wo nyinaa mu ntile mu nyinaa mu no. Ɛsan ka wo sɛ kɔ na wo ne ɔbaa no fa nkɔtale ani. Mepa saa. Wade edi me ya. Ba wo ne wo kunu nso na ɛte. Mepa saa. IBJ fa ne nɔmba no ɔmlɛ nkɔ camping. Na awurade nkɔte mfiri n'ani so. Yesu ɔbɛgye anim gu ase amena wade abɔ no. Hello. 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 Pacho mo odin yɛn kɔ. Mpacho se. Oh. Hello. Me pacho yɛn tie o. Mami, uh, eh, maha. Magye wo so awura. Wei de mami, mayɛ bɔne paa. Kafra. Na bɔne a mayɛ no, meka wie a nhwɛ a Ghanafoɔ bɛkyem atom. Ei, adɛn? Nti baabi koraa mewɔ sisiɛ yi no, mafom, madi awu bebree. Mami, hmm. Bɔne a mami mayɛ ne sɛ, ɛyɛ bɔnsam. Ntɔkwa a ɔne Nyankopɔn nyaeɛ nyinaa, me na na metutu nsɛm gu bonsam asom. Fa gyimi firi ɔkɔ no hɔ wa gyimi afa gyimi firi ɔkɔ no anam ɛnyɛ me ho gyimi firi ɔkɔ no ayɛ anam fi sɛ agorɔ bi ne ɛte ayɛ bi afa ntɔkwa a ɔne Nyame nyaeɛ ɔna na ɛhyɛ akyiri gyimi firi ɔkɔ no ana ɛdeɛ ɛnwene ho sɛ akra kyerɛ sɛ yɛsopa no kakra ae na ɔse de asɛm na ɔbɛka. Pastor, good afternoon. Afternoon. Pastor, hi. Mme. Mpakyɛw mekasa firi Berekum o, mada wo ma mayɛ biribi anu me ho na nka mpɛ sɛ maa ɔhwɛ me. Woayɛ biribi anu wo ho? Mpakyɛw. Berekum ne woyɛ a wofrɛ me yi? Mpakyɛw. Ɛdeɛn ne woayɛ a woanu wo ho a wopɛ sɛ woka? Deɛ mayɛ anu me ho sɛ me ne ɔfa ne ɔfase bi ne me wɔfase ada. Wo ne obi ne ne wɔfase ada. Gyina hɔ din na yɛmfa wo nɔma he, why? Na mafrɛ wo. Gyina hɔ mefa wo nɔma he na mafrɛ wo. Mama. Mefa wo nɔmba he na mafrɛ wo. Mpakyɛw yi o. Na na wonim sɛ wɔfa no ne wɔfa ase na wo ne ne kɔdaeɛ? Daabi. Ɛyɛ asɛm o. Wafa. Ne nyinaa ne nsa ho wɔ so. Sɛ no nso aseɛ kyerɛ sɛ yi o. Ei. Ɛyɛ ni yɛ ni nipa ɛyɛ adwuma o. 0554 931 9 0548. Mpakyɛw daabi a ma. Yoo, yɛbɛfrɛ wo why? Yoo, momfrɛ me. Russia ni aberanteɛ toro ka yɛ nso nkwasasɛm a ɔde abɛdi Ghanafoɔ mmaayewa no. Ɛn my lady. Na me deɛ meka sɛ nyɛ me da. Na oboa. Ah, ɛme dɛ dodo. Da biara meka mmaa asɛm a. Mm. Ɛna ɔhene ni deɛ ɔyɛ ɔbaa ɛna ɔbɔ m'akyi ɛna ɔbɔ m'akyi. Ade a ɔbaa bɛyɛ no bɛrima ntumi nyɛ. Dabi. Wonim nipa baabi a. Mm. Sɛ wɔkɔkum sɛ ɔyɛ wo dɛn. Emu awalefoɔ. Mo hɛ mmarima no a mo yere ka ho no ma mo nfa spare wɔn. Ah, obi anya. Obi ankɔ ne maame fie. Obi ankɔ ne maame fie. Sɛ wo ne wo ku te wɔnyɛ wo bɔne na wokɔ adwuma ba ɛnyɛ sɛ biribi ha wo na wotumi ma buroni sɛ ɔne wo nkɔda deɛ a woammu bɛrima no. Dabi. Bi a wo ne kun. Mhm. To yɛmfa no sɛ ɔma ɔma ka no koraa deɛ wɔne kun. Nti ofii sɛ ne chance. Bi a na ɔbɛware no. Mm. Na wo deɛ wowɔ kun. Na wotumi obi adeɛ nyɛ meya sɛ hotel manager no. Sɔfo ahyɛ no nkɔm sɛ ɔbɛware buroni. Nti buroni na ba saa deɛ. Nti waba saa deɛ. Ɛno ano. Wofrɛ sɔre dɛm wa ne hotel o. Ɛnokwasɛm. Mesi asɛm no aba no ɔ. Ɛyɛ sɛ yɛma ɛma ebie yɛn ani. Yɛhunu baabi a ɔman no. Akoduro. Yɛduro. Mm. Baabi ɔman no abɔ. Akoduro. Yɛsuban a ɛtan ɛso ahyehyɛ gɔn. Ɛsi yɛn nan ase. Ɛde sisi asɔɔdan mu no. Wɔn mu nyinaa yɛkɔ asɔre o. Paa. Wodeɛ wɔn hotel ɔbaa a ɔyɛ adwuma hotel yi sɛ sɛ ɔbɛkɔ bɛkɔ koraa ɔyɛ woman class foɔ mpanimfoɔ no bia. Mm. Wobɛkɔ mbɛkɔ ɔyɛ mɛkɔ secretary ne ko ada onim hwee. Wapepa n'ano. Abɛda. Abɛda. Na wɔbɛwi aseɛ no awadeɛ no amame hɔ a ɛbɛkɔ antena. Ɛbɛkɔ ae. Wɔbɛwo buronyini. Wɔbɛwo Russia ni buroni a ɛte sɛ deɛ wɔni afe no. Afei ne sɛ ɛnyɛ me baa. Ama so mpa nkɔmɔ ɛbɛkɔ ɔyere pa. Ɛne deɛ aka. Wei. Wahu. Ɛno nti ɛyɛ awerɛhosɛm. Maa ne di paa. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Mr. Champon, mo ntete wo tɛwtɛw ne mfiri case. Ɛni alagye. Hmm. Ewiase yɛ a na ɛyɛ wogye nnipa di a na akyire no na nsunsuansoɔ bɔne na na kyerɛ sɛ ɛkɔ akɔba. Ababaa yi a ɛyɛ a wɔyɛɛ sei yi, obi nnim n'adwene deɛ, sɛ nea ɔka no yɛ nokorɛ deɛ a, na ɛkwan a ɛyɛ a wɔde wo faa so, nka ɛwu bi nso anka wawu o. Na. Case number one, Kwaku Poku, ɛhe na ofiri baeɛ? Sɔkɔban. Ɔrebɔ Aunty Doris Konadu, ɔno nso wɔ Sɔkɔban. Kɔɔ! Ɔda yi kɔ. Mepaakyɛ osua, ɔyɛ minor nti mesrɛ wo. Asɛm no nso akɔyɛ sexual harassment. Kevin kata n'ani ma me na onyini bi ana afei na obenyi benya ne dɔfo. Kwaku ate sɛ yi. Asɛm bɛn na wode bɛda wo maame? Mesua me manhu me maame da. Mesua me nyinnyia manhu me maame da. Ka ne kasa ayɛ asa akwadaa bi a mmere bi ɔde n'asɛm no baa ha no. Kasa sɛm. Manhu me maame da. Me ne me papa na atena. Ne me maame nua no ɛwɔ ano ɔmo abɛsra yɛn. Ɛwɔ sɔkɔban hɔ. Sɔkɔban hɔ. Ti mi nyini ba na me papa bɛyare yɛ na me papa otwa yi blɔg ti ɔbɛyare yɛ apampan no bi ɔbɛyare yɛ ne yare mu a na owu yɛ. Mmerɛ a wɔn yɛ yɛ abusuafoɔ no yɛ yie no ɛyie no ase na me papa adamfo baako ɛkaa sɛ ɔbɛfa me akɔtena ne fie. Saa me papa adamfo no ɛnyɛ ayi n'ase a menhu no da na menhu no ɔmba me papa hɔ ma menhu no bɛɛ ayi n'ase na ɔde me kɔɔ fie. So ɔne wo ba akɔtena? Ɔne me kɔ akɔtena na mekɔ sukuu na afei na mewie JHS de mewɔ JHS 3 nti mekɔɔ fie hɔ no papa no saa na ɔkɔ China kwan so ɔkɔ ɔkɔ a ebi wɔ 2 months na ɔmaayɛ 1 month na ɔmaayɛ ɔkɔhyɛ mu a wo mu a na waba Nti last ɔwɔ hɔ ara na ɔkɔɔeɛ. Ɔno kɔ wankɔ ɔnya ayie wɔ ne kurom na ɔkɔɔeɛ. Na maame no frɛ me ne yere no maame no yere no sister Doris. Madam Doris yɛ a wobɛbɔ ne kunu aduru. Mepa kyɛw Ɔfrɛ me na ɔne me didi nkɔmmɔ na ɔse ɔba me baa fie ha nyinaa ɔne me di nkɔmmɔ da. Ɛnɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔne me di nkɔmmɔ. Kyerɛ me wura ne inside ɔna nsa sisi hɔ a wɔnom. Ɛyi akra tɔm de brɛ yɛ yɛse wowɔ 15 years wo age no no wowɔ 15 years. Mepatwo me kɔɔ fie hɔ no. Ah na wɔ 15 years. Mepatwo ahen. Ah kase. Na nsa sisi dan mu. Nsa sisi dan mu hɔ. Na maame no hwie bi maa me nom yɛ. Na kɔdaa a wo nom nsa da na ɔde nsa maa wo na wogye nom. Mepatwo de ba maame no teɛ no ɔwɔ mma wɔ hɔ ɔma nkotoa nti ɔkɔ kurom na ɔba koraa ɔtɔ drink a ɔtɔ bi brɛ me. Ah, nti na wonim sɛ ɛyɛ nsa a ɛbo? Na mennim sɛ ɛyɛ nsa a ɛbo, nti mewuraa dan mu hɔ na ɔde maa me na menomyɛ. Yo, obɛhura asi ne so. Mepakyɛw, ɔde nsa no maa me no, mɛ, as, na m'ani, m'ani so, menhu nneɛma yie, m'ani so asɛ ɛyɛ me sɛ mɛda, mɛda, ɛyɛ me sɛ mɛda. Nti mu yɛ sɛ maame no asane ne ntoma, na ɔkura ntoma white, ntoma white na etwira ne mu na wasane. Mm. Kasa kwadwo. Kwaku kasa. Maame no saneeɛ na ɔhwɛɛ m'anim na ɔka kyerɛ me sɛ menyɛ din menyɛ din owie ɔbɛyɛ deɛ mepɛ biara ama me. Na wo saa tam no a na wo so wanom nsa abɔ ani so no deɛ ɔyɛ wohu? Mepakyɛw mekae mekae asɛm a ɔka kyerɛ me no no na ɔtena me so ɔtena me so too mpa no so kaa me too mpa no so pakyɛw maame no ɔso kyɛn me ɔwɔ ɔwɔ fɔm kyɛn me nti metena mpa no so. Na ɔkaa m'akyi too mpa no so na maame no tena me so. Ɛna ɔdaeɛ? Mepa kyɛw. Nti manhu biribiara bio. M'ani ti na medane maame no dan mu hɔ. Saa ta na ne kunu no kɔ kwan so? Na ne kunu no kɔ ayie ɛwɔ ne kurom. M'ani ti na meda maame no mpa so wɔ ne dan mu hɔ. Mm. Na mesɔre yɛ mesɔre na ɔkaa sɛ menkɔ dware. Nti mekɔ dware na ɔde me bɛtena hɔ na ɔse ɔne me bɛdi nkɔmmɔ de menyɛ din ɔne me bɛdi nkɔmmɔ. Nti mekɔ sukuu a sika a na ɔde ma me no wasan ma me bi aka ho. Mefiri mefiri sukuu baeɛ wasan atotɔ nneɛma ntaare bebree ama me ɛne mpaboa. Na m'ani agye sɛ mabɛhyia me maame. Nti ma ɛwɔ mu ara na ne kunu no kaa so ɔrekɔ China kwan so. Ne kunu no ɛkɔeɛ no, na maame no frɛ me baa ne dan mu. Ɔfrɛ me baa ne dan mu na ɔno that day same day na ɔsɛ ɛnom nsa. Na ɔbi ɔkaa sɛ mengye nnom, kaa sɛ mennom. Na ɔsɛ oh mengye nnom. Na ɔmpɛ m'asɛm a nka ɔmfa ma mennom. Na megye nsa na menomyɛ. Nsa no menomɛ mambo da manhu hwee. Na mete hɔ na nkɔmmɔ a wɔdi nyinaa nti meteeɛ. Ɔse ɔpɛ m'asɛm, ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Na adɛn ne kunu no adɛn? Ɔpɛ sɛ ɔne saa wo abaamuwa 15 years ne tena. Asɛm a maame no ka kyerɛ me no no. Wohwɛ ne mfie a obenya bɛyɛ bɛyɛ sɛn? Maame no wanyini, wanyini. Obenya bɛyɛ bi a 35, 40 mu hɔ. Ah, ɔbɛyɛ 38. 38, 40 mu hɔ. Patwan. Na maame ɔka kyerɛ me sɛ deɛ mepɛ nyia ɔbɛyɛ ama me. Membrɛ me ho ase na deɛ ɛbɛsi biara wɔ me ne ne ntam biara menyɛ dinn na menhwɛ adeɛ. Ei, ei. Na maame no ɔwɔ baage bi wɔ hɔ, ɔpagya baage no aba. Pagya baage no baeɛ na sekan, sekan kɛseɛ mono na koodwan red bɔ ho. Na maame no ka kyerɛ me sɛ menyɛ dinn. Manhu deɛ ɛsi wɔ hɔ no bie, meka sɛ mehu deɛ ɛsi bie ma manhu. M'ani tetee me a, na maame no, mesaa da dan mu ara bio. Na sekan no a ɛda hɔ no, ɛda hɔ. Mekɔ na mesuro, menim sɛ wɔde mayɛ me biribi o, sɛ o, ebi a me ne wo di nkɔmmɔ, ɛho hwee bio no, mehu ya sɛ mada asɔre. Maame, na maame no ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔfa me na ɔne me yɛ adeɛ. Nti na me tirim yɛ me naa, mayɛ din na mehwɛ maame no di, mehu deɛ menyɛ me ho mada. Mehu deɛ menyɛ me ho. Maame no se, Kwaku, Kwaku, mepɛ sɛ ɔyɛ adeɛ ma me. Na me se, mampakyɛ deɛ bɛn na menyɛ ma wo? Ɔse ansa na ɛbɛyɛ saa adeɛ mahu saa adeɛ wei no, ɔbɛma me sika bi a mepɛ biara. Me mfie kɔ m'anim kakra koraa ɔbɛtɔ kaa ma me. Na me se, mampakyɛ mate, ɛdeɛ bɛn na menyɛ ma wo? Na ɔse memfa me nsa mmla. Nti mede me nsa baa na ɔde pii wɔɔ me nsa kokomoti no, na ɔno nso de pii wɔɔeɛ, na ɔde ne cup a ɔde nom nsa no, ɔde hyɛɛ me nsa, na ɔkyim mogya no bi guu mu, na ɔno nso yɛɛ n'ano deɛ no bi guu cup no mu, na ɔde nsa guu mu. Nti ɔde nsa no guu mu na ɔse mennom bi. Na ɔno nso nom bi. Mennom bi. Nti ɔse deɛ mɛka biara menka ndi n'akyi, na ɔde sekan no maa me. Sekan no a wose koogyan abɔ mu. Koogyan red no bɔ ho, ɔde me nsa mmienu soo mu na ɔse mepagya nkɔ soro. Ɛsɛ deɛ ɛbɛsi wɔ me ne ne ntam biara menka. Sɛ meka a mɛwu. Ɛneɛ sɛ wobɛka sɛ neɛ wobɛwu o. Hmm, ka sɛ. Na ma meka deɛ ɔkae biara meka dii n'akyi. Nti mewie na ɔse me mbla. Mekɔɔ ne nkyɛn na ɔse ɔworɔ ne ho, waworɔ ne ho. Ɔse me ntafere n'ase. Afei na meyɛ maa no, meyɛ dɔ ɔbɛkyerɛ me sɛ menyɛ biara na mayɛ ama no. Wo akora sukɔ no mɛn. Mepa twan. Wotumi tafere maame no ase. Metumi na ɔde nofo ato m'anum. Na ɔde ne nsa afa me tiri ho. Nti me ne afei de maame no ɔka kyerɛ me sɛ memfa no to. Hey! Na de maame no kyerɛ no ayɛ mewie bi a ɔma me sika. Mekɔ sukuu a na ɔma me sika bebree. Ɔbɛka sɛ yɛ bia woyɛ a na wama wo sika. Mepa twan. Patrɔ na da koro awia bi meda hɔ ara daeɛ no mu na ɛyɛ awia na mada anwummerɛ daeɛ no na ɛyɛ awia nti mewɔ ara na mete sɛ obi frɛ me nipa korɔ no frɛ me ɔse kwaku na mekaa sɛ maa ɔse deɛ meyɛ no mengyae manhu nipa korɔ no anim banda na meda hɔ na ɔkaa sɛ deɛ meyɛ biara mengyae mepatwɛ afiri saa da no mewɔ ara na meyam ahye me Na ese woda so te fie hɔ? Mpakyɛw, esi a na mafiri fie hɔ. Wote he? Maame no, maka no sɛ saa na ɔne me yɛ no, mentumi nyɛ bio. Na nti apam no a moyɛeɛ no ɛ? Mepakyɛw, ɛno na mehwɛ ɛha me no, bi wɔ hɔ a na bi. Nti ɛno na wopɛ sɛ ka yɛmmoa wo? Mepakyɛw, mewɔ a me yam tumi hye me. Mada anadwo no koraa me yam tumi hye me. Nkurɔfoɔ ma mmamu a yɛnni maame ne papa no mu hunu amanneɛ o. Eti saa covenant no a ɔne wo yɛeɛ no deɛ, ɛda so wɔ hɔ. Nti ɛno na wopɛ sɛ wopɛ ho mmoa yi. Mepatwɔ mewɔ a menam hɔ a me yam tumi hye me. Ɛna ɛsɛ ɛha me paa mewɔ a me yam tumi hye me. Ba papa no nso deɛ woammɔ no amaneɛ. Papa no nso mammɔ no amaneɛ. Ne sɛ maame yi yɛbɛbɔ ne din afrɛ no nso nkurɔfoɔ bɛte. Mepatwɔ papa no fon a mekɔɔ fie papa no maa me fon. Maame no, wɔdireti papa no fo ɛ papa no kɔɔ kurom no, ɛkɔɔ China kwan so no, wɔdireti ne nɔmba afiri me fon so. Nti menni papa no nɔmba biom na mafrɛ no koraa biom. Maame Nti no me fon delete ne ekura kunu me, ne nɔmba. mepatwɔ a ne kunu nɔmba nni me fon so, maame no nɔmba nko ara na ɛwɔ me IBJ fon munya na so. mɛfrɛ maame no ma yɛ charistic wode tena ase wie. IBJ wanya maame no. Okay, one. Sompa FM. Hello. Mo ka kyerɛ no sɛ yɛbɛfrɛ no. Ɔso ogyina baabi yie na afei ate afa so. Na abla mpa brɛ My lady, medase pii nyame nhyira wo na yɛnkyerɛ yɛ tiefoɔ. My lady. Is currently switched off. Please try later. Ɔdum ne phone. Ɔdum no. Obi ɔso ogyina baabi. Na abla mpa kasa. Case number 2, Barikisu Adam. Ɛyi na ofiri baeɛ asɛnnua. Hwan na wɔrebɔ ne kunadu? Yaw Ado Mampɔnten. Court! Order in court. Barakisu. Salamu alaikum. Na ɛte sɛ woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Qur'ani, abibifoɔ kɔsua kasa prɛko hyena apobodua ne korɔ so pɛ deɛ. Fa nsa nifa no to so. Bɔ wo din. Ma wo ne so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Onyame boa me. Order. Amɛri asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ? Bɛrima bi hyia me wɔ. Hey! Nkwadaa hyia, maamefoɔ hyia. Bɛrima bi hyia wɔ yi. Pakyɛw Adehyeman, medi mate. Ei! Ɛna obehyiaa me. Na wodi kɔ he? Mpakyɛw, mekɔ eh, asɛ yɛtumi kɔ Mfɔnso Aboa so anaasɛ Ankaase. Mepaakyɛw oo, yɛnsua adeɛ wɔ ha. Mmaa yɛ a modi mate no, mo ara na mokɔpɛ adwuma no anaa? Mepaakyɛw, ebi wɔ hɔnom a, bi a wowɔ fie a, nipa no nim wo a na wafrɛ wo sɛ mepɛ mate ni, bra na wo ne no nyɛ adwuma. Ei ɛyɛ serious o na makɔ yɛ ɛɛden ɔbaa a wodi mate no yɛ ana nneɛma bɛɛ saa na ɛyɛ a mofa mu ɛwɔ passenger foɔ no nsam. Ɛndɛ nneɛma bebree ɛtɛm die deɛ. Aw. Ɛnyɛ easy wotumi hu obi koraa na wohwɛ no na wohwɛ wo a asɛm a ɔbɛka akyerɛ wo no nso nam Bi koraa obi wɔ hɔ a woba aba a ka wobɛtumi awo no. Atɛm die no deɛ yɛno koraa deɛ yɛde ayɛ nsuo a yɛde dwale. Nti ebi wɔ ha a na wayi w'ani. Matefoɔ no nso, mo nso mo ano ɔya. Mmamuwaa no, mmaa no deɛ menya hu no, mmamuwaa no deɛ wɔn ano ɔya ankasa didi mpanimfoɔ atɛm. But ɛmmoa. Atɛmdie deɛ wode te wiase a ɛmmoa wo. Eti wo deɛ no ɛyɛ dɛn na ɔfaa wo mate no? Na wonim no dada? Mepaakyɛw, ɛnyɛ ɔno na me ne no dii mate. Car foforɔ na me ne no di mate. But yɛn nyinaa yɛ load wɔ Ankaase station. Okay. Nti bi wɔ hanom a na yɛapake na wabɛto yɛ. Eti ɛhɔ na wode hyiaa bɛɛma yi? Ɛhɔ na me hyiaa no. Pakyɛw afeɛ bɛn mu? Mepakyɛw last year no. Okay, yɛnkɔ. Sompa FM. Nti me hyiaa no no na ɛwɔ mu a ayɛ sɛ ɔne me di agorɔ. Nti ɔyɛɛ na ɔse wonni kunu a mɛwale wo na mese daabi me deɛ bɛɛma ɔwɔ yere deɛ mempɛ. Ɛna ɔse menni yere na me yere awu. Na mese saa. Ɔno no na ɔyɛ deɛ adwuma? Mepakyɛw Gya w'aduro yi. Mepakyɛw ɔno nso yɛ driver ni. Ah ɔno deɛ ɔka car. Mepakyɛw ae. Nti ɛna mese oo me deɛ. Sɛ woka koraa ma mete aseɛ na me ne wo tena na mebɛhu sɛ wowɔ yere a, Ɛnyɛ papa. wobɛha me paa. Mempɛ saa ade no. Ɛna ɔse oo, ɔnni yere. Nti ɛnam so maa ɔde ne nua baako, ne papa ba baako baa me hɔ. Ɛyɛ mɛɛmɛ. Nti ɔde no baeɛ no ayɛ sɛ mahu sɛ bi a deɛ ɔreka no yɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛna me ne no tenaeɛ ara na ɛkɔ bɛyɛ one year. Nti me ne no tenaeɛ, mfa no sɛ bɛyɛ one month na kaa no a ɔuse no asɛe. Saa tam na ɔne wo ka car no na nso wodi mate. Medi obi mate. Obi mate okay. Nti ɔno yɛ na ɔse ɔsrɛ me sɛ mewɔ sika a mema no sika na ɔmfa nyɛ ne car no na ɔwie a nka menya nipa korɔ mate no koraa na memmra na mene no nyɛ adwuma na. Wɔbɛkyekyere afrɛ David ama maame no o. Wɔnyɛ wɔnyɛ adwuma na wɔmfa me sika ma me na mese okay wo deɛ me ne no nenam nti mentumi nhwɛ ɛmma no mmɛtena fie ɛyɛ saa koraa na ade haw bɛyɛ Na den wo ɛbɛba. wowɔ mma? Mepakyɛw aane. W'aware agyae? Ah me kunu firi mu. Wo kunu firi mu, ogyaa wo nkwadaa sɛn? Mepakyɛw ɔmo yɛ five. Okay. Ah woaa na ɔbaa kunafoɔ wo hwɛ wo mma. Mepakyɛw aane. Na ɔbɛdaadaa wo abɛgye wo sika. Yoo. Nti ɛwɔ mu aa nti ɔkekaa saa na me sɛ okay nyɛ hwee. Nti na sika a ɛwɔ me phone so 18 million ɛna me maa no mu 15 million ɛna ɔde kɔɔɛ. Ɔsɛ ɔde bɛma wo? Ɔde bɛma me nti wɔkɔyɛɛ na ɔsɛ ɛnso na ɔsan bɛgyee 15 ɛnna 15 no koraa de me na me save wɔ bank me kɔyii 15 million na mede brɛɛ no. Yee Awurade. Ɛna ɛyɛɛ 30 million nti mehwɛ sɛ ɔde bɛba a ɛmma nti mewɔ hɔ nom a na wasan afrɛ me sɛ ɔyale yagye no ato hɔ kyɛ sɛ deɛ ɔyɛ no medi mate koraa ɔbɛtumi afrɛ me na mesɛ bla adɛn ahomakye koraa na ɔfrɛ me na mesɛ adeɛ asɛm a yagye no ato hɔ sɛ mammoa no deɛ a ɔbɛka hɔ. Ei! Nti hɔ ara me san sɛndi no. Ɔrebɛdidi wo ho. Me san sɛndi no 8.7 na ɛsɛ me sika ɛkɔdii no hɔ na aka tu ayi 1.2 na 40 million. Ei Awurade mmarima tiri mu Nti me ɔden. yɛɛ na kyerɛ sɛ deɛ wɔgyegye no 50 ne. 20, 40 ne deɛ. Na deɛ nti na wode ma no ɛmaa deɛ kyɛ sɛ wɔn nya nya bɛrima a wɔne wɔn da no deɛ wie deɛ a biribi asi. Ɛna koraa deɛ na ɔntaa ma me hɔ mpo. Na deɛ nti ɛna deɛ nti na wotwe sika saa ma no. Mimi koraa ɛsɛ mesɔre a mekɔ adwuma nti ɔyɛ sɛ wafrɛ me sɛ ɔyare kyɛ sɛ pressure a wɔde bɛma wo no nyɛ easy nti me nam sɛ okay ɛnyɛ hwee. Me na me yale a. Wo bɛ kɔ bɛ kɔ mpo aboa ɔwɔ yere. Wo deɛ kasa. Yɛ bɛ duru hɔ. Onyaa me. Onya me na me yale a nka ɔbɛba abɛhwɛ me. Nti saa na ɛteɛ deɛ na me kɔ yii no. Me ma me sɛndii ne sika na me deɛ me yɛ m'adwuma. Ɛna ɔso waba. Nti me wɔ hɔ nom a da koro me ho nfa me mankɔ adwuma. Nti me wɔ hɔ nom a na me masa na me ne yɛ adwuma sɛ maame na me se daa. Wɔse wanya hɔhɔ o. Na me se hɔhɔ bɛn? Sompa FM. Wɔse bɛɛba no a wo ne yaw no a wo ne no te no ne nua baa se wafiri kwawu aba ha. Nti ohia wo ne wadi nkɔmmɔ. Wɔn yɛ Kwawufoɔ. Mpaatwɔ aane. Ɛna me se ei. MBY abusuafoɔ. Ɛna me se okay mate, sɛ wode me number ama no deɛ ɛneɛ mɛhyia no wɔ Ɛsɛnua gas ɛna mɛhyiaa no. Nti mehyiaa no na ɔkyeaa me na me se ne ho te sɛn na ɔse ne ho yɛ. Na me pɛɛ baabi sɛ yɛntena. Nti me ne no redi nkɔmmɔ na ɔse yɛse Yaw de wo ka ɛna me se mpaatwɔ aane ɔde me ka. Ah ɛnyɛ ne nua baa no me na ne yere ne me. Ɛna me se fine sɛ ɛnyɛ ne nua baa no na ne yere no wa me menni problem. Me sika na akɔdi ne hɔ koraa mabisa no sɛ ɔmfa mma me na memfa nkɔto baabi a ɛda na obi sika na mefa de yɛɛ dɛn de maa no ɔmfa sika no mma me sɛ ɔwɔ yere deɛ a me menni problem na yɛnkɔ na kɔkyerɛ me baabi a mo mote na ɔba a maba abɛgye me sika wɔse baabi a mete deɛ so deɛ menkyerɛ wo. Na ɛsɛ maame no ɔbaeɛ ara sɛ ɔbɛpɛ wo ahwɛ wo kɛkɛ. Yes na mesɛ baabi a wote nso so deɛ me me nnɛ mɛhu baabi a wote wɔse memfa wo nkɔ nti medii n'akyi maa Mampɔnten station yɛkyerɛ wɔ hɔ papa Ɔyɛeɛ ara na ɔkɔeɛ. Nti mete hɔnom saa na biribi ka kyerɛɛ me sɛ, na mese, na mese memma fie, na abɔ ten. Ɛna mese Anadwo. kwan, ae, kwan koro a mɛfa so a mɛhu baabi a Yaw ne ne yere no te a mɛhu. Ɛna mesane sii Mampɔnten aseɛ hɔnom de rekɔ asieeɛ no akyi. Menantee hɔnom ara, Nyame nkyɛ adeɛ, Nyankopɔn nso deɛ, mese Nyame wode wo ho ma no a ɔdi w'asɛm ma wo. Meduru baabi a meyɛɛ sɛ mepie a girl no nie. Ɔse wei deɛ woabɛkye me oo. Na me fie nie, ɛnde gya wa baabi a wabɛto me deɛ gye sɛ menya akyerɛ wo. Nti na me ne no te hɔ. Anadwo no. Anadwo no, me ne no tenaa hɔ ara, sɛ yaw no reba no wahu sɛ me ne ɔbaa no te hɔ na yaw asie. Metena hɔ maa no bɔɔ 11 o'clock ɛma yaw no bae. Ɔbae na mese yaw mempɛ dede, ɛmpɛ eyi biara. Fa me sika Megye ma me me. sika ɛne me phone. Na Me wawale wo sika, yere. me phone, me touch kɛseɛ baako wɔ ne hɔ na me yam touch. Ɔbɛgyee sɛ ɔresi dan nti wɔde rekɔ video na ɔde asɛnde bɔga no. Matwe no ara phone no Ei! amma. Wayusu Ɛdeɛ no one kwaseabuo ni. wayusu phone no one year. Ɛna ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ɔde phone no ɔde brɛ me na mese phone a me matɔ a wayusu no one year deɛ ɛnyɛ adeɛ a mɛgye nti megye mo no na wode me yam touch no aka me ho na magye me sika. Nti me ne no pere so ama ɔse ɔmaame firi Kwawu reba nti mentwa so na maame no bae. Maame no bae na ɛyɛ ɛyi nine months mu da ɛtɔ so du. Ɛna maame no ne me bɛtena ase. Ten September. Me ne pa ae me ne papa bi na ɛkɔɔyɛ. Nti yɛkɔ tena ase na maame no se ka no yɛ sɛn na me kyerɛ mu na me se sika no adi ne hɔ akyɛ nti me gye no 60 million. Na me yam no ɛ ɛyi yam touch ne me me touch no nso me gye mɛgye no mono me phone no yɛ tekno. Wasan wo de ɛɛ wɔn srɛ me nti wɔn kɔɔ wɔn akyi bae na yɛ sɛ maame no se obetua 5000. Nna mese menngye. Adɛn Na na me ba no wonnye? abu me kwasea. Ɛna ɔse nyɛ hwee, me dɛ memfa no sɛ mabɔ ka. Nna mese okay mate. Wo dɛ me maame panin no wo nti mentumi ntua no wɔ Sompa hɔ. FM. Ɛna me penee so. Nti ɔyɛɛ sɛ, maame no yɛɛ sɛ bosome du no awieɛ no na ɔde sika no bɛbrɛɛ me. Mehwɛeɛ a bosome du no awieɛ October baeɛ, ending. amma. Sika no amma, mekɔɔ Yaw hɔ a, Yaw yere no se me me ho keka me nti, a ɔmma no me nna nti na ɛma me meba fie hɔ sɛ mebɛda nka nka bɛɛma no ba no ma me ne no da a nka me memmɛda nka na mesɛ saa na ɔka kyerɛ me ɛna mesɛ nti nka me ne no te hɔ koraa ɛwale a saa sika wei ɔde gye ne kaa o nti memfa nkyɛ no da nti megye me sika nti mekɔ hɔ no ma na gɛl no ne me ko meyɛ ya afei Ɛna yaw no nso sɛ deɛ. Yaw no koraa na ebi wɔ hɔ a menkɔto no. Na ade station hɔ nyɛ wo ne ne nyinaa na ɛwɔ hɔ. Me sese koraa me megyaeɛ bɛyɛ 4 months na menyɛ adwuma. Enti me wɔ fie, na kaa no nso wɔagye afiri ne nsam. Yɛbɛgye. Meka kyerɛɛ no, ɛ, kaa no, ɛnneɛ no deɛ, kaa bi a wɔnyaeɛ, me, me, me ne no kɔdii mate 2 days, ɔbaa no so ɔmpene mma me ne no nyɛ adwuma. Enti case no siiɛ, na mese, hɛ, wo, wo so wompene mma me ne Yaw no nyɛ adwuma? Ɔse, aane. Ɛna mese, ɛnneɛ deɛ Yaw kaa no, wɔmfa nyɛ adwuma nnuru bosome. Wɔse, woyɛ Nyame? Ɛna mese, wopɛ asom no ɛnto nkyea. Sɛ me, me Belkisu Adam, sɛ wo kunu no de kaa no yɛ adwuma duru bosome a, da no me, me din firi me so. Ɛnneɛ bɛɛma no, kaa no yɛgyee. Ɛna ɛnɛ spare na ɔde kɔ ba ahɔ deɛ nyɛ masɛm me me sika na me hia maame no maka maame no Wɔn de kɔtoo obi anim wɔ ayi, Adwiratia. Bra no koraa sɛ me ba no sɛ mobɛfrɛ a momfrɛ no. Sɛ ɔbɛyɛ dɛn? Wɔnhwɛ na wɔnka na. Maame no wode ne nɔmba bae? W'ase no? M'ase no deɛ mennim ne nɔmba na. Na ɛneɛ saa no ɛbɛyɛ dɛn yɛanya no? Ne nɔmba nni me hɔ na ne nua baa no nɔmba wɔ bra no hɔ nti mo ɔno no bɛtumi de ama mo. Me no ɛda no a yɛkɔtenaa asɛm no mu nsɛm a wɔkeka maa nti me bo fui nti ne nɔmba no koraa manfrɛ. Ɛna meyɛɛ sɛ me maame no nti menni hwee nti wɔn deɛ wɔmfa me sika mma me. Medi akyire ara ma wɔn mfa mma ɛma me hɛɛ da sa nsuo. Me saa nsuo guu snap toa mu tɔɔ kosua mienu. Me kɔɛ na me hɛɛ da yɛyɛ kurom bayerɛ a yatoto na me hɛɛ da na mede kɔ bɔɔ no dua sɛ mabɔ no dua nti wɔn mfa me sika mma me. Ah mo kurom bayerɛ a atoto no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no sɛn? Kyerɛ sane tumi so. Yɛ yɛfrɛ bayerɛ kodwɔ. Kodwɔ. Me hɛɛ da de kɔ bɔɔ no dua. Nti kodwɔ a yatoto no wobɛka no sɛn? Ɛyi bayerɛ no. Ah kodwo a yɛatoto no woka sɛm yɛbɛka no sɛn? Ɔsɛ yɛbɛka no sɛn? Kodwo no ara na yɛfrɛ no. Ɛna wohyɛ da de kɔgyina ano. Sɛ mabɔ dua. Wankasa nti kɔmfo ɔfrɛ nipa nipa no sɛ wɔyɛ kɔmfoɔ nti ɔfrɛ no a ɔne me kasa na mekyerɛkyerɛ asɛm no mu na ɔse daabi deɛ ɛkɔ no deɛ Medi bem nti ɔsra me a ɔbɛka na ɔde sika no ama me. Ɛma maame no ne nua ɔbɔe ne nua baa no ne no kasae. Wohu deɛ bɔtol no ayɛ. Wɔn hyɛ date sɛ wɔn de sika no bɛba a date no duru a ɛmma. Wɔn hyɛ date a sɛ date wei na wei koraa meka sɛ wɔyɛ sɛ bosome wei awieɛ ɛna ɔde sika no bɛba. Nipa no koraa 3 months ni wɔmfrɛ no. 3 months ni wɔnfrɛɛ no nso ɔse bosome wei na wieɛ na ɔde sika no bɛba matwe no aa Na ɛna meyɛ sese sɛ. yaw nankasa ɔse dabɛn na ɔbɛtua sika no. Na bra no kaa sɛ ɔso bosome wei awieɛ dabia ɔhyɛ da wahyɛ afiri bosome 9 months no mu bɛsi see mmire enti me meyɛɛ sɛ makɔ bɔ dua na ɔfrɛɛ me sɛ me menkɔ da ne dua no ansa na wahyɛ me date a ɔde bɛtua sika no ɛna meka kyerɛɛ no sɛ menhyɛ no date meba hɔ nom a na ne yere redi matam nti ɔmfa me sika mmrɛ me ɔka kyerɛɛ me sɛ aane Nam sɛ ne yere no atam a odii me no, wɔmpa m'akyɛw a menna no dua no. Ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔmpa m'akyɛw ne mpa me kyɛw kyena. Mɛdane o, menna no o, ɛhɔ deɛ mfa no ho. Ɛna me so yoo, mate. Ɔbaa no. Ɔbaa no. Ɛsɛ bɛrima no wokura mfa ne ho no no o. Ae, wɔse ɛmfa no ho. Wɔnsomaa no, nti yɛɛ a ne ɔɔdi m'atɛm. Ɛna meyɛɛ sɛ menkɔ biom. Saa na ɛteɛ deɛ a, menni ahoɔden biara nti mede bɛdaa mo. Na ɛsɛ moaboa me na moagye me sika ama me. Abrampa, numbers bɛn na yɛfrɛ wɔ saa case wei mu? Auntie Barakusu tena ha. Mbusu bɛtena ase bɛtena ase tam kɔ. Na mo nyi numbers ne ma yɛ. Obi a wɔdi mate, wo a wo kaka. Ɛyɛ mmarima bi di bɔne o. Madam. Wo sika na wopɛ. Yo, momfrɛ no ma yɛn. Wobaa ha no woafrɛ no aka kyerɛ no sɛ ɔde ne ba ha. Na no deɛ wakɔka kyerɛ no saa ayɛ dɛn? Ɛno nti na yɛfrɛ no a ɔmfa no. Na yɛn ankasa koraa yɛfrɛ no a ɔmfa. Na ɛno a na mba no yɛɛ sɛ watɛste no. Wo ba no so watɛste no sɛ deɛn? Ɛno deɛ ma manhu ade koraa a ɔtɛste no so ɔnyɛ. Ah, na womusa no. Seesei deɛ ɔne ne deɛ mpratwe ne deɛ moagyae. Oh, dadadada koraa. Ei, ɛmɛɛmɛ bi bu ma akwaseɛ o. Na wo ne yere no asɛm sei aba a wokora bɛpa kyɛw bi no sɛbi no. Sɛ wokɔbɔ wo ne dua mfa ho nti. Ɔne ne yere no wɔ nkoraa sɛ ɛnsɛ mfa ne ho nsomaa no. Ah, ɔne ne nwoe. Ɔne ne nwoe. Ba papa no deɛ ɔwɔ ne mma. Na ɔso wɔ ba baako. Sompa FM. Na Abraham pa brɛ mu ɛ na ɔmo nfrɛ no. Wamfa ne picture nso amma. Ne pi ɔde n'ayi no ɔde car na ato anim. Nti wo ne ne tena dadaada twe mpena no wo ni ne photo. Na me mmom koraa me touch no na akɔdi ne ho. Ee mpena bɔne deɛ maame wafrɛ dance abɔ ka papa. Wɔba abrɛki nsu. Wɔba abrɛki nsu wafrɛ kwadwantwi ne lumpa abɔ ka papa. Nkwa nketewa ɛkɔ mpena twe. Hwan ho nipa? Ne ho nipa ne hwan? Ɔde waba sɛ fɛ sɛ. Yɛfrɛ ne sɛ. Evans. Hello Evans. Hello. Evans ma hɛ. Hello. Na te sɛ. Bàtɛ yo. Yɛfrɛ ma ɔhene ni mekasa wɔ Sompa TV Kumase. Bàtɛ ɔse. Mese mekasa wɔ Sompa TV so Kumase. Woni Madam Brekisu. Hello. Woni maame a yɛfrɛ no Brekisu no. Mepakyɛw aane. Mepakyɛw wɔne ayi Nana Addo yi wɔn mpratwe mu wɔse sika bi aba abɛdi mu. Mepakyɛw wonim mu kakra a kyerɛ yɛ mu wae wada wo doma. Ah, madamfo no no ɔde bɛto m'anim sɛ ɛyɛ ɛɛ sista no ɔboa no sɛn ɛna sista nso ohia ne sika. Nti no wabɔ no abɔ no abɔ no ara nti bi koraa na me medwedwe sista no akoma because na anka ɔsɛ ɔkɔbɔ ne dua ɛna me si bɔ maame sɛ ɔkɔbɔ ne dua na sɛ ɔwu a ɛno no sista no bɛnya nti medwedwe n'akoma na ɔyɛ dɛn ɔtwa akyire nti no last year no wɔbɛkɔ didi nyame ɛna bɔɔ no frɛ me sɛ me deɛ mɛyɛ ne nkasa ne yɛndidi nyame wie na ɔntua me sika ma no. Ɔse me phones bi ka ho. Nti boy no nso yɛdi Buronya yi bosom mmienu mu deɛ wei a yɛkɔ bosom mmiɛnsa ɔmfrɛ me da. Nti menhu deɛ ɔɔpa akyerɛ. Nti sista no bɔ me amaneɛ na mese me deɛ me baabi a ɔbɛkɔ bi a ɔbɛfrɛ me biara mɛyɛ dɛn. Deɛ menim wɔ ho a ɔde bɛto m'ani no mɛka. Nti na deɛ menim wɔ ho no no. Ɛneɛ bla no ka kyerɛ no deɛ ayɛ no yɛde police foɔ bɛba station hɔ abɛkye no because wontumi nfa ɔbaa kunafoɔ ɛne ne ntwe mpena mu no kwasea sei ɛnye ne sika nka ho yɛfrɛ no sɛ yɛne ne bɛkasa na ɛsɛ wadum ne phone. Ɛɛ saa na ɔyɛ nti me kora deɛ ɔmfrɛ me bio nti ɛyɛ ɛyɛ yɔnkoɔ na otwi kaa mɛforo ne kaa Meyɛɛ kɔɔ no na ɔsee me kasa no a ɔyɛ me kurom ni. Enti ɛbaeɛ na ɔbɔɔ me amane ɛna sista no nso megyee ne nɔma na mene no kasaeɛ sɛ ɔno deɛ ɔnka n'akoma to ne yam na yɛbɛpɛ dɛ ɛɛ yɛbɛpɛ ne siberɛ na watua ne sika no ama no. Ɔse ɔde aba ne fie wuraa ɔmfii no. Ɛna me deɛ meka kyerɛɛ no sɛ deɛ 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 ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara ɔnyɛ, baabi a ɔde bɛkɔ biara ɔfrɛ me a me deɛ ɔde to m'anim no saa na mɛka. Enti ɛnyɛ me me ɛnyɛ me nua paa na mmom ɛyɛ me kurom ni. Ahaa yoo. Ɛte yɛda ase. Dazo. Ɛhe na ɔka ɔka kaa no? Ankaase station edi yɛde frɛ no station ɛhɔ ne sɛn? Yaw Ado awo Ankaase station. Si wo tiri ase wɔ animguaseɛ mu. Si wo tiri ase wɔ animguaseɛ mu na deɛ woyɛ no wobɛwu nkwaseɛ wuo ɛmi yɛde waforo bepɔ no akɔ wo kurom kɔwu. Wokɔfo ɔbaa kunafoɔ a ne mma num na sɛbe maame no nso anyusu ne box na wadaadaa no agye ne sika sɛ wode kɔyɛ wo kaa na wafa sika no 50 million wadie no wɔbɛbɔ wo dua kum. Yawado Awankɛse station driver ni Yawado kɔhwini bɛtua maame ne sika ma no bɛtua maame ne sika ɛma no na wode ɛtoto pɛ kɔ na abɛhyia fa bɛwɔ mu ɔn sɛ mo bibi mo nkyɛ no ma wu kwasiabuo sɛ yaa ɔbɛ kurafo a wawo ma num ɔno nso anwen Wo ne no kɔdaeɛ na wabo dɛ, nkwadaa bo dɛ, maamefoɔ bo dɛ. Wo deɛ yɛkɔfa bi aba no, brɛki so afrɛ danse abɔ ka. Afrɛ lumba ne kwadwantwi ma nsuo atɔ asɛe no. Na abra mpabrɛ mu. Case number one. Akɔsoɛ tiwa. Ɛhe na akɔsoɛ firi baeɛ? Asɔkɔrɛ mampɔn. Hwan na wɔbɔ no konadu? Apostle Tony. Ɔwɔ he ahe ahensan? Anthony Ahenkan. Wo deɛ akyɛ. Apostle Tony ɛhe na ɔwɔ? Ntensere, Sunyani Road. Mekɔ me kurom a hɔ na menam. Ntensere. What? Order in court. Ate a ɛte sɛn? Paatwɛ nyame adom ɛyɛ. Ɔbɛyɛ tiwa adɛn? Adɛn na wayɛ w'anim mmɔbɔmmɔbɔ saa? Nyame bɛyɛ, wate? Hwɛ m'anim, Nyame bɛyɛ, wate? Biribiara ni hɔ a Nyame ntumi nyɛ, wate? Ka w'akoma to yam. Saa adwene no a ɛwɔ wo tirim no, sɛ yɛ psyche wo a, wobɛyɛ okay. Fa hyɛ wo tirim, wonwu, wate? Wonwu da, wonyɛɛ bɔne biara. Wokɔpɛ wo ba ho tɔ ɛna wakɔhyia nkwanhyia. Awurade bɛgye wo, wate? Fa nsa to Bible no so. Na bɔ wo din, Me Akosua Tiwa, maa no so. Me Akosua Tiwa. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi Sɛ so. asɛm a mebɛka Sɛ asɛm a mebɛka yi, ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ turo. Ɛno nti Onyame mmoa me. Ɛno nti Nyame mmoa me. Deɛ nti a mempɛ sɛ mɛkata w'anim no, wobɛbɔ kwaadu. Sɛ mefrɛ papa no seesei a na ɔka sɛ nipa no a ɔrekasa no menhu n'anim nti mennim no a, na ayɛ sɛ wobɛtwa torɔ. Enti nya akokoduro. Deɛ aduro no funu n'ani abie na yɛn nso mmoa a yɛwɔ no yɛntaa w'akyi. Asɛm bɛn na aba? Mepaakyɛw. Yi wo nsa na kasa. Mpaakyɛw ɛne die mu, me wɔ ɛba boy bi. Mmerɛ bi koraa. Wo mma yɛ sɛn? Me mma two boys. Panyin no ɔkɔ 19 years, ketewa ɛkɔ 14 years. Nti mmerɛ bi koraa no na mo wɔ soa me no mede akoraa no baa. Ɛba a mekae. Na wɔwɔ ne papa mo hɔ. Ɛwɔ Kofoɔ-Dua. Na akoraa no nom wii. Eastern region. Mpaakyɛw ae. Waha me saa na ɔnom wii na ɔtu firi kɔ down kɔ Peter Bid ne ɛfrɛ me. Na me papa na mehwɛ no ɔkɔ no ɔka asɛm bi kyerɛɛ me sɛ akoraa wei gyaa n'akyi didie. Ɛyɛ saa bɛdi n'akyi anya yareɛ. Ɔkaa week na me papa wuiɛ. Nti ɛyɛ m'adwene sɛ akwadaa no memfii no biem. Bɛ wɔ hɔ nom nkurɔfoɔ afrɛ wo sister wo ba no yɛbo no yɛyɛ no sɛ mentumi nso nnyae. Ahaa. Me nso so ɛyɛ ɔno ne me nua ne m'adeɛ nyinaa. Nti na ɔsɛ me force pɛ ayi adeɛ ɛwɔ ne tirim. Sɛ wii no ɛnyɛ ɔno ara n'ayi a na ɛbɛkɔ. Nti mehwɛ bɔga bi maame wɔ Atasomaa so ne yɛwɔ n'adamfo fie na bɔga no wie a ɛbɛba ɔno fie wɔ Tech. Nti meyɛeɛ no a na papa bi nso yɛ m'adamfo, me ne no afa adamfo 11 years, ɔyɛ radio presenter bi ɛna me ne no afa ada nti biribiara ɔno na papa no meka kyerɛ no. Nti meyɛ na mefrɛ no sɛ Nana mabɛnya adwuma wɔ Atasomaa so na ɔse ɛneɛ sɛ woabɛnya adwuma deɛ a me koraa mewɔ adamfo ne sikani bi wɔ Atasomaa so nti Ɛɛ, sɛ ka wonim baabi a ɔwɔ deɛ a, ka akɔkyɛ. Am sɛ ɔyɛ bɛn no, Panyini Mandela, ɔse aa, wɔfrɛ no eh, Bright Nana Osei Tutu. Na ɔse ɛneɛ kɔkyea no. Na ne yere wuiɛ koraa na ɔwɔ aburokyire, me na meyɛɛ kuna maa no. Na kɔkyea no ka sɛ, wo nana no ɔyɛ nipa paa, na mese yoo. Nti ɔkaa ne fie ada, Sunday bɛyɛ 3 o'clock na mesiesie me ho na mekɔeɛ. Na mekɔkyea na mebɔ aguo. Na wɔbisa me sɛ woaba ha da, na mese daabi, na wɔde me wuram na mekoto kyeaa no. Na me startee yɛ na obisaa me kwan na mese nana mpakyɛ ne die mu me nana ne ɔkyea me te akyi na ɔse a me mɛ kyea wo na me nana na ɔse oh na me frɛ wo so wo nana oyi nsɛnkwa yi aseresɛm paa ti me kɔɔ fie no na me frɛ eh, nana sɛ eh sɛ mo aka sɛ na ɔse ɔyɛ nipa paa na sɛ papa no so abɛpɛ m'asɛm nana no so di me ho adanse kyɛn sɛ meyɛ good paa mesum nipa a mebrɛ me ho ase na sɛ ɔmo abɛfom adamfo nti edidi mu na meka kyerɛ Me nana ɔkyea me takyi ne na ɛyɛ m'adamfo a me ne no nam no sɛ, Nana ɛneɛ, busa no sɛ wayɛ panyini sei no, mebaa ha yɛfrɛ me ba no Kofoɔdua saa sɛ sɛ kɔ wayɛ panyini sɛ ɔnim eh, spiritual father bi anaa ɔnim asɔfo bi a wayɛ panyini ɔwɔ sika sei Wɔmmoa me. na wɔmmoa me. Ɛna ɔsɛ ɛneɛ mede bɛto n'anim. Nti ɛhɔ ara na ɔkyea me takyi no frɛɛ me sɛ ɔde ato n'anim. Na papa no sɛ ɔwɔ sɔfo bi a yɛfrɛ no Anthony Ahenkan. Na ɔyɛ asɔre wɔ Ntensere bepɔ no so ayi biara, year biara. Nti na ɛyɛ saa Saa year na ebesi si eh, 16 mu meka 20 eh, ayi eh, wei a 20 mhm. ayi ebesi mhm. wei mu yi ɛne yɛkɔɔ ntensere bepɔ no so me koraa me kɔ ntensere hɔ bepɔ bi wɔ hɔ a ɔyɛ asɔre wɔ ntensere bepɔ no so one year bia nti me koraa me kɔ hu na mehwɛ ne saa na ka me koraa ma ba mu hwɛ sɛ na osi yɛ asɔre na sunsum di asɔre deɛ bɛ akwaraa ne ha me nti ne ma adwene nyinaa nkae hwee yɛ nti me de maame ne gya maame na me ne wɔn wɔ fie na me sɛ man deɛ mekɔ aba Ɛmaa maame no koraa dii m'anim yɛkɔɔ Panyin Mandela nso ɔsrɛ me, mehaahae nti na ɔmmoa me na yɛnhunu sɔfo no. Ɛna yɛyɛeɛ ara na mede akwadaa no kɔe. Nti wɔwieeɛ no ne adeade na ɔhwɛɛ Mokɔe, yɛn. too bo ase, na asɛ woretu ammirika dodo. Mokɔduruu bepɔ no so no, Yɛkɔduruu na bepɔ, wɔreyɛ asɔre. mpakyɛw. Ɛna ɛyɛɛ deɛ, too bo. Nti wɔwieeɛ no a asɛ wɔreyɛ asɔre no, ɔhuru dwam, ɔhyɛ nkɔm, ɔkɔba hyɛ n'ataade white kɔba. Ɔwieeɛ no na kyerɛ sɛ ɔkɔtenaa ne bepɔ no so baabi, wayɛ ayi sɛ ɔrelaxe saa nti na ɔrekyɛ. Ɛna me san frɛ ɔkyeam tɛ ɛyi me frɛ papa no panyin Mandela ne sɛ sɔfo na sɛ owie kya no me sɛ ɔsɛ mekɔ ma maame no aduane. Nti mɛkɔ. Me ha mɛkɔ na ɔsɛ odeɛ ɛneɛ bra na me ame ne no bɛkasa am sɛ sɛ ka me hu no so efisɛ maame no mentimi gyegye agya no hɔ ɛne ɛma no nsuo ma no aduane na maama yi mekyina ayaresabea nyinaa koraa ne nkɔ sukuu yɛte ne nyinaa firi n'ayi mu na meyɛɛ ya na mehuu no owie na ɔfaa akonnwa na ɔbɛtena ase. Sɔfo no. Sɔfo no. Nti ɔfaa akonnwa na ɔbɛtena ase na na wɔn yɛ video call na ɔfrɛ panyin Mandela na ɔsɛ yei lady no ɛwɔ aba ɔno ni o. Ɛna Mandela no ka yɛn sɛ, Ee, wonhu sɛ ne ho ɔfɛ paa na sɛ ka ɔnwa wo ɛnyɛ nyɛ sɛ wanya ɔbaa na nsan so wobɛwa na ka me maa wo walee no. Na ɔyɛ sɛ, Ei, na ne ho so ɔfɛ o. Na Mandela no yɛ sɛ, Ei, nka ɔbɛwa na meka me ti sɛ me koraa deɛ mokeka kan akwadaa yi deɛ na ɔbɛyɛ no. Nti ɔwieeɛ no me koraa na ɔyɛ sɛ, Sista yi nsuro na mewɔ ahaban a mɛtete a mede bɛka na wii no nyinaa bɛyɛ dɛ bɛkɔ. Ɛna ɔka yɛ hyɛɛ me nkuran. Na mese yoo. Nti meyɛɛyɛ na ɔkaa saa na ɔmaa akwadaa no ten cedis. Yɛabo no ama n'akyi nyinaa abeabea na meyi ne nyinaa kyerɛ no sɛ akwadaa fine. Yɛtumi de adeɛ bɔ ne tiri mogya nyina enwunu no. Yɛdwa no gu no sɛ korɔmfoɔ ne yɛboro menim deɛ ɛha akwadaa. Nti ɔkaa saa no na ɛhyɛɛ me nkuran mese yoo ne yɛbaa fie. Nti ɛwɔ mu ara Friday na mene akwadaa no kɔ n'asɔre ɔno ɔnya mfaa ne mpaebɔ. Nti ada no na akwadaa no kɔkotoe na ɔse daddy mepɛ sɛ me ne wo nante na ɔse yoo ne mbɛnante deɛ a faa nneɛma hyia me panyin Mandela fie hɔnom da sei. Na me mɛfa wo nkɔ Nkran, ɔno Nkran no ɔsi tenten nsere ano deɛ ɔba ha fie ada nko ara. Afei deɛ yɛtwɛn no ɔde akora no bɛkɔ, ɔde akora no bɛkɔ mfa akora no nkɔ nti ɛkɔbɔ bɛyɛ sɛ anadwo bɛyɛ sɛ 9 to 10 ɛna me yɛ yɛsan frɛɛ no ɔde me ba me ba nti m'adwene sɛ merekɔ fie koraa ɛna yɛsan frɛ no ɛkɔbɔ 9 to 10 ɔbɔɔ da baabi de Brumo Hotel sɛ deɛ wɔ. Ɔmo din ɔbɔ din ɔde hotel no ɔfa ɛwɔ fan. Ɛwɔ race course. Okay. Yɛ hɔnom na ɔda nti ɔyɛ na ɔka mi sɛ neɛ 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 ɛkɔbɔ 9 to 10 memfa akwadaa no nhyia ne hɔ. Ɛwɔ hotel hɔ. Mpaakyan yawada no ɔno bɛyɛ asɔre fie ada na ne driver mfa akwadaa no yɛ deɛ nkɔ Nkran na mesi yi o nti wɔn anam de akwadaa no ahyia no nti yɛtena ase aa tena ase kɔbɔ bɛyɛ sɛ 12 mu hɔ 12 yɛ abɔ apa ho na nsa na ɔde me ba me ba na ɔbaeɛ nti me koraa mete baabi a yɛdidi no na mempɛ sɛ mesɔre nti mpɛ sɛ akwadaa no nko akɔ na ɔde ne kɔ na aka mesɔre kɔ nti ɔyɛ na ɔbisa sɛ ɔmaame wɔ yi frɛ ne bla saa three times na mempɛ sɛ meba ɛna me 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 meyɛ biribi sɛ sɛ obi de wo bɛɛ kɔ no wansɔre amena ehu ebi a aha ɛnyɛ na mesɔre yɛ na mekɔɔyɛ nti mekɔɛ na ɔyɛ sɛ aha driver no de ne kɔ no de ɔbɛyɛ asɔre fie ada na akwadaa no tena aka na ɔmo kɔ nti meyɛ sɛ mesi kɔ aso ne yɛ wɔ atasoma so hɔnom nzongo nti meyɛ sɛ mesi kɔ aso akɔ na ɔsi daabi adeɛ asa nti bra me yɛnkɔ me hotel na adeɛ kye a na wɔyɛ dɛ wokɔ na mesi daabi. Saa tam na wo ba no wɔ yi. Na driver no de akwadaa no kɔ ɛyɛ yawa dɔn de ɔbɛyɛ asɔre fie nti ɔno ɔda atwɛn nti bra me yɛnkɔ tena me hotel hɔnom na ne mu tete a na akwadaa mi si daabi mɛ mefa kaa ha wɔ ɛɛ run gyi round about hɔ no a mɛkɔ medu santa mi so meto nwom nti mede nwom to a bɛyɛ nkakrakra mede kɔ boys no mi nam baabi ehu a meyɛ saa boys no kura tumi hwɛ mi di nti mɛto nwom akɔ ɔsi daabi bɛsene mi bɛ ɔde akwadaa no kɔ nti na mi ntumi na mi di n'akyi ka metena reception room ɔsi daabi na mi ne ne kɔɔyɛ nti ewura adan mu ɔno na akonnwa nam du mi fo na mi tena sisɛm de mi tii to akonnwa nso na ma da hɔ nom ama nso ɔworɔworɔ no ho na mi si eyi sɔfo panyin a ma bɛtena ɔworɔworɔ mi ka na omi tiri mu saa ɛdeɛ na ɛkɔ so yi deɛ na ɔbɛyɛ hɔ a na am dɛm yɛ nti ne ba house no hyɛ hotel nim sei ɛna ɔworɔ ne nika na ɛka singlet sleeveless na owura adwae no hɔnom na ɔsan apue baayɛ owura no asan apue aba afɔ ɔbɛn no abɛtena akonnwa kɛseɛ bi sɛ ɔsɛ bra menhwɛ adeɛ ah na mesi papa yi memmra no nhwɛ adeɛ deɛ nti hɔnom a mesɔreɛ na mekɔ gyina n'anim ɔsɛ ma menhwɛ adeɛ na mehyɛ jogging trouser ɛne top bi sɛ ɛde ne ti gu so saa ɛhɔ a na ɔrezi me top no so obi a me ne onye fi me mpɛ sɛ ɔbɛtakye ayi meba ketewa papa me ne gye ɛkɔ 2 years nti mete baabi din obi a ntumi mmoa me na mekɔnya adwuma na mete baabi a woyɛ me ha mehwɛ me ba no yɛtua me ka me de bi yɛ yi afei no ɔrezi me top nwia sɛ ɔne me da wɔ ne mpa no so nti ɔde ne bɛrima no da kakra bi a na ɔde nsa wurawura ase a na wawura adwaeɛ hɔ ne nsa sɛn na ɔde wura wase asɛ asɛ yɛgye wawo obi de ne nsa wurawura wase sei na na wawura adwaeɛ hɔ ɔyɛ saa na wawura adwaeɛ nti wana deɛ ɔyɛ no me ho ntɔ asɛ ɔrezi ma me me yam ɛnam kan sɛ na ɛkɔbɔ bɛɛ ɔde ne nsa wura wase aba wo yam ayɛ ne wawura adwaeɛ hɔ minim ade kodo ɔde kɔɛ no wasan aba wɔde wura no wawura adwaeɛ no wasan to a meyɛ maa adwene sɛ mesɔle akɔ na ɛkɔbɔ bɛɛ fo ɛwɔ ano wabusa ma wopɛ me mɛmfi na ɔse sɔle kɔɛ na nkɔmɔ nyɛ dɛ ne yɛbɛsan akasa nti hɔ a na mesɔreɛ na mekɔɔ fie nti ɛdi bɛɛ sɛ Saturday no na mfrɛ mu sɛ daddy mpakyɛ o makɔduru asomdwe ɔse o ba no yɛabɛduru paa ne n'ani gye agye no n'ani agye paa na sɛ na osi hwan mi deɛ me soso koraa so me intention menyɛ sɛ ntina no kɔ menyɛ maama sɛ me no bɛda na afɔ so yɛ anaasɛ me ba ne ntimi me saa deɛ no koraa. Na ɔsɛ wo hwan no na kyerɛ sɛ wobu hyia anana. Meyɛ me nwanwa menyɛ ne hwee so koraa. Yo kasɛ because obi ka sɛ ɔnwan deɛ sɛ wakɔbu ahyia no. Me so menyɛ ne hwee. Wakɔ wura si ne so akɔdi ne gyatadi. Aha menyɛ ne hwee. Nti ɔkaa saa na na meyɛ m'adwene nti ankyɛ ne yɛ move baa baabi a papa ne fie ɔbɔga ne fie afei ɛbaa yɛ kakra no wafrɛ me wɔ yi kakra no afrɛ me wɔ yi ah si wa na mfrɛ maame nua bi ka yɛn sɛ sɔfo no fra kakra no afrɛ wɔ ɛbɛn me mpɛ sɛ me ne ne bɛɛ dɛ akora na ɛwɔ ne hɔ me sɛnde akora ne sika 3.7 ɔmo kɔ nhyia mu a 1 point ayi na akora no de bi ayi ne ti mi anam hwɛ mba bɛɛ ɔsan yɛ wɔ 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 na nea nate ɔte ne hɔ no ɔte ne hɔ ɔyɛ dɛn ha sɛ na osi bra maame nua no kaa sɛ akora no wɔ ne hɔ nti maame nyɛ dɛ me nkasa nti am si dewi a ɔyɛ wɔ wɔ no me mpɛ saa nneɛma no ɔbɛsan no me mpɛ saa adeɛ no bi na maame se ɔmo asɔfodie no deɛ ɔmo pɛ mmaa pa nti menhwɛ me ho yie na me se saa ɛne mo ɔmfrɛfrɛ m bi na mempɛ saa. Yɛ me maame deɛ ɛm sɛ me maame ne me papa deɛ wɔn afiri mu. Nti me maame nua no deɛ ɛm sɛ wɔn nim wɔ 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 yɛ woyɛ tɛpɛ nyina susu ɔno nso firi akwasi ase. Nti me maame nua bi koraa kɔ saa kele bi ne bi na ɔayɛ ne Emmanuel Salvation Church. Yɛ nti wɔn nim wɔn. Nti yɛ na mekaa sɛ menkɔ no hɔ biem. Nti ɔfrɛ me saa ɔfrɛ me saa nti ankyɛ na bɔga a mehwɛ wɔ maame no kɔɔyɛ. Nti ɔkɔɛ bɛyɛ 2 months no, ɔfrɛ me a memma no adwene a ɔde beat nka menkɔ no hɔ bio. Obiara sɛ my mistake bɛɛ menim adekodeɛ. Ɔyɛɛ no ɔse bra na yɛni akwaraa no ho nkɔmmɔ. Nti ada no ɔyɛɛyɛ na akwaraa no aso ɔnam kan sɛ daddy esei no me akora papa no so ɔmpɛ no. Akwaraa yi madwene ne ho saa sɛ sika bebrebe m'adwuma a meyɛ nyina nti sɛ ka abɛnya eh, soja me so matena nkran ne ɔlabadi cantonment bi a soldiers wɔ ne saa no deɛ a na ka wɔn ntea no ayɛ ayi mu deɛ na ɛnyɛ yie a na ka ɛna woyɛ sɛ neɛ memmra na ɛni akwaraa no nkɔmmɔ sɛ wafrɛ me sɛ menim afei plan a ɔde faa so ɔfrɛ me so menim sɛ akwaraa no nkɔmmɔ mekɔ ma me me picture wɔ ɛha meyɛ nipa mente sesei wayɛ me basaa me ho nyinaa kama Me kama. picture da eh, picture dada no wɔ yi. Eh, mo mɛgye Kevin mo fa Ɛna nto ɛda so so mɛ. no. Ɔho meyɛ Sompa nice. FM. Oh. Ei, ei, ei. Ei, Awurade bɛba o. Awurade bɛba o. Awurade bɛba o. Ei, ɛdeɛ na ɛkɔ so yi. Allegedly sɛ deɛ maame yi kan yɛ nokorɛ a. Me ne obi a wɔ me ana mehwɛ me ma ne mmienu. Ne maame awu agya no. Ne no. papa da ma som saa na mede anyini. Awurade. Afa me bɛyɛ yɛ no abɛyɛ me sei. Bɔga ne sɛ tiri hwɛ ɔmaame ɔno nso bɛboa me na wayɛ me sei. Me ba bɔ ne Tie sɛ kɔ adwuma no 14 wagyae. years. Me honam yɛ me mmerɛ nti ɔfrɛ me na mesan kɔɔeɛ no ɛna mete hɔ nti meduru hɔ no ɔte akonnwa kɛseɛ bi mu ɛna flute gugu ne nkyɛeɛ so yɛatena akura ase dɛ mehu yɛ n'anuane asɛ moti anuane kwadu nneɛma nneɛma gu ne nkyɛn nti me yam hyee me nti ɛhɔnom ara na me me metena ase na mekyea no na gay bi so ne ne kasa sɛ meyare na waka sɛ menya sika a mɛma bi de akɔ hospital na gay ne si yoo nti mete hɔ na wɔn di nkɔmɔ no wie afei mehu sɛ ɔhwɛ me soro ne me fɔ ɔde n'ani to hwɛ me saa na mehwɛ na memiamia me phone so ɛhɔ ɔse na adɛn na wɔn wale yɛ na mese a ma wotu menya nya bɛrima biara na me ne obi kora te mba ketewa mba kɔ ɔnhwɛ me yie nti ma bɛyɛ adwuma a mɛgya no hɔ kɔ 2 years ɛhɔ nom ɔse mmarima atwa wo ho ahyia bebree na adɛn na wɔn wale bi na me so wɔn wɔ yi ɔse wotoɔ mmarima na atwa ho ahyia bebree na me se mehu mmarima biara ɛhɔ nom ɔse ɛne ɛneɛ hwɛ ɔho yie pa na mehu hɔ no mahu sɛ ɔyɛ gu ne adwuma de yɛmpɛ fi yɛmpɛ fi na mesɛ ansɛm bɛ na papa yi keka aka kyerɛ me nti ɔyɛ na na nkɔfoɔ yɛ adwuma wɔ ɛbɔɔs no fie nti ɛma adwene sɛ mesɔre akɔ hɔ nom ano asɔ mu sɔre bla menhwɛ dressing a mede kɔɔyɛ na mede ato so no mehyɛ bandi white me me ti ne ma ayi nyinaa me anam yɛ makeup nyinaa wɔ nneɛma me anam yɛ so me nsuae Ti wei na wode wo dress na wode dress kɔ. yɛ me anam asɔ Oh. me ti ayɛ me ho kama ebi koraa kyee sɛ wɔ so bebrebe na mekɔɔyɛ nti mekɔɛ hɔ a na wasɔ me mu sei na wasɔ m'ayi na ɔraise na wasa adoma ato mpa mu ansa ɔne me da baawia ne de ɔde ne bɛrima no da kakra ɔde ne nsa no hyehyɛ w'asesa no wawura adwae hɔ ɔde hyɛ w'asesa no wawura adwae hɔ a na deɛ ɛtɔ so three times no ɔfɛ asɛ wayi biribi da wɔn nsa so sei na ɔde kɔ a na ɔde wura adwae hɔ ɛhɔ a na mehyɛ m'ataale nyinaa nti ɔbɛn no mahyɛ m'ata na ɔsɛ yɛ adeɛ wokɔ bɛ ɔkyɛɛkyɛɛ nti ka mekɔhwɛ adekodeɛ a wɔyɛ no wɔ adwaeɛ hɔ na biribi ka kyerɛ me sɛ sɛ mekɔ a obetumi atɛne ama ebi a biribi na ɔyɛ a obetumi adane me mu ma sɛ na megyaeɛ nti wɔkyɛɛ yaa wɔma da sɛ yɛkasa nyinaa no wɔmae last one wɔyɛ no biribi sei na ɔde kɔɔ ɔde nsa wurawura sɛ ɔde kɔɔyɛ afei metwɛn na ano wɔma da nti ɔbɛn ma hyɛ m'ataa na ɔsɛ ee wokɔ wokɔ ɛne agye agye 50 cedis na kɔtɔ aduro na mmaa deɛ mu huhunu ameka sɛ wonyim 50 cedis 50 cedis ebom gye na kɔtɔ aduro na mmaa deɛ mu huhu ameka sɛ wonyim mama efiri hɔnom na ebeduru fie no adeɛ kyeeɛ no mase ti nsuo te sɛ sɛbi ayuo koko a api no mase ayɛ pakyɛ ti nsuo medwi mase saa na mese awurade deɛ no makɔfa abɛ fie mi koraa akwadaa yi ho asɛm bɛ deɛ kɔmfie deɛ ade no mayɛ yi afei medwi mase saa mekɔtotɔ nnuro kɔ bɛyɛ sɛ 3 million ansa na mase deɛ ne kɔ hɔnom ama mi ma starte noa mawu anya ne ma yɛ basa abɔ kaa mpo mepɛ nyinaa fei menoa yɛ basaa na mefrɛ no sɛ a mebaayɛ mepaakye wo masetea Abigye mo mfrɛ no ma yɛ. mebaayɛ masetea na ɛte nsuo na adɛn na meyɛ si ɔsɛn a ɔba no koraa mede ne sii kam bɛyɛ sɛ 4 days ni ɛma ani si dwane nti blankran bɛhwehwɛ ɔba nam sɛ a enti deɛ adwene na wosɛe me na afrɛ sɛ ɔsɛn akora na ɛdɛn akora apam no deɛ ɔsan afrɛ me ɛno koraa na ahye me no akwaraa no nti na awie ama adwene frɛ no apam akwaraa no nti na wosɛe me Te nti sɛ akora no wɔ yi. Akwadaa no nenam Nkran hɔ a na wafrɛ me, wapam no koraa de no asi kaa mu. Me a mede akwadaa brɛ wo sɛ ɔfrɛ me sɛ. Nti akwadaa no afei deɛ Nkran na ɔnenam? Ɔnenam, sɛ ɛhɔ ara na mede no maa no nti sɛ wapam akwadaa no koraa na ɔfrɛɛ me yɛɛ me saa no. Wotee papa no nka na ne n'ahenni? Ayi, sɔfo no. Ah, Me, mepaakyɛw, hmm, mede asɛm no kɔɔ baabi, ɛme yɛfrɛ no, ɔde ɔba wɔ ɔba, wamma. Na nipa koro a ɔdi m'anim de me rekyini asɔfofoɔ a mebɔ ka, dropping, ɔnim ne nyinaa no, ɔyɛ radio presenter na wakɔtena fie kɔ retire. Enti wɔn kaa sɛ memfa asɛm no mmra fie. Afei mede asɛm no kɔɔ fie na pa, papa no frɛɛ me sɛ wɔde me rehyɛ ne nsa. Na me kaa ma, Wɔnhwɛ wo. na me nkaa mabɔ no mprempren nyinaa so, meyɛ obi adwuma, mesan hwɛ akwadaa, wɔntua m'adeɛ ma me. Afei eduru hɔ na papa no te first seat, ɔkyeaa papa no a, afei ɛno ara no wɔse aane fa no kɔ kɔɔto. Kɔɔto koraa ntumi nyere no sɛ wɔntua ka no. Yareɛ no nso so ɔse sɛ ɛnyɛ wɔn a na mabusa wei no a wɔn se ɛyɛ wɔn a na wɔnnye no nti mensan nkɔbusa. Sɛ second one yɛka sɛ ɛyɛ ɔno a deɛ ɔbɛgye atum na ka yɛabɔ biara no watua asan ahwɛ me. Na makɔbusa first one wei deɛ ɔnnye ntum ntua ka nti mensan mɛbusa second one. Sɛ Asɛm enti nie. wɔn nyinaa kɔtaa n'akyi sɛ wɔn mpene ma no ntua ka no. Na ɛme na mesee no pɛ na ɛmfa he nkosi am sɛ mokaa Wo na mase akɔse papa ah no me pɛ. na mase no pɛ na ɔne madam sɛ mokaa mase papa wei pɛ ɛne na papa no wakyaa mo me menhu adekodeɛ menhu ade sɛ ade agyina na mo se eh, yɛnkɔ mede me ba no efrɛ brɛ ne first foforɔ mo se yɛnkɔyɛ council wɔ dɛm deɛ ndeɛ menhu adekodeɛ a moyɛ na ɔde ne nsa erezi me twɛ so menhu adekodeɛ a wɔde awura mu sɛ mo se mase no pɛ deɛ a papa no neɛ wɔde me yɛ menhu adekodeɛ a wayɛ me a mo se mase no pɛ. Seesei papa no ɔwɔ he? Ɔno Accra hɔ na. Sɔfo no. Ɔn. Wɔ Seesei wɔ yɛpɛ no wɔ yɛbɛhu no wɔ he? Wopɛ no nte nserɛ na fiada ɔyɛ asɔre. Friday bi ɛhɔ na Friday ɔba. bi ɛhɔ na ɔba. Ɛna wɔwɔ saa ɛse Chantan Aboterɛ junction hɔ nom Azan nti Friday bi ɔyɛ asɔre wɔ Nte Nsere hɔ. A ɛyi ɛ Tuesday ɔbɛto ɔse badin bɔ da kwadwom asɔre bi de sii sii ɛdeɛ bɛn deɛ ɔto badin bi wɔ hɔ so ɔno ara ne boo sɛ hwan boo. Ɛna sɛɛ saa adwuma ɔdi a nti me na menim adekodeɛ a me deɛ watumi ayɛ me sei mummy mabɔ Kevin fa kaa. picture no gu so na yɛnhwɛ. Mabɔ kaa me ho ntumi ntɔ me. Ebi wɔ so bebree. Memaa no bebree. Ao! Sompa FM. Ao! Memaa no bebree. Sɛ yɛasoma no na wabɛsɛe me saa, sɛ adwuma a meyɛ nyinaa mayɛ me mmerɛmmerɛ. Nti wɔn se Nti magye woagyae sɛ. efie adwuma no? Mpakyɛ ese mehwɛ maame nti me ba no ankɔ sukuu, akwadaa no ese ɔnkɔ sukuu nkɔ sukuu, mekyini, yɛtua me ka na mede ne nyinaa ɛkɔ saa nti Na akwadaa no. woahyɛ da akɔ hospital akɔyɛ Ma proper check up? yɛayɛ ne nyinaa nnuro wɔ so, mekɔ Mmana, doctor deɛ ohu a malaria, menyale malaria from saa 9 months kɔpem sɛ yɛdi buronya. Mayɛ a bɛ ɔkɔ asɔre a honhom mu HIV na watɔ de ama me. Wɔn se honhom mu HIV. Yeah, sɛ me nfa, me busaa no, yɛ busaa no sɛ, me maa saa papa no busaa no sɛ, adɛn ɛdeɛn na mayɛ no, ɔse me ba no baa hɔ, ɔbɛwiaa ne nneɛma, ɔgye me sika a me, me ntumi ntua. Ɔse wo ba no bɛwiaa no dɛn, n'abrɔmpa? Na me ba no bɛwiaa ne nneɛma. Ɛwɔ Nkran hɔ? Ɛwɔ Nkran, nti ɔgye me sika a mennya sika mfa ntua. Nti ɛno nti na wɔde yadeɛ no ama? Ah, nti, ah, nti mabɔ kaa, me, me ho ntumi ntɔ. Na Aduro bi na ɛma HIV no physical no wayɛ test? Doctor nhu hwee. Wɔse wo wonni bi? Nhu hwee ni me so. Yɛn ara nso yɛbɛsan akɔyɛ wo bi. Wate? Ayi momfrɛ ɔsɔfo no ma yɛnyɛ. IBJ. Ɔfrɛ no ɔmfa agye sɛ n'akoraa bi na ɔkaa sɛ ɔmbɛhyia Agabus bi no ɔno na afrɛ no ebi ɔbɛfa. Ɔsɔfo Agabus. Yɛ sɔfo ne nkoraa no bi. Ayɛ dɛ yi. Oh, yɛmfrɛ Agabus no ɛ. Oh. Maame Tiwa tena ase na ɔsɔfo ayi Grofan mmra nsa. Wo deɛ tena ase. Ne yɛmfrɛ Agabus no. Tiwa, bɛyi Agabus nɔmba no ma wɔn no mfrɛ. Dɔkta yɛnkɔ mmra me deɛ mese. Papa ma babaawa no ntena ase na yɛnwi asɛm die. Agabus no. Abusuafoɔ, yɛ papa yi namba a wɔde aba no, wofra a nkɔ koraa. Na yɛafrɛ no sɔfo ketewa bi a ɛsɛ yɛfrɛ no Agabus. Eti ɔso ɔba ha. Ɔkyena ɔmlɛ, cause asɛm wɔ enya asɛm a yɛdi ho agorɔ. Yɛn no yɛtete ho because yɛnfrɛ papa no a yɛnya no. Adwoada yɛante hwee deɛ a yɛbɛbie mu. Ama obi awu because course a ɛreba yɛ so. Course a ɛreba yɛ so. Yɛsɛ mmaayewa bebree woyɛ a ɔso ɔbɛku eti wɔn suro. Sɛ te saa deɛ allegedly ɛyɛ sɛ yɛka ho asɛm. Maame saa asɛm nyinaa esi dabɛn? Last year 20 eh, eh, 5 2025. Pacho ne 8 months ne yɛdi buro nye bɛsiesie menye obiara nka ma me. Last year eh, eh, ne yɛdi buro nye. Wonkae bosome korɔ no last year no mu no. Bosome koro a mokɔ moyɛɛ saa no. Kevin, pictures no foforɔ aba afa gu so meɛhwɛ sɛdeɛ sister yi atumi asɔ de asɛe afiri ne ne dua so. Ei! Kevin, hey Kevin, fa pictures no kɔma no no wamfa nkɔma no. Kevin ɔso ɔde ama wo. Picture foforɔ no afa kɔma no audio bɛn abigye audio bɛn na ase yɛ mɔ. Ɔne hwan? Papa no. Ah, momfa ntom ma yɛn. Kevin fa tom ma yɛn. Audio no. Pictures no bebree wɔ so. Afternoon, te sɛ. Me ho yɛ. Maso ɛ. Nyame adom. Hwan na ɛkasa yi? Ɛnna ɛnna mefrɛ sɛ ɛnsɛ wamfa na mefrɛ wo sɔfo baako no. Ah, ah, hey, maame ni, ah, ho yɛ. Sompa FM. No, fine. Ɛdeɛ na ɛkɔ. Wɔsɛ. Mese me ho ntɔɔ me metie nea ɔbɛka no na mefrɛ wo sɔfo agabu sika kyerɛ no na me ho nya ntɔɔ me mebaa hɔ sɛ wogye me nɔmba no sɛ ɔbɛfrɛ momfrɛ me bio ha me me ho ntɔɔ me nti mentumi nsan maa back nti metie. Nti sɛ wowɔ he? Mpakyɛ mewɔ he deɛ sɛ mewɔ fie o. Sese he fa na wɔ? This call will be recorded. Sese wowɔ he? Mpakyɛ mewɔ fie. Ah okay. Na wawi si sika na awie. Wode akɔ hospital anaa wode ayɛ dɛn? Mpakyɛ sika bɛn? Ah, Nana Mandela sika na yɛde maa no no. Ah, menkɔgyee Nana Mandela sika bia. Saa sika nyɛ sika ah, a ɛbɛso me a mede yɛ biribi. Menyii sika bia wɔ ne hɔ. Ah, okay, okay, okay. Okay. Sɛ sɛ dɛ wonkɔ wonkɔ hospital bi ma wo. Hospital mɛkɔ a menya nkɔ me ho ntɔɔ me hospital mekɔ mu hu ade korɔ. Nti gye sɛ nurse na mboa me menkɔ private mɛkɔ special hospital. Ɛhɔ nom mekɔ a sika no wɔ soro a mede rekɔ, merekɔ no wɔ ayi hɔ baabi, Asokwa side hɔ. Na sɛ na ɔsɛ nyɛ hospital yareɛ, afei no bɛ sɛ ɔtry hospital hwɛ ho. Ɛnyɛ hospital. Ɔsesa doctor na ɔhwɛ, sɛ na ɔsɛ yɛ spiritual. Ɛnyɛ hospital yadeɛ, ɛnyɛ hospital yadeɛ na ɛyɛ me. Okay, okay. Ɛnɛ ne sɛ na ɔkɔ hospital koraa ɛnya good, wonya results bi anamboa. Mebɛn mɛsan akɔ hospital akɔhwɛ, bɛn nyɛ hospital yadeɛ. Okay, kɔ kɔ gye sika no na san kɔ hospital no hwɛ why. Baabi sika no nso me me sika koraa me sɛ ne sɛ sika me fa nyɛ hwee ɔnso me baabi. Okay. Nso me. Nyame yɛ adom akyira mɛsa afrɛ wo. Maame Tiwa, wo ne sɔfo yi nkɔmmɔ ni. Yadeɛ startee sɛ ɛba wahyɛ da ama wo sika de akɔ hospital. Mekaeɛ na wɔn maa me ɛyi papa no a ɛnam no so na mede huu no no Mandela no ka kyerɛ me sɛ sɔfo no ama no 10 million ɔpɛ sɛ me ho tɔ me nti ɔde 500 aka nti wɔn maa me 15 million no ano no. Nti saa papa no ɔyɛ Mandela no ɛnam so akɔhu papa no. Wɔ ɔ ɔno na yɛkɔɔ fie a ɔne ne yere ka tutu ɔmo ammɔ me ne me danseni na ɔno mikyi n'asɔfofoɔ no masɛ sika mefa Adɛn na ɔmo drɔke bɔ wo tutu? ɔmo bɔ me tutuo sɛ me na mase ne pɛ na makɔgye m'ani so ɛna Oh! ɛma a wafa ɔmo soso wakyerɛ me sɔfo ne fa mmaa paa nyɛ me type ne wɔ ɔmo nti So no ɛpa agya Mandela no ɔwɔ ha? Ne nɔmba na wɔ ha. Waha fa ma me. Na Ɔkɔ Mandela. aburokyire anaa ɔkɔ? Ɔkɔ ba ɔyɛ sikani nti wɔse. Seesei ɔkɔ. Mepakyɛw wagyae te fie. Wɔse ɛyɛ ɛɛ. Ɔse dɛ abigye. Enti deɛ yi. Sompa FM. Wɔn di me rough saa asɛ mi ɛnfɔ wɔn wɔn sere asɛ wɔn de ma yɛ mi nim adeko ka mi hu adeko de wɔn de me yɛ wɔn sere me ka nhia wɔn besi nnɛ Mandela na ɛnam no so ahu sɔfo yi ne sɛ wo ɛɛ wo na wokɔ se sɔfo yi pɛ. Nti sɔfo no yɛ ne spiritual father ne mmerɛ bi no eh, ne yere sesaa ne nneɛma sɛ wɔrekɔ ɛna eh, sɔfo no bɛhyɛɛ no nkɔm sɛ wo yere rekɔ nti huhu apake nneɛma am sɛ nana na wei yɛ nkɔmhyɛ nti ɛno nti wɔnku me mi nipa mu no nkɔmhyɛ wei nti no wogyina n'akyi ɛneɛ wɔn Wonyini sɛ maame tiwa yareɛ na woyale Oh mummy. Ɔne wada alright deɛ but wanya infections bi a wo nie wo picture bi nso ni. Ah mummy me ntwewa me me nyale me nyɛ nipa a me nyale me nyɛ akora adɛ sɛ ka me yare a me kɔ hospital ade na ɔde me nyale nyɛ sei na ɔsɛ Na wɔyɛ wo dɛn ɛna deɛ ɛyɛ Ɛna no ɔde awurade. nsa wurawura ase a na ɔde awura adwaeɛ bɛɛ me kɔ baabi a Na mummy ɛno na wɔde ɛyɛ ɛyi kɔyɛ na ɔde deɛn? ahaa ɛno ɛyi na ɔde me yɛ. Mami, Ɔde wo yɛ deɛn? Menyare, ɔde me yɛ biribi, me me ho nsuo ne me. Bɛsɛ me menses bɛsiesie mmerɛ a Ɛgya ɛmɛ bi. Mandela ne nɔmba no. Ɛbɛsiesie me menses mmaa bi ma menya mogya mfa nyɛ hwee. Wonya wonya Mayi mma bi. Wo menses ma. Ɛma mentumi nna, mentumi nnidi, me metumi fɔn a wewewe, nya menyale. Menyale, wokɔ hospital menyale, hwee ni me menyale. Mensa champɔ brɛ no ɛ. Mandela no. Agabus no. Wanya no. Menyale. Apeke ma yɛnhwɛ. Asɛm ni. Menyale. Hello. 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 Hello, maame. Papa Agabus, Awurade asomdwe nka wo. Maame, nka wo so. Na ho te sɛ yi. Nyankopɔn adom me ho yɛ bebree. Ɛɛ asɛm a ababaawa yi boro so yi ara yɛ nyinaa ma yɛse afem koraa. Na yɛhunu nea ɔreka nokorɛ no akyerɛ yɛn. Ababaawa yi yɛfrɛ no Akosua Tiwa, woni no? Akosua Tiwa. Ae, ɔbɔ wo papa konadu bi sɛ wo papa ne no akɔdeda ma yale apue mu ma nsɛm deɛ bebree. Ɛyɛ wo papa apostle. Mepatwɔ me papa apostle mu deɛ he, Madaroma. Bodin no, wo sɛ frɛ sɛ? Apostle Anthony Ahenka onim Ɔse ɔno Agabus ɔka sɛ ɔka sɛ ɔbɛhyia me koraa yɛ fra sɛ onim me paa Ɔse Agabus mede me ba sister nana yi paa sɛ na onim me wonim ne ɔnte paa n'anim wo nyela kaa sɛ mobɛhyia no na woanhyia no onim me ɔse paa wonim ne Agabus paa nim nti ma ɔnyɛ ne ho sɛ deɛ onim afrɛ ne sɛ Friday wei week mɛba onim Oh, okay, Nyabotrɛ ma sister me me nyabotrɛ meda nanso ase, asɛ meda wano ase. ɔden Ɛhɛ. nyabotrɛ Okay. Wei Agabus deɛ wadaroma maame maame a. Woni no Ah, mate ne kasa wɔ akyire hɔnom. Me menim kasa no paa. Yoo, nti mesrɛ wo ara, ka mepɛ sɛ asɛm no yɛde twere hɔ na ɛfiti nnɛ Wadaroma, kɔpem. wada, oh, mepatwɔ o, seesei no, seesei no, ɔn sɛ, frɛ no a wɔfrɛ me na mepɛ sɛ mehu botae, medi kan ne ɔba no kasaeɛ. Me deɛ Because me menim menim sɛ botae program a no yɛ. ɛyi, sɛ obi de case aba, ɔho, nti nka mobɛtumi afrɛ a, sɛ sɛ nka modi kan frɛ ansa na case no mobɛ Bra, publish ama bra publish. e, ma ɛyi, Ɛhɛ. papa Agabusu e, nyabotrɛ na Amen. tie, na yɛnim deɛ yɛyɛ Metie o. wae. Yɛfrɛ papa Okay. no ne line nyinaa nkɔ, ɛna me koraa yɛ, Ɛ, mese. ɔyɛ, ɔyɛ, ba, mebadwo so onim sɛ ɛnɛ yɛ Ash Wednesday, ɛnɛ ne yɛ start Lent, ɛnɛ yɛ start Lent. Ɛɛ, yɛ nyinaa yɛ, Ɛnɛ yɛyɛ yɛ start Lent. Lent. Na yɛyɛ Lent a Ɛnɛ yɛ yɛdum yɛ start fon. Lent. Agabus, yɛyɛ lent a yɛdundum Maame. yɛ fon. Oh, mepatwɔ na ɔho fasting sɛ obi adwuma mu sɛm deɛ wontumi obi ntumi nkyerɛ mu saa. Bra, Sɛ ɔn sɛ woka sɛ Agabus wonim ei, deɛ woyɛ no. Ga Agabus Maame. tie, ɔsɔfo Agabus Aha. ei, asɛ Metie o. wo eh, yɛde ne die ne obuo na yɛde ama wo. Ba wo no pɛ sɛ Aha. wobɛturo shade a, yɛ asɛm no a Ah, yɛka no. ɛne die, no, mepatwɔ o, na wofrɛ me, wofrɛ me, wofrɛ me. Ɛne die ne obuo bɛn na me so memfa maa wo a? Wɔbaa yɛn Mepatwɔ na woka asɛm sɛ. no a wɔka no, yɛnkaa sɛ n'asɛm no wɔka no yɛ nokorɛ. Yɛnkaa sɛ deɛ wɔka no yɛ nokorɛ. Ɛno nti ɔbaa ɛkorɔ sɛ menkata n'anim. Na mese no, menkata w'anim. Wobɛbɔ obi kwaadu. Menkata w'anim na nipa no ka sɛ nipa a ɔte hɔ no ɔnim no a, asɛm bɛn na wobɛka? Ɛna waboro nsɛm so a na mese me deɛ asɛm no menye nni. Ɛna wɔse wɔbɔ wo din wɔ mu sɛ wo koraa wo ne ne kasae sɛ mobɛhyia no. Me ne no akasa, deɛ ɔreka no, ɛnyɛ ntorɔ, me ne no akasa, ɛnyɛ ntorɔ. Eti yɛfrɛ wo a ɔsɔfo Maame no, maame, maame no ankasa no, metumi hu sɛ n'adwene mu ha no. Yoo. O problem. Nti wo deɛ, maame, maame ntie wo nkɔmɔ no na yɛnhu. Bɔ a ɔbɔ wo din wɔ mu no nti na meyɛ maame frɛ wo sɛ wo deɛ nkeɛ mfrɛ wo nyɛ hwee. Because nyɛ ɔno wakɔyɛ ne bɔne. Wɔse asɛm no wonni mu bi na akora wo frɛ no sɛ wobɛhyia no, manhyia no. Na mepɛ sɛ mebusa sɛ ɛyɛ nokorɛ a. Ɛyɛ nokorɛ, me ne no akasa. Mekaa sɛ mɛhyia no na me ne no adi nkɔmmɔ. Mepakyɛw ane, ɛyɛ nokorɛ. Ɛneɛ mate, seesei yɛ deɛ yɛde yɛ wo papa wadaworoma yɛnya no, eti fa to n'anim ayɛ sɛ ababaawa adi asɛm bi abɛdaa yɛn, eti ka ɔma yɛnte ne nka. Yɛnka sɛ Mepakyɛw deɛ. maame wowɔ Kumasi anaa? Ah, mewɔ Kumasi. Ok, meda ase. Nti mɛsan Ah, mafrɛ akyire, why? wɔsɔfo Agabus yi a menim no yɛ anaa? Nti yɛbɛkasa why? Yo, Nyame mate. nhyira wo paa maame, Yo. Nyame nyɛ wo kɛse. Hmm. Mesa Champon brɛ mu. Sɔfo maame da.